Mema obi biara kɔ aba de ba Emergency Ghana TV so. Na asɔfoɔ binom anaasɛ odiyifoɔ binom wɔ hɔ a Nyankopɔn na afrɛ wɔn. Ebinom wɔ hɔ nso a Nyankopɔn yɛ dɛn? Ɛmfrɛ wɔn. Na ɔsɔfo wei a mebɛka ne ho asɛm yi deɛ, nyame biara nyɛɛ dɛn? Ɛmfrɛɛ no. Ne nyinaa ne sɛ, yɛnkɔ nkɔhwɛ ateetee ne ateepoe a ɔde ne yere ne ne mma refa mu. Sɛ wɔdidi mpo na ne mma gyina hɔ mpo a, oo, na wɔatam wei ato atwene, na wɔhugya wei, ɛna momfiri me so, ɛna monkɔ, ɛna deɛ ɛsi hɔ koraa montumi nni, na nsɛm bebree. Nsɛm bebree na aduane a ɔde bɛma ne mma no ayɛ dɛn adi anaasɛ ketewa bi a ɔbɛte ama ne ba no adi no nti no, ɔtotototo ne mma no twene. Yɛnkɔ nkɔtie mu nsɛm ɛ. Ɛne abaayewa bi nso a ɔno deɛ free visa to United Kingdom, ɛyɛ UK, ɔse ɔmpɛ. Ɔmpɛ na ɔno deɛ ɔbɛtena Ghana ara na awia ahye no, ahye no ara na wabɛyɛ bidie. Ɔdɔfoɔ, ɛno nso emu nsɛm te sɛn? Ɛyɛ n'ani a, a wanya free visa a ɛwɔ sɛ wonkɔ wonto wo to kakra six months no, ɔse ɔnkɔ. Ɛyɛ n'ani anaasɛ ɛnyɛ n'ani? Ɛno nso emu nsɛm te sɛn? Ɛne abaayewa bi nso a ɔno deɛ ɔse obi atwe ne sika wɔ phone so, aduabɔ ne akɔmfosɛm nyinaa aba mu a wɔkankye wɔ program yi so. Ɛne maame bi nso a ne kunu ne no nda saa five years ne ne kunu ne no ndaa da ee five years na ne kunu ne no ndaa da oo ɔdɔfoɔ ne kunu asɛm a ne kunu nyinaa ɛɛ ne kunu ne ka nyinaa ne sɛ ɛɛ Maame no te sɛ te sɛ yɛnkɔ nkɔtie nsɛm yi a aberanteɛ yi ɛreka fa maame yi ho ɛne ɛmu nsɛm. Ɛna aberanteɛ yi nso ɔno nso ɔne ne nua nyaa akasakasa a aduabɔ ɛbaa mu yi ne nyinaa nso ho asɛm aba program yi so. Ɔdɔfoɔ yɛnkɔ nkɔtie ne nyinaa mu nsɛm mmerɛ na yɛba nso a ebi saa ntoasoɔ a wobɛsɛ ayɛ dɛ atie de aka ho. Wo ho te sɛn? Nyame adom ma. Awiei. Ma bɔkɔɔ, me ne me kunu anya akasakasa ɛna ma mede baeɛ. Ma mpakyɛw, me kunu waree me 2018. Mpakyɛw ɔyɛ sɔfo, but ɔnni asɔre, ɔprikyi prikyi. Ma mpakyɛw, ɔbɛwaree me no, na ɔnni dan. Enti na ɔwɔ me dan mu wɔ m'akuraase a ɔbɛwaree me. Nti yɛdididi maa na me maame bi se memmra Kumasi. Ɛna me ne no nyina kɔtenaa fie hɔ. Tete hɔ ara na mewoo first born ɛna ɔtu kɔ han dan wɔ Afrantwo. Nti ɔtu kɔ han dan wɔ Afrantwo na yɛkɔɔ lock down no. Yɛkɔɔ lock down no ɔne me de ntɔkwa. Kasa ne ne nya mu nso no ɔnya sika a me ne no te no ɔnya sika a ɔkɔtɔ phone. Ɔnya bɛyɛ ten million bi a ɔbɛtɔ phone. Ɔkɔpirikyi na ɔnya sika ba na meboaboa ano a, ɔkɔtɔ phone, ɔbɛtumi atɔ no 7 million, bɛyɛ one week na watɔn no 3.5. Enti me ne no koo so saa na ɔnnyae. Enti yɛkɔɔ lockdown na wakɔtɔ phone baako 7.5 ansa na yɛbɛkɔ lockdown na ɔse ɔrebɛtɔn na mese memma no ntɔn. Nti ɔne me de ntɔkwa ɛna ɔde phone no ho abufuo ɛbobɔɔ TV. TV a ɛwɔ dan mu hɔ, ɔde ne nsa bɔɔ mu na ɛbɔeɛ, ɛna ɔde ne nsa bobɔɔ standing fan no so ma ne nyinaa paapaeɛ ma enti yɛdidididim. Ɛna mesan faa phone no siee sɛ phone no ɔyɛ dɛn a mema no ntɔn ma nti mefaa phone no sie na meyiyii ne chip sɛ mehuu phone na mede ne chip maa no. Maa mede ne chip maa no no, Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ phone no wɔ me hɔ a mɛwo ama yɛahwɛ. Na me menyim me second born no. Enti ɔkaa sɛ mɛwo ama ma yɛahwɛ no. Ɛna mekɔ frɛɛ me fie wura sɛ ɔmmɛtie asɛm a me kunu aka akyerɛ me. Enti mekɔ frɛɛ me fie wura bae ɔne no rekasa na ɔse ɔnsesa n'ano na ɔba a ɔnye maa ne taamaa so deɛ yɛnka saa asɛm no nkyerɛ no. Enti mekɔ frɛɛ me fie wura na ɔse ɔreware me na me fie wura nnyina hɔ. Ɛna maame mo hyɛɛ no ara na ɔsesaa n'ano na mede ne phone maa no na ɔkɔtɔeɛ. Nti bɛyɛ 3 days time na ɔka kyerɛɛ me sɛ wakɔnya dan wɔ baabi a yɛretu afiri Afrantwo hɔnom. Ɛna ma ɔde yɛ kɔɔ Nkoranza. Ma ɔde yɛ kɔɔ Nkoranza no ɛborɔ. Wosɔre a preaching no wokɔ a na wama yɛ 12 cedis anɔpa. Bi wɔ hɔ a ɛnnuru 12 cedis no wose nea ɛwɔ hɔ ara no wokɔ ba a na wabɛdidi. Nkwadaa no nso abɛyɛ tere mede wɔn kɔ sukuu. Enti sɛ mede wɔn kɔ sukuu saa no a me use 24 cedis. 24 cedis ma a wokɔ a ebia sika no wonnya. Enti wobaeɛ na meka kyerɛ wo sɛ kɔpɛ adwuma yɛ na fa support yɛ na yɛn ho kyere yɛn. Maa m'asɛm nyina ni, ɛno yɛkoo so saa yii anim ara 2021 no, yɛkoko kokoo ho ara, bi wɔ hɔ a ɔne wo ko a na wayi wo nneɛma agu abɔnten, wayi wo nneɛma agu abɔnten, enti wokɔ a ɔbɛpa kyɛw a na waba, enti November mu hɔ 2023 mu hɔ, ɔyii me nneɛma gu abɔnten. Enti mekɔeɛ ara bɛyɛ 3 months na mehuu sɛ menyem akwadaa yi a ɔhyɛ m'akyi. Ɛna wabɛpa kyɛw saa nti menya huu sɛ menyem no na mese memma. Enti ɔbɛpa kyɛw no a meyɛɛ test a mehuu sɛ menyem no na mese ɛnyɛ hwee mebaeɛ. Maa mebaeɛ nso, ɛwom ara antenatal koraa kɔyɛɛ me den. Ɛwom ara ɔde ntɔkwa, ɛwom ara ɔde ntɔkwa. Enti meyɛɛ m'adwene sɛ mewo wie a memma biem. Enti awoɔ no yɛ abɛka me no na me maame bi wɔ Akorowa na mebaa hɔ. Maa mebaeɛ no, na aka bɛyɛ 3 months ama mawo. Enti mebaeɛ no, antenatal no na mehwɛ so nkɔ nti na asɛ agye sɛ mekɔ no ntɛmntɛm, ɛyɛ operation nti agye sɛ mekɔ no ntɛmntɛm totɔtotɔ me nneɛma. Woka a ɔse menya nyaa bi, menya bi a mede bɛma wo, menyaa bi no menyɛ dɛn, ɔdededede saa ɛna me time no soeɛ ɛna ɔdi kan maa me 4 million ɛna me maame nso wɔ akuraase ɔmaa me 3 million ɛna me bra nso de 2 million sɔɔ so. Na operation no ne me biribia nso bɛsi 1,500 bae na matuatua nneɛma nketenkete bi nti na ɛbɛka 1,200. Papa yi baeɛ a yɛyii akwadaa no, sika a ɛwɔ sɛ ɔde sɔ so ma mekɔtua no, wamfa sika no ansɔ so, ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔnni bi. Ɛna mese sɛ sɛ wonni bi a ɛbɛyɛ dɛn makɔ fie? Ɔse memfa akwadaa no ne me operation no nkɔ police station nkɔka nkyerɛ wɔn sɛ ne sika nso. Na mese po ayi mese nɛɛsefoɔ no ma menkɔ fie deɛ wɔn nkɔdi agyinamu ma me na menkɔ fie. Enti maa Ɔkasaa na nea ɔbɛka nyinaa wiei na me bra kɔpɛɛ bosea ɛna ɔde bɛsɔɔ so ɛna ɔde tuae na mekɔɔ fie. Maa mekɔɔ fie na watumi ne phone asɛe da hɔ na ɔde sika no a ɛwɔ sɛ ɔde ma me kɔyi yɛkɔtua operation ɔde akɔyɛ ne phone ayusu phone no saa time ɔbɔ akɔnhoma 40 cedis ɔtumi me kuro no a ɛwɔ sɛ mekɔ dress ne biribia pampers akoraa no biribia 40 cedis 40 cedis bi wɔ hɔ a 3 days Na wasɛnde 40 cedis, mekɔtɔ mo konko mmiɛnsa na me ne me mma yɛanoa anwa mo ne mako ne yɛdii saa for saa bɛyɛ 3 months. Afei me mma no didi koraa na kɔm san de wɔn mo. Afei yɛnenam nenam mu ara na me bra no ka kyerɛ me sɛ ɔbɛwale nti wɔregye ne dan nti menka nkyerɛ me kunu na me kunu nkɔ han dan. Ɛna meka kyerɛ wo sɛ sei na me bra ka na woammu ka kyerɛ me bra no sɛ ɔnkɔpɛ dan no bi na ɔnya dan no bi a ɔmmɔ wo amaneɛ. Nti deɛn na asi? Ne nyinaa ɔkɔpɛɛ dan, wo san bae, deɛn na asi? Ma nea asi ne sɛ, metu firii me bra mo hɔ no, me ara mekɔpɛɛ me baabi tenae na ɔbɛpaa kyɛw ɛna me ne no san kɔtenaeɛ. Maa me ne no Ɛna wo kɔtenaeɛ. san kɔwoo deɛ ɛhyɛ w'akyi, meboa? Daabi, Na mewo. ɛnyɛ bi na ɛhyɛ w'akyi ngangangangan? Wei na mekɔwo no a na ɔmpɛ sɛ operation yɛ mewo no wie a Hwehwɛ wa nkwadaa nkwa wama mɛtua no. Ei Awurade nipa wote wo ho ase a wompɛ. Toa so ɛ. Enti maa me san kɔɔ n'ano yɛe. Ɛna ɔne me de ntɔkwa, ɔsɔre a 40 cedi, 45 cedis, yɛyɛ nnipa six, na mese saa sika no ɛyɛ a ɛnso, enti pɛ adwuma foforɔ yɛ, wofiri preaching no ba a wobɛtumi ayɛ biribi kakra. Preaching no ba a, ɔkɔ preachi wɔ kwan ho no ba a. Wosere. Mma me nseree. Ɛneɛ ma yɛ serious ɛnɛ yɛ dwoada. Obetumi ayɛ adwuma foforɔ de asɔpɔte yɛn na yɛn ho kyere yɛn. Nkwadaa no nyinaa gu fie. Saa me. Obi asoma ma woɔ? Fa kyɛ me sɛ mebusa wo. Wo 18 years wo so wokɔ awareɛ? Wo sɛ kɔfa yɛ a wofa evangelist wɔnyɛ adwuma biara nka ho sɛ ɛnsɛm ka naa nti sɛ ɔba kurom na ya ya yanto collection a monidi. Yɛama offering a monnidi, na moasɛ fawohodie kete na mo deɛ mohyɛ dɛm. Kyerɛ sɛ deɛ motwɛn ara ne agyidifoɔ yɛ offering, yɛ yɛ tithe ɛne ɔnyɛ adwuma bi ɛna pro production factory ɛna moabie wɔ mo dɛm hɔ twee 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 afei wohu sɛ wosu 18 years woawo sɛn? 4. Woawo sɛn? 4. Woawo sɛn? Ante na ma wo fɔ. Adɛn nti na wohaw ho saa? Awoɔ yɛ competition. Kwan bɛn so na wofa so hyia saa ɔsɔfoɔ no? Ante na wɔn bɛ preachi wɔ yɛ kurom ɛna ɔbɛka kyerɛ me sɛ ɔbɛwale me saa kwan na mefaa so hyia no na ɔbɛyɛ Na nyinaa. ɔbɛ preachi wɔ wo kurom, wonnim no, wonnim n'ase. Ɔpreachi yɛ ara mɛ mɛwaa wo. Ɛno ara ne mako mako nan. 18 years ɔkɔ awareɛ. Mebisa wo, 18 years deɛ menim sɛ woafiri tikya nan ho koraa, wopɛ nteteɛ sɛ adwuma mu nteteɛ, wopɛ nsaanodwuma bi, wokɔsua biribi, wokɔpɛ wo bɔ bra pa bi, na nɛ 18 years yɛkɔ awareɛ wɔ yɛ man Ghana asetena na yɛ tawee, akɛsefoɔ koraa nhwɛ tɔ na ayi nkuma. Na woatam wo nneɛma ne wo bag na adi n'akyi sɛ ɔkaa sɛ ɔbɛware me no ara nti maba. Ɛna wo woɔ na ɔntumi nhwɛ wo, ɛna wogu so na wowo, ɛna wo ara wowo na ɔbɛgyegye collation a na ɔde atɔ phone na wate so na wakɔtɔn no sɛn? Otumi tɔ 7 million na wakɔtɔ ne 3.5. Na ɔsɛ bo na ɔpamo na wonni baabi da. Adɛn na wode wo ho to amanneɛ mu saa? Ka wowoo baako koraa a wohunu sɛ ah sɔfoɔ yi wayɛ n'adwene sɛ eh, yɛnka sɛ nka nka Nyame asɛm o. Bible koraa no a ɔsɛ ɛnsɛ nyɛ adwuma no mɛnnidi. Papa sɔfo woyɛ ɔsɔfo apostle mu a sɛ ɔsɔre ahomakye ba adwuma na nti woawo nnan no a wonyɛ adwuma nka asɔfodie no ho no mobɛyɛ dɛn ameke living no mobɛyɛ dɛn ahwɛ mo ho? Mebisa mo Ante Akosua na. mebisa wo name mebisa wo. Ɛna meka kyerɛ no sɛ ofiri preaching no ba obetumi ayɛ biribi de asupporte. Na wo so ɛ? Ante na me me wɔ me nsa ano adwuma biribi. Ɛna yɛɛ dɛn? Sɛ ano adwuma no sɛ wo wɔ na womfa nyɛ adwuma nkyerɛ sɛ woyɛ adwuma. Obi a ɔwɔ nsaanodwuma a ɔde yɛ adwuma na ɛkyerɛ sɛ ɔyɛ adwuma. Ante na ɛwɔ mu a ɛyɛ a meyɛ o. Ɛwɔ mu a, moahu sɛ adwuma no ɛwɔ mu a na wobɛyɛ. Adwuma deɛ wosum sɛ woyɛ a, woyɛ no saa ntoatoa so o, nyɛ sɛ ɛwɔ mu a wopɛ a na woyɛ. Woyɛ saa wongrow, wonyini. Cos adwuma no wo gyigya atom wokɔ half time wɔ adwuma no mu ɛwɔ mu aa ɛwɔ mu a meyɛ o adɛn nti na ɛwɔ mu a na abɛyɛ ɛdeɛn ntia. Ante na sɛ nka ɔkɔ preaching na ɔboa sika no na ɔnya sika a ɔde bɛma wo sɛ fa yɛ adwuma na me menyɛ adwuma no ɔmfa mma wo o na ɔno a mese Saturday bia ɔtumi kɔ kurom kɔyɛ shopping tɔ ataade foforo na me ne nkora yi ho ayɛ basaa Ne nyinaa akyi no mede ato na mese pɛ adwuma yɛ na fa support yɛ me obi ma me sika yɛ amanfoɔ to ɔmo susu a na makɔ srɛ sister no sɛ ɔmma me sika na mefa nhyɛ me m'adwuma no nti meyɛ a naawɔtwe na sister no agye sika no nti ɛma mentumi ntoa so nyɛ adwuma no meyɛ adwuma ɛwɔ sɛ make sure sɛ naawɔtwe no nso no mɛsan de ne sika no a mekɔgye yɛ no de akɔ akɔma no ɛno nti mentumi nyɛ adwuma no ntoa so. Oh saa nneɛma wei nti na menkamfo mma wo 18 years sɛ kɔ awareɛ wommoa wo ho sɛ wo mewɔ nsaano dwuma ɛnso kora nkurɔfoɔ susu a wontu susu no bi ɛna ne wura no fɛm wo saa sika no sɛ fa yɛ adwuma nti sɛ naawɔtwe no so na ɔmo pay out a ɛwɔ sɛ wosan de sika no kɔ na ɔsɔfoɔ no bɛgyegye collection ne offering no a ɔmfa mmerɛ wo. Womfa bi nsie. Na kane no a na ɔde ma wo sie no nti, woamfa wo nyansa ammata ho sɛ frɔmfrɔm nte hɔ daa. Ante na ɔde ma sika ma me sie ma me nyaa 3000 me use 1.7 de yɛ adwuma ante na ɔbɛgyere me gye sika no. Na wo nso wode maa no. Metɔn nneɛma no ɔgyina me so gye sika no nyinaa gye ne sika mede ato hɔ nyinaa firi me hɔ nom. Ɛnnɛ na wobɛhu. Nti deɛ nti na ɛneɛ wo ne ne wo. Ante na sɛ sisi a no. Ɔmma wo sika nyɛ adwuma. Wonni anigyeɛ. Ɔɔbɔ wo. Monni daberɛ a moda. Rent awu. Nti deɛ nti na woakɔ so anya akokoduro. Nkwankwa woansan space out. Momfa camera no kɔ. Woansan ntetem. Wo ara ne sɛ wowo mo a mo ahyɛ mu saa. Agya mekɔka mo sɛ family planning deɛ ɛyɛ bɔne. Mekɔ heaven. Ha? Ante na ne. Adɛn na wante sɛ woawu? Sɛ mewo a mewo a mewo wɔ baabi a ɛte na mewo a na mekɔ nti sɛ 2 weeks koraa na ɔpɛ sɛ ɔne wo da nyɛ saa wawo pɛtɛkyɛ no wonnidi ɔbɛka akyerɛ wo sɛ ɔne ne nna ɔmma wo sika nnidi na nkora no koraa di bi. Menka sɛ ɔne wo nhyia o, hyia deɛ ɔne wo bɛhyia. Na woyɛ ɔbaa a woahu sɛ eh, ahokyerɛ wom kakra no so, ɛwɔ sɛ wobɔ wo ho ban. Woate aseɛ? Ɛwɔ sɛ wobɔ wo ho ban. Sisi ɛbaa no sei, wo na nkwadaa yi sa wo, monnidii, ɛna anɔpa Kyerɛ sɛ mehu mma no koraa na ɛyɛ mmɔbɔ na ɛwɔ sɛ me mebɛto me offering ɛna ɛde ma mo kɔtɔ aduane di. Adɛn nti na ɛwɔ sɛ ɛba saa? Wɔbrɛ wo kunu gyina kurom ka nsɛnka ɛgyegye kɔlɛhye. Kɔlɛhye nso ɔgyegye ɛnyɛ me ne na adie. Na wasoa nkwadaa yi abɛsi me so ana anapa me nso mentumi. Na gye sɛ metɔ aduane ma saa nkwadaa yi nyinaa na wo koraa woanya bi adi. Na deɛ ɔne wo woo ba no na ɔte hɔ. W'abusuafoɔ wɔ he? Aunty m'abusuafoɔ ɔmo wɔ dɔ ma. Kɔ fie ɛ. Akosua kɔ fie ɛ. Na fie deɛ me sisi a me ni maame ne papa bi a wɔ fie. Na wo na wɔ maame ne papa wɔ fie sɛ dada naa. Sɛ me nya nwareɛ deɛ na me papa wɔ hɔ. Ne nti wo papa ni hɔ a fie ni hɔ. Sɛnea abrabɔ si twa w'aba nnɛ. Ɛnnɛ wokuta adwuma koraa a wo sika koraa nso bosome no nso na woadi awie na wonkuta bie na barima no nso wo se ɔmmoa wo. Wobɛyɛ dɛn? Wo nuanom nso wɔ hɔ. Mbɔ asɔrefoɔ no nso wɔ hɔ. Sɛ ɔyɛ ɔsɔfo. Ante na ɔnna asɔre ano. Nti ɔno deɛ Kwasiada no deɛ ɔpirikyi nko ara wɔ abɔntene. Ɔnkɔ asɔre. Asɔre bi na ɔde ne ho bɛdɔn wɔ akorowa. Ɛnna sɔfo no de n'ano too asɛm no mu sɛ mensan nkɔware na mekɔeɛ no. Enti ɛbaa no sɛ mekɔeɛ no a wɔn. Ɛnna wasan anyem wo no. Mesan baeɛ no, ɛnna adane ɔne sɔfo no ntam ntɔkwa. Nti sɔfo no se ma ne nsi n'asɔre. Evangelist Nyame nipa Gideon Acheampong Nyame akoa. Hello. Me mo aha awiei. Ɛyɛ. Yɛde nkwadaa mako mako nnan atoa mi o. Na ɔbaa a ɔse ne kunu no yɛfrɛ no Akosua Ansuaa. Ne su a wahoro agu me so anɔpa yi no, me na na ɛwɔ sɛ meto me bɔtɔm de ma no na ɔkɔtɔ aduane ma wo mmɔfra no di ansa na deɛ ɛwɔ hɔ biara yɛabɛka. Anyem biara deɛn na asie? Ah, okay. Meda ase. Deɛ ɛkɔ so ne sɛ, me ne no te hɔ a, ɛna wɔyɛeɛ. Wɔkɔwoo wɔ Akorowa. Nti ɔwieɛ no ɔmpɛ sɛ ɔbɛba bio. Ɛna me ne sɔfo bi kaeɛ a na ɛyɛɛ na ɔbaeɛ. Ɔbaeɛ me ne no wɔ ha, mehu deɛ asie na ɔno ara nso ɔnware bio na ɔkɔ. Nti ɔbɛbɔɔ charge a saa na ɛteɛ, ɔno ara nso ɔntumi ntena bio na ɔkɔ. Sɔfo, sɔfo, Madam. Deɛ na ɛbaeɛ ɔno ara sɛ wɔntumi ntena bio na ɔkɔe. Ɔdaroma. Ɔba no afrɛ wo ɔsɛ dada wɔtew ne. Saturday bi ɛna me mepie abɔntene nti mebaeɛ no mepie koraa na ɔno kaa sɛ menya mmaa na meyi me ti na ɔno ka kyerɛ me sɛ menya mmaa ɛna me sɛ o meba mebaa fie ɛyɛ aduane mbɛdidi nti medidi wie ɛna mekaa sɛ mebɛbɔ bɔ eyi mewɔ PS bi wɔ ha nti a mede bɔ game na ɔsɛ mebɔ game na ɔsɛ. Ee sɔfo wɔ PS ɛ. Ah wei yɛ PS2. Ee ɛ ɔnyɛ sika to PS2 nyinaa wɔ dɛm hɔ. Ante na ofiri preaching ne ba game ne nko ara. Nti ɛyɛ yɛ na mɛmɛ sɛ mebɔ wei game na ɔsɛ. Sɔfo na PS2 na ɔma nkɔ sukuu yi. Oh, mema wɔn kɔ sukuu. Ɔsɛ nkwadaa no nkɔ sukuu. Ɛwɔ sukuu bɛn? Busa no ɛ, na wontumi mmusa? Wɔn kɔ sukuu wɔ sukuu bɛn? Ah, Ɛ, na ɔsɛ Adumasa hɔ wɔn a kɔ yɛkɔɔ sukuu. nansa yi ara no, Adumasa hɔ a yɛkɔɔ nansa yi ara na ɔkɔtwerɛ nkwadaa no din. Ɛno koraa, akonnwa, wat, akonnwa no, me ara na mede nnua baeɛ na wobobɔeɛ. Ɛna ɔkɔtɔɔ uniform hundred cedis. School bag no a wobɛtɔ ama nkwadaa no akɔ school, atwi, atɔ book no nti, nkwadaa no da so te fie, wɔn ankɔ school no. Sukuu bɛn na na wɔkɔ? Hello, Mewɔ nkwadaa Auntie nsa na metwerɛ Hello. wɔn Sɔfo, din. wo de yɛntoa so ɛ. Um, Akosua pɛ sɛ ɔkyerɛ me sɛ kɔ no koraa a ɔkɔɔeɛ no, woahyɛ no sɛ wankɔ a wonhwɛ nkwadaa no na wahan dan de ama wo nti ɔnka sɛ wɔne wo agyae ansa na wobɛhwɛ no a ansa na wahwɛ no. Ma ɔno nso kɔkaa sɛ neɛ saa na ɛteɛ deɛ a ɔne wo agyae. Wohwɛ ma ɔkaa sɛ wieɛ no, wo se dan o, hwɛ o, wonhwɛ no. Mama ɔboa. Na adeɛ baako ne sɛ, Nyame no ara ne judge panin nti atemmu da no a yɛbɛhu deɛ ɛkɔ. Seesei deɛ ɔno ɔbɛka deɛ mo ani bɛgye by deɛ ni ɛtia mu nyina Awurade ɔnim. Me me ne wɔ hanom sei, woba hanom sei, biribiara me ara na meyɛ, nsuo koraa me na mekɔ. Afei nkora yi, adeɛ kye koraa no a kɛtɛ ɛda so sɛ kɛtɛ no aka kyerɛ me sɛ memmɛhu no adɛn na menkɔyɛ. Nkora yi na wɔn gye wɔn nan koraa na yɛ yɛkɔpepa wɔn to no a ne wɔn gye wɔn nan yi fa kɔgu Ayi water closet mu ase mahu adɛn na menkɔyɛ me ara no mayɛ mekɔ nsuo ne adeɛ a me ne ɔte asomdwie mu ɛyɛ na me mekɔɔ wɔde sɛn kurom nti me mebaeɛ no ɛna mese mehwɛ game mebɛbɔ game na ɔsɛ game no deɛ wohwɛ tv na mesɛ o anɔpa nyinaa me wan mu na mbaeɛ nti mebɛbɔ game ɛnkyɛ bia mefiri ha nti mefiri ha a deɛ tv ɛwɔ hɔ mbɛ mbɛhwɛ ɔhyɛ aseɛ saa nsɛm hunu sɛ yia na mpɛ sɛ mempɛ sɛ mɛba no Na ase nsɛ hunu sɛn? Ɛ wɔte a wɔhwɛ na ntumi ntena wobɛtumi akɔ because ɛ na wɔte a menyɛ ɔhwe wɔhwe wobɔ bɔ wohwe by ɔde sɛn movie ɛna me maba anɔpa a mekɔ yɛ nyina afei na maba na mesɛ mebɛbɔ game ɛnkye bi akɔ akɔyɛ asɔre nti mekɔyɛ asɔre a wo nso wɔ ha TV deɛ wopɛ bia bɛtumi ayɛ ah saa nhyɛsoɔ mentumi mmɛgyina ma obi nhyɛ wo na mesɛ obi anhyɛ wo so. Yɛ yɛ ɔde kasakasa a mentena bio na koraa mentena mekɔ. Ayi ɛna ɔsesaa nkoraa ne nnoɔma nyinaa na ɔde kɔe. Nti deɛ ɛwɔ mu no no obiara nyɛɛ ne bɔne. Sɔfoɔ, obiara nyɛɛ ne bɔne ɛna ɔno ara kɔe na ɔkɔeɛ no Onyame akoa woawo nkwadaa mako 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 nnan woatumi akɔhwɛ wɔn daberɛ mu hefa na wɔn teɛ hefa na wɔn kɔ sukuu wɔn didi akɔhoma sɛn na wode sɛnde. Ɔkɔeɛ no me mefrɛ no a ɔmfa. Ante na ɔfrɛ me dabɛn me phone ni. Busa ne. Wofrɛ me dabɛn na manfa me phone ni ɛnora wofrɛ me ɛnora dadua woka kyerɛ me sɛ wo Ghana card wɔ me hɔ sɛ manfa Ghana card no ammrɛ wo nnora anaa etwam a nnɛ wode police bɛba abɛkye me wofrɛ me no nka me mpeke wo nso menim sɛ ebia woanya nnuhuu bi a wobɛ sɛnde nkora no sika yɛkɔɛ one week ne Saturday no one cedi koraa wommaa wɔn bi da. Papa sɔfo, ɔmo kɔ adi sɛn? Wada ɔmo ɔmo kɔ adi sɛn? Hello. Sɔfo ɔmo kɔ adi sɛn? Metia me ne nkora nyinaa na ɛtia. Ɔmo kɔ adi sɛn? Wasesa nkora yi sɛ wontumi ntena bio wokɔ a wokɔ na mefrɛ wo mfa no sika no menyɛ dɛ memfa mfa Ante na me phone nie ɔmfrɛ me. Ɔmo kɔ adi sɛn? Mefrɛ wo mfa me nso menim baabi a wɔte Ti sika no wonim deɛ ɔteɛ woanye no wɔ abusua nsam. Ɛnti n'abusuani bɛn na wode kɔto n'anim sɛ bi a ɔkɔ de nkwadaa no kɔ? Wopɛ sɛ wosan ne sika koraa ma wɔtɔ aduane di? Wonte wɔn nka. Abusuafoɔ no koraa wɔn koraa ɔdi kan frɛ wɔn abobɔ wɔn amaneɛ saa Ante na. Sɔfo meka w'asɛdeɛ o, kɔ no wo sɛ ɔno ara na ɛkɔ nti sɛ ɔkɔ a w'asɛdeɛ a ɛwɔ sɛ woyɛ de ma nkwadaa a wawo ataataa soɔ ɛnan no kyerɛ sɛ womfa nkɔ. M'asɛdeɛ no, asɛm a meka nti na wonte ana? Na sɔfo nyɛ mobile money na ɛwɔ hɔ yi? Ka deɛ di adanseɛ ɔbaa no wɔ phone sɛ ne mobile money koraa ma mehu sɛ mefrɛ no koraa a wɔmfa nti ɔnhwɛ ne phone so na di adanseɛ sɛ a wasɛnde mobile money koraa kwaakwaakwaakwaakwa so wonte ne nka. Asɛm a woka yi, me nipa no akɔ mefrɛ no a ɔmfa. Me nso menim baabi a ɔteɛ ne baabi a nkora yi wɔ. Me sɛ Ante na wɔmfrɛɛ me. Sɛ adeɛ akye na me sɛ ne sika. Me se womfrɛɛ me. Sɔfo, wo ma no adidie nti o. Womfrɛɛ me o, womfrɛɛ me. Wo ma no daakye nti o. Me at first da me baa ha sei no last week Monday no me frɛ wo ha ka kyerɛ wo sɛ adeɛ akye na abɔ one kɔm de nkora nti sɛnde sika na mefa ntɔ aduane ma nkora no nni. Woka kyerɛ me sɛ wo Ghana card wɔ me hɔ, Ghana card no na wode nya sika nti nyɛ adeɛ a me Ghana card wo nsa nkaeɛ a womfa one cedi Ɛmmrɛ nkwadaa no. Wo Ghana card na ɛhyɛ bag mu memfa nyɛ hwee. Na na mempɛ sɛ mede rekɔma wo na akɔsesa wo chip a menhu. Ɛno nti na na Ghana card na ɛhyɛ me bag mu na ɛnyɛ biribiara. Me sɛsi a mehia sɛ wokɔ han dan me mentumi ne no ntena hɔ sɛ me ho kankan. Mentumi ae ante na. Ɔse dɛn? Ɔse me ho kan ɔbaa ho kankan nti mentumi ne no ntena bio aborɔ no dɔɔso mentumi ne no ntena biom ɔnkɔ han dan na mentena mu na ɔmfa ne mma no nkɔ sukuu na mentumi nyɛ m'adwuma. Fa. Ante na ɔno asɛm na meyɛ meyɛ wo wadi kan gye no adi nti ehia Ah, koraa sɛ sɔfo ade wowɔ me Wanka ti mu nkyerɛ me anaa? sɛ me ho kankan. Sɔfo wowɔ me ti mu anaa? Wowɔ me ti mu anaa? Ne yie ni yɛ hwehwɛ. Kwara yi daakye ɔmo yɛ yie a ɔmo fa ma me fie o. Na yɛ se papa sɔfo ɔde ba yɛ doctor ne ba yɛ professor ɛyɛ nimonyam sɛ de ma wo ankasa sɛ wawo ba na watete no yie. Ɛyɛ animonyam sɛ nipa no a mene ne te wasɛ sɛ nkura yi kɔm. Ɔsɔfoɔ ɛhɔ no deɛ ya mese the way forward ɔso wɔntumi. Ontumi, boa no dɔɔso nti wontumi. Ɛhefa na yɛbɛpɛ dan ama wɔde ama wo mmɔfra no na afei yɛnhwɛ mma nkwadaa no nkɔ sukuu. Nkwadaa a aduru sei, tikya no aho kɔ, wɔn nkɔ na abɛɛdɛ kɔ wɔn akɔsua na wɔn gu fie, nkwadaa nnan. Sei no, me no, me sika mewɔ mede abɛha da me tirim sɛ putupuru sei deɛ ɛyɛ sɛ ɔma me bɛ. Ante na sei aa o sei aa ma wo da hospital na wagya me hɔ de sika akɔtɔ phone akɔyɛ wo phone asɛe na wo use na me da hospital. Sɔfo. Seesei no ayɛ putupuru adeɛ me sika. Na menim sɛ wobɛka sɛ wo na woka kyerɛɛ me sɛ na woayɛ w'adwene sɛ wobɛma wɔn sika na afrɛ no a ɔmfa. Seesei ara Nyame nipa ka kyerɛ me sɛ wo deɛ woakɔpɛ dabere atena nti no ayɛ putupuru sɛ wo mma no ngu abɔntene ɔmo nnidi kɔsi sɛ wo wobɛyɛ ready. Onyame nipa saa na woka kyerɛ me. Asɛm no wo nya aboterɛ nka asɛm no ngu me so antere nya aboterɛ. Menya nka ngu wo so na w'anum asɛm na mede rebusa sɛ wo woakɔpɛ dabere adɛn nti wo mma no wɔn nna abɔntene ɔmo nnidi kɔsi sɛ wobɛboa wɔn. Ye mahan dan a yɛn nyinaa ba abɛtena mu. Mentumi, wobɛkum me, mentumi ntena hɔ, ɛborɔ no bɛkum me, mentena awaleɛ no ase biom, kɔ han dan na nkoraa no ntena mu. Asɛm no ɛkɔ no, ante na nya abɔtere tie asɛm no yie. Wobɔ me koraa na obi te wɔ abɔnten na owura dan mu a na wapam no sɛ ompue ompue wo mmɔɔ me ante na Saturday no ɔbaeɛ aduane a menoaeɛ no opue kɔtɔɔ nam ne drink nkwadaa yi hwɛ n'ano sɛ yi ara na ɔdi aduane yi ante na Ɔkɔka Nyame asɛm baeɛ no. Wankɔka Nyame asɛm ɔse ɔkɔyii ne ti nkwadaa yi hwɛ n'ano sɛ yi ara ne drink na ɔdi aduane yi hwɛ nkwadaa yi anim sɛ yi ara. Makɔ abɔnten aba na wanoa aduane de asi me hɔ a wakyɛ nkwadaa no deɛ a me medi me deɛ no. Ɛno no, me tirim ɔden sɛ medi anim ama nkora. Woanoa aduane ate me de ama me. Ɔna sɛ pɔpɔ sɔfoɔ mmɔfra deɛ wodidi a akwadaa bi wɔ hɔ koraa wodidi ɛnɛ me ba yi me wo mma yi baeɛ ma mo gyinagyina me so nti kyerɛ sɛ medidi nti memma wɔn anaa. Ah na ante na. Ante na bi twaa no bi twaa no mɛtumi de ama obi de video no asɛnde wo sɛsi ama woahwɛ nkora yi hwɛ n'ano sei a. Fa fa video ma me hwɛ na me nyi fa vi. Mede me ma obi sɛnde ma wo. Sɔfo Woahwɛ. Awurade Nyankopɔn. DJ ma wo adwuma yɛ o. Saa mmoa wei deɛ mekyiri wɔn kwa. Eh, sɔfo yɛbɛn dɛn ɛnɛ wɔn baa ha Kaprɛ koraa nkuta wɔn na nka mpɛ sɛ wo mma no adidi. Hwɛ nkwadaa yi, deɛ wɔn ayɛ, yɛbɛyɛ no dɛn? Nyame nipa. Deɛ akɔyɛ sɛ nya akɔtena nti na nya wokasa wadaworo ma ma menka bi. Ah, metie wo nti na mafrɛ wo. Metie wo nti na mafrɛ wo. Ɛna mese yɛ ama menka mekasa nya Metie wo. wadaworo ma na menka bi. Mese metie wo. Seesei deɛ akɔyɛ ne sɛ mene na ɛteɛ. Menyaa no na ɔno agyaa me na putupuru ɔkɔ. Ɛna seesei no, seesei me ne no wɔ, me menim sɛ awaregyae mprempren sei a, nti me deɛ ɔwɔ hɔ no, ɛde Ante ahan na wonyaa me a, me ne wo na ɛte, ɛna mekɔɔ efie kɔkɔwoeɛ. Ante na me wo wiee hann da, woka kyerɛɛ me sɛ, sɛ me mebue m'ano ka kyerɛ wo sɛ menware biom deɛ a, saa da no ara wobɛhan dan ama made nkwadaa no atena mu. Nso me nso mehwɛ me mma na mentumi nka sɛ mɛware ma me mma no nna abɔnten na mese menware biom. Enti hann dan no na nkwadaa no ntena mu. Wo maame frɛɛ me papa frɛɛ me maame wɔ fon so sɛ meboa a ɔnka. Meka wiee, wanhan dan no ante na wanhan dan no ama me. Anansesɛm wei a wotoɔ no ɛne sɛn? Aseɛ ne sɛn? Wo na woka kyerɛɛ lady sɛ sɛ wo papa sɛ wohan dan ma me a magya awale na wohan dan ma me a mabu wo kwasea nti wonhan dan no nnɛ han dan no kyena. A Mabrɛ wɔ wo nsam, aware no, tumi ara na mentumi nware biem. Enti han dan na nkwadaa no ntena na fa wɔn kɔ sukuu. Nyame akoa. Sese ase ante na ama menka meka nso ano agyina mu stop. Ei, Sese me me. sɔfoɔ, mo ka mo asɛm ayɛ dinn me tie wo so, wo saa de w'ani bɛbɛsua me so. Meka no asi me wɔ kasa menka. Na nyɛ wo yere no no. Waka asɛm na Mese nyɛ wo yere no no. Me yere no no no. Ɔka ne dadwene na akyerɛ wo. Ɔka ne dadwene. Ne dadwene a ɛda no soɔ na ɔka Menni kyerɛ wo. baabi da o, baabi a mekɔtenaeɛ a ɔma asɔfo no bɛ di dwa ato abaeɛ a metu baeɛ, mekɔ baeɛ obi abɛtena baabi, menni baabi Wo te. deɛ yɛntie no na yɛntie ne ɛkwan a ɔbɛfa so a ɔbɛ ɛna mese me ɔnka na no ntum na mentie o metie o. Adeɛ teɛ ne sɛ me me ne na teɛ menim sɛ awaregyaeɛ mprempren sei na ɔno mprempren a na ɔse wɔnware bio ɔkɔ Ɛdeɛ sei no ɛsi a me wɔ ha sesie no deɛ ɛwɔ na me de han dan me ti mu nti ɛsɛ ɔsɛ ɔnware bio na ɔpɛ dan mehwɛ nkoraa no a meda no ase nti ɛsɛ sɛ ɔma mbrɛ kakra mprempren yi ara deɛ Ante na waboa ne ho sɛ ɔbɛgya me woo foforɔ no menya bɛyɛ 2 months me maame ba me maame nea ɔgyina wɔ Sɔfoɔ. mu ɔba bɛhwɛɛ me ɛna ɔka kyerɛ wo sɛ woka kyerɛ sɛ Akosua wontumi yɛ nware din bio. yɛ din yɛ din Sɔfoɔ. Madam. Wo mma no adidie nyinaa yɛnya aboterɛ. O adidie no deɛ sɛ me a me ma mɛsɛnde wɔn sika. Baabi a wɔn bɛda yɛnya aboterɛ. Mprempren dan ha yi ano na me sɛ. Baabi a wɔn bɛda yɛnya aboterɛ nyame nipa. Wo ba na ɛteateam frɛ wo daa wɔn mu ano akam daa daa wɔn na abɔntene. Deɛ ɛkɔ no asɛ a case no wonte aseɛ nti wo. Mɛda mate aseɛ ama wo mma nketenkete nan Mɛyɛ dɛn mate aseɛ papa sɔfoɔ Wobɛyi ka mu daa daa Mɛyɛ dɛn mate aseɛ Mɛyɛ dɛn mate nka mmɔfra kɔ de Yesu adamfo Hello. Sɔfoɔ kɔ na kɔpɛ bosea na pɛ baabi fa ma wɔn na wɔn ntena na afei hwɛ nkwadaa no fa wɔn kɔ sukuu na ɛbɛboa wo ara ankasa ɛmmoa me ɛbɛboa wo ne wo daakye ne wo kɔkorabɔ mu. Papa, ma yɛnyɛ mmɔfra no aborɔ o. Ma yɛnyɛ wɔn aborɔ. Ma no nyɛ wo asɛm hia a ɛda w'akoma so sɛ mprempren yi ara nti na wo ɔbarima no, yɛse barima, wonsi nsuo mu ansa na woaham. Nsuo refa wo a, wonhwɛ sɛ nsuo mfa wo mma ne wo yerenom nyinaa nkɔ. Gyina sɛ barima kɔpɛ bosea Pɛ baabi ma wɔn ntena, na fa nkwadaa no kɔgu sukuu mu na hwɛ wɔn. Ɔsɔfoɔ no, ɛbɛboa wo. Nyame nipa. Hello. Mesrɛ wo, nea maka no yɛ ma me. Ah, mɛyɛ ba sɛ yɛ brɛ sɛ sika. Mese, enti na wo ɔbarima no, wonsi nsuom na waham. Deɛ aduro no, ɛduru sɛ wɔn nya dabrɛ de wɔn ti to, na afei no fa wɔn kɔto sukuu. Nkwadaa nnan mu a, mmarima nketenka ɛnan, battalion. Asɔfoɔ, kwa mmarima nan teteɛ, baako koraa wu dwane na nan. Asɔfoɔ. Seesei no, sɛdeɛ akɔyɛ no, me menni sika da hɔ sɛ sika si afei na. Enti na mese kɔpɛ bosea sɔfoɔ. Wonni sika da na adɛn na wonyɛ adwuma nka nsɛnka no ho? Seesei abusua no yɛ kɛse deɛ a responsibilities no ɛyɛ kɛse o sɔfoɔ. Wɔn baeɛ a wɔn baeɛ yi, mapɛ sukuu da sukuu a anka wɔn rekɔ akɔtɔ sukuu ntaadeɛ nkonnwa nyinaa wɔ hɔ anka wɔn rekɔ ɛna emergency putupuru sɛ yɛ wei no aba mu no. Enti sɛ yɛamboa sɛ yɛyɛ a yɛhwɛ yɛn ho deɛ yɛgu so nkakraka ɔno a by force ɔsɛ ɔnwale bio mu a ɔkɔ. Enti sɛ ayɛ force adeɛ sɛ force han dan force hwɛ nkoraa no. Sɔfo mese mese responsibility sɛ wowoɔ no yɛboaboa wo nti na yɛsi yɛnya sika a yɛnni ne nyina o yɛde bi to hɔ ma da hia da mu ɛne mpofiri mu emergency fund Obiara wo te hɔ a mese tiatia wo deɛ one cedi koraa no a fa to hɔ sɛ ɛyɛ wo emergency fund na wode to hɔ one cedi one cedi nti sɛ wobɛdu baabi te sɛ dahia da berɛ a w'ani nna na wontumi nkɔka nkyerɛ onipa no na wakɔ bie saa wo emergency fund no na wode ayɛ adwuma na wo da biara yɛnya sika ne hand to mouth na ne nyina hand to mouth Na yɛse wotumi to susu ara kɔ nsɛnka 3000 nyina wode bi ba fie nti woantumi anyɛ emergency fund bi anto baabi a woantiatia kakra koraa sɛnka nso wonya ka wogu so ka. Hello. Antina. Ɔsɔfoɔ. Wadaworo ma ɔsɛ emergency a wokan na wonya de toɔ na emergency ne ba na ade kɔ na emergency foforɔ ba a wobɛsan ayɛ ne dɛ. Emergency foforɔ bi amma sɔfoɔ sɛ emergency fund no yɛnni ne nyina. Yɛ yɛboaboa wahu deɛ ɛmma ahokyerɛ mma wo so as a family person anaasɛ agya a wodi abusua anim woyɛ leader wo na wodi abusua no anim o nti sɛ wo de abusua no hwe ase a yɛn nyinaa yɛahwe ase nti no emergency fund no wowɔ wo deɛ a hyɛ aseɛ nka wohyɛ aseɛ sɛ wowoɔ no na wotiatia 10 cedi bosome bia 10 cedi sɛ sika wei deɛ memfa me nsa nka Hɛ, mede ato hɔ ama Nyame. Wode aka kyerɛ me sɛ wode ayɛ Nyankopɔn World Bank. Afei no ahokyerɛ ba a, wo, wo, wotia w'ani a wonim sɛ, oh, metiatia kakra bi koraa de guu baabi. Na sɛ me ne wo kasa yi, obi aka nsɛ nka tumi nya 3000 ne ade ɛbɛ fie tɔ phone 7 million yɛ sɛ woba no abɛtɔn no 1.5 na wɔtwe no a 3.5 woanti Nyɛ me na meka o, wo yere na ɛka sɔfoɔ. Mese nyɛ me na meka, wo yere na ɛka. Nti mesrɛ wo nnɛ ne kyinɛ yi ara, ɛwom sɛ ahokyerɛ no wɔ hɔ, gyina sɛ bɛrima, gyina ma abusua no, gyina ma wo mma no, na ma mente sɛ Nyame yɛ adom ɔkyena wo nsa aka sika a yɛde kɔpɛ dan na afei yɛde nkwadaa no akɔgu sukuu mu. Wosi ei. Ɛnɛ fam ɔsɔfoɔ, nkwadaa no a wowoeɛ no obi ammɛhwɛ wɔn, wo na ɛwɔ sɛ wohwɛ wɔn. Obi ammɛhwɛ wɔn. Sese ɔte a ɔte yi yɛgu so anka yɛhwɛ nkwadaa yi a. Ante na mete hɔ wofiri pii. Dwetire bɛn na wode maa no sɛ ɔmfa nyɛ adwuma mmoa wo? Sika na esua na Sɔfo dwetire bɛn na wode maa no? Hwɛ ne nufu aporɔ ma ɛnɛ me na meka kyerɛ no sɛ saa nufu a aporɔ no ne nufu ayɛ kuro ɛna ɔsan de nufu no ayɛ kuro no a wɔntriti no ɛno na ɔde ba akwadaa a ɔhyɛ n'akyi Ɛma no nufoɔ. Na mobisa sɛ, Na aketeesia adɛn? Wo nufoɔ no nyɛ ɔyaw sɛ ɛyɛ ne ya, atwe mu dwee. Nufoɔ no ayɛ kuro, sɔfoɔ. Ɛna ɛsɛ yɛ breastfeeding. Menim da koraa sɛ ɔno ara na ɔka. Ɛdeɛ ma mema no nyi nkyerɛ wo. Ne nufoɔ ayɛ kuro pakyaa. Ɔno ara na ɔno wɔ, mante na ɔfa ne ho adwene ɔnam o. Me me ne no teɛ, menyɛ ɔhwee. Yɛapɛ sukuu ama nkoraa. Koraa bɛkɔ sukuu atɔ ɔmo ntaadeɛ nkonwa biribiaa yɛte a wayɛ ayi by force wonware bio wokɔ a pressure a wode bɛto me so ɛne sɛn? Ɔsɔfoɔ, mese awuraba no koraa ɔte ha no ɔyare, ne nofo no ayɛ kuro. Ɔyare a nti na ɔno ara na apɛ ne yare a me Oh, obi a ne ne te sɔfo ɛno yɛ na ɔyɛ yɛnkyerɛ dɔ wate yɛnkyerɛ dɔ nka sɛ ɔno ara na ɛpɛ nti ɔno ara na ɛpɛ sɛ ne nofo nyɛ kuro pakyaa. Sɛ nipa obi ne wo te ɔnyɛ wo bɔne sɛsi a by force mekɔ Mese nti nka meka kyerɛ wo koraa woyɛ onyame nipa no Yɛ tamfo koraa no, yɛ yɛ yɛhyira yɛ tamfo o. Mese yɛse wo kɔto offering koraa na wokae sɛ wo ne obi wɔ asɛm a, kɔ na kɔ siesie ansa na wode aba. Na sɛ meka ɔbaa koraa a woabutu no so pɛn, meka kyerɛ wo sɛ mprempren koraa me ne no kasa, ne nufu nyinaa yɛ kuro pakyaa, ɔsɛ ɔno ara na ɛpɛ. Ɛɛ sɛ obi yɛ by force wo ne bɛrima ate by force wasɔre kɔ me nware bia wo. Woyɛ no deɛn? Ante na me wo yɛ no ɔbɛka kyerɛ me maame bɛsra me ɔka kyerɛ me sɛ ɔnwale biem nnɛ nwale Nancy biem Nancy nwa na yi akosua ɛna maame akosua. se me yale ɔnhwɛ me ɔka kyerɛ me sɛ operation nyɛ yaleɛ Ah. me kuro no ani nyinaa porɔe. Sɔfoɔ. Ɔno no ɔbaa na odi n'akyi Sɔfo. na odi n'akyi abaa koraa de bɛhwem tiri bɛkum yi ɔbaa ɔdɔ sukuu mu a bɛhu sɛ ɔno ɔde ɔte hɔ Sɔfo. ɔno na ɛnyɛ. Yoo wei se wei nyɛ wei nso se wei nyɛ mate aseɛ na mmom asɛdeɛ no deɛ wonnwane mfiri ho Papa sɔfoɔ woate nea mekyerɛ wo no ase wei se bɛrima nyɛ bɛrima nso se ɔbaa nyɛ mate aseɛ na mmom wo responsibility no deɛ wonnwane mfiri ho ɛyɛ w'asɛdeɛ nyɛ no deɛ wɔgyina no baabi na w'asɛdeɛ no so ɛ Wo ba n'asɛdeɛ no so ɛ? Nti woakɔ sɛ wo tamfo wu na ohia nsuo a, ma no nsuo ɛɛ ko fa nsatea nka wontumi mfa nsatea Ante na ɔmfa mmɔ nsuo mmini. Mese ne ɔdidi ne mma nketenkete wei gyina hɔ kosei koraa wamfa amma wɔn. Nsuo na ɔde ne nsa bɛbɔ ama wo sɛ nya nkwa. Ɔmfa mma wo nya nkwa ante na. Papa sɔfo. Wohwɛ video no sɛsi a ante na anka wobɛhu. Sɔfo. Me no, w'asɛm a wɔka sɛ me wanoa aduane akyɛ nkwadaa deɛ, na me wate me deɛ na me ba na me didi a, ɛno no sɛ meyɛ nipa bɔne ni. Sɔfo, kɛ no kura bɛ mu nyina kyɛ, me se sɔfo, sɛ yɛ wo yere wo yere aduane koraa na waba na wanoa a, na wo ba ketekete nenam hɔ a, ɛnɛ mmarima no koraa se yɛne mmaa no reto nsa adidi o. Mmarima no se yɛne mmaa bɛto nsa adidi. Aduane a ɔte maa me deɛ na esi yɛ a nkwadaa bɛdi koraa, wɔn wɔn ka sɛ wɔn di koraa wɔn bɛtumi adi. Na wɔn a wɔn kɔtɔ stew bɛ ɛne drink bɛka. Yɛne ne ba. Na maame ate nkwadaa deɛ na medi mɛ. Ɛ maame nfa nsi ha wae ma wano mpa papa sɔfo ma ma nfa nsi ha wɔwe ya sa yɛ na yɛn tɔ so. Asɔfo mpɛ da no wɔn mra. Because ne nsɛm a Wo didi na ɔba ne nam ase da deɛ yanoa si hɔ koraa ɔmo bɛtumi adi na na. sɛ mewɔ hɔ ne mapɔn no adwuma kɔduru fie. Sɔfo fatherly love na ɛka ho o. Na sɛ masi awie aduane ne wakyɛ me nkwadaa no nyinaa adidi. Sɔfo mehwɛ akora a woba fie koraa akwadaa no nsu a womfa no. Ɔbaa pa na sɛ deɛ sɔfo kae deɛ saa Ante na ɔbɛsi game ho na akora yi nso mebɛsi nneɛma no ɔbɛyiyi ne deɛ agya me deɛ wɔ ahoma so. Wasi nneɛma ama no. Mekɔ dwom akɔdi dwa me ba ne wayiyi nneɛma no ɔno ne deɛ na me me deɛ ne nkwadaa deɛ hata ahoma so. Na me me nneɛma hata nsuo no na nsuo bo no na wayiyi wo deɛ. Wɔn asɛm a wɔka wɔn ante na wɔadi kan agye no adi. Mɛyɛ dɛ magye no adi. Wɔn mu atɛn saa. Mɛyɛ dɛ magye no adi papa sɔfo. Wo w'anum asɛm. Ɔse wo bɛ didi wo ma no ofiri ma ofiri w'anum asɛm a ɔse an na aduane a yɛano asi hɔ dadada. Wo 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 nua bɛrima apostle kora ka kyerɛ me sɛ mensi mensi dwo so. Sɛ mɛka sɛ menam kɔ nsuo deɛ na aka kyerɛ no. Wo se wo na ayɛ dɛn? Wo ne ne ɛfɛ sɔfoɔ ɛfɛ na aduane deɛ na meka sɛ ɔse wo bɛ fie na wo bɛ didi a wo se deɛ esi hɔ no koraa wɔn adi awie na wɔn abɛgyina wɔ aduane so ɛn sɔfoɔ wahu sɛ lady bishop so abɛka kyerɛ sɛ nyɛ nti na kyerɛ sɛ nyɛ me nko a na memia wo lady bishop koraa no yɛbɔ den ɔbɛka me me maame a wotumi ka kyerɛ me sɛ menkɔtu maame funu ne ne mɛdi nkɔmmɔ ante na yɛne funu di nkɔmmɔ asɛm na ɔka mehu ne fɔle ba ɛsɛ menya dɛn na yɛne funu yɛne sesia no sɔfo ɛna maka no ɔn sɛ me ahyɛ sɛ meka kyerɛ wo sɛ kɔpɛ sika pɛ dabrɛ ma wɔn ntenam fa nkwadaa no kɔ sukuu ɛbɛboa wo ankasa yo mate nti na meyɛɛ me se ɔbaa se bɛrima nyɛ Barima nso se ɔbaa nyɛ, mate aseɛ, na mmom w'asɛdeɛ no deɛ wonnwane mfiri ho. Nti wo deɛ fa hɔ, pɛ baabi ma wɔn nna, na afei no fa nkwadaa no kɔ sukuu. Wosɔre a, ɛbɛtumi koraa a, hyɛ no dwa bi na ɔno nso nyɛ adwuma mmoa wo. Na woware ɛnnɛ modern Ghana a ɔbaa nyɛ adwuma, ɛnneɛ woawu paa o. World Bank koraa yɛde ma wo koraa nso. Ka Ghana ɛtɔ dɛ yɛbɛkɔ hipik yɛn nko ara yɛ sika kora nso yɛn na wo nko a ɛnɛ Ghana papa sɔfo ɛbɛboa wo woma ne sika yɛ adwuma na ɔno so daadaa mu ɔsɛ ɔnim adwuma yɛ ɛbɛboa wo ankasa baabi a wɔkyerɛ wo no ɔmɛbu sa koraa na wagyina mu na wayɛ de ama wo Sɛmpakani, yɛ ne saa ma me. Nkwadaa no nso kura susu a wɔn dɔɔso. Ah, nkwadaa nan wɔn nketenkete sɛ yi. Ɛbɛ ɛbɛka sɛ nkwadaa no yɛ ntaafoɔ. Papa sɔfo nti dabɛn. Wadaroma. Na afei boa no ma yɛmfa aketesia no kɔ hospital wate. Nofoɔ no nyɛ koraa. Yiw nofo no. Yiw nofo na wo kunu hu sɛ menni agorɔ. Akwadaa no ntwe nofoɔ no koraa no ɛyɛ ne ya. Monyi camera na monhwɛ ne nofo no. Monyi ei masa monyi ma yɛn na monhwɛ ne nofo. Kɔ na kɔyi Mike adɛ wosuro nofo anaa? Meda ase. Papa sɔfo hwɛ deɛ wo yere nofo ayɛ. Seesei akora deɛ monhu no yie ɔntumi kora mmɛ ayɛ kuro ho na ayɛ kuro pakyaa na akora no so twe no sɛ yɛ a ɔsɔfoɔ ɔsɔfo. Sɛ mo asɛ mo ni mu na mo mu gyina akyire na ha ha na akɔ yi na ha ha. Ɛdi asɛm na sɔfo wo keka yi. Yɛhunu no foɔ no. Ɛnu ɛnu foɔ wɔde aba nti nufoɔ no so ayɛ kuro no so ɛno so yɛhuni. Ɛno nso yada. Ɔne me teɛ no, deɛ na ɛsii? Ɔyɛɛ dɛn? Ɔkɔɔ seesei a, deɛ na ɔkɔyɛeɛ? Ah! Mommisa no. Ɔfiri me nkyɛn, ɔbaa ne bɛrima teɛ, patu afa by force mekɔ. Wokɔ hene? Wokɔ hana nkyɛn na akɔdaeɛ? Enti sɛ sɛ wosusu sɛ wo yere no wɔwɔ mpena nyɛ saa? Nkwadaa nnan wɔ hɔ no, wɔn kɔdaa ne mpena hɔ. Wɔde nkwadaa nnan wei kɔdaa ne mpena hɔ sɔfo meboa. Bɛrima bɛn na ɛbɛgye nkwadaa wei? Bɛrima bɛɛ paa na ɛbɛgye nkwadaa nketenkete wei sɛ maame. Sɔfo wei nneɛma bi wɔ hɔnom a moyɛ a ɛno nyina ka ho bi nti na Yesu kaeɛ no. Wɔse mo nti da biara yɛnya me ho asɛm bɔne ka wɔ amanaman mu. Obi anyɛ hwee o, na asɛm Obi anyɛ deɛ bɛɛ hwee. Obi anyɛ hwee wa wada. Obi anyɛ deɛ bɛɛ hwee. Wo nsɛm a wokeka ɛyɛ ma wo. Woyɛ sɔfoɔ, woyɛ nyame sɔfoɔ. Enti baabi a na wogyina ka Nyame asɛm no, asɛm papa bɛn na woka kyerɛ obi wɔ no so ɔde akorɔ? Wɔbɛtie no ɔde asakra n'adwene. Sɔfo, obi. Adɛn nti na ɛdaadaa asɛm wei sei nkakra nkakra ma wo a wototo mu atuo saa? Hwɛ obi a ɔretie asɛm bi se wɔde video bi asɛnde yɛn, yɛnyi wɔ yɛ phone no so, ɛyɛ sɔfo didi no, ɛni o, ɔse yɛmfa nto so, obi a yɛn yɛnnim no ɛna ɛsɛnde video yi abrɛ yɛn. Nyɛ na wodidi a nkwadaa yi atwa ho ahyia a womfii wɔn yi. Hwɛ, nyɛ na drink tua w'ani. Yɛka wei sɛ yɛ wano wano dendendenden. Wo nso deɛ woyɛ no wɔ fie hɔ biara nyɛ. Ah, wo ma nketenkete wei wodi tuom kyerɛ w'anim. Wotwe atere na ade ate abɛ. Wode twe atere na ade te abɛ na ade drink atua w'ano. Akwadaa na ɛhwɛ n'anim sɛ yɛ. Hwɛ akwadaa hwɛ hwɛ o. Awerɛhosɛm bɛn na ɛte ɛkyɛ nea woyɛ yi? A yɛka wo si yɛ yɛ nim asɛm no. Yɛ nim asɛm no mu asɛ sɛ deɛ obi ama yɛhunu. Wo adeɛ woyɛ yɛ ade papa bɛn a wopɛ sɛ yɛmmɔ yɛn nsɛm ma wo ah yɛ mo nyɛ sɛ asɔfoɔ yɛnyɛ di bɔne saa wate mo ana mo ma mo ma asɔfoɔ yɛnyɛ di bɔne ɛna woda tv so a wodidi a wɔbɛkyerɛ yɛn no wɔse hwɛ me papa na ɛnom drink a wɔte mo bɛbɛbɛ a wɔma yɛn no wo ba no nkwadaa no na ɛbɛyi watɛn wo a wo ma no wɔma na ɛbɛyi watɛn Adeɛ a woyɛɛ papa bɛn? Wonhwɛ akwadaa yi anim koraa adɛn? Na nti sɛ woaba na wo yerɛ anoa aduane ama wama didi awie na nka wo agya koraa wotena ase na ama bɛtwe w'aduane ho hyia a, ɛnka ɛfɛ koraa. Sɛ ɔbɛfrɛ mo mmra mommɛdi bi, ka ɛfɛ koraa. Tete hɔ no, yɛ wo papa ɔbɛyi ato table so ama wo. Drink wotɔ toa sɛ na ɛbɛɛ fie hɔ. Wotɔ sɛ na ade bɛɛ fie hɔ na nkwadaa no deɛ ka ho. Adɛn ne woyɛ adeɛ na sɛ nyɛ ne yɛka nso a wontie? Woyɛ nipa bɔne ni paa. Ma menka nokorɛ kyerɛ wo. Hwɛ. Tie wo ba ketewa no. Wɔsɛ wodi aduane no nyinaa wo nkoa wafu na wase anom dere. Fa akwadaa no gyina akonnwa no so. Dabi dabi papa wapagya no. Akwadaa no wiase awura wo sɛm. Fa akwadaa no. Wɔse dɛ. Ɛdeɛ na na wabɛyɛ. Kasa. Ɛdeɛ na na wabɛyɛ. Kaguma. Kasa. Wohwɛ m'anim. Ose na ɔyɛ dɛ. Na dada dɛn na ɔyɛ? Momfa video no nto so a. Na ɔdi aduane. Mudi bi. Wama mo. Woka kyerɛ dada sɛ dada medi. Bɛka kyerɛ me. Woka kyerɛ dada sɛ dada medi. Ɛna ɔse sɛ. Ai mawu. Fa wo ba no tena wo nan so sesa si baako no. Ewu ɔyɛ o. Mese di aduane na na dada edi. Ɛmo ɛne deɛ ɛnam bɛn na na ɛda so. Sɛde na ɔsi gyina n'anim na ɛyɛ deɛ nam. Stew ne nam. Stew ne nam. Ɔma wo bi. Ka sɛ, Dabi, nwosow ti. Ɔma wo bi? Dabi. Na onya wo bedi? Mo nyinaa, anan no nyinaa, mugyina ne ho, na munya mo bedi? Woka kyerɛ dada sɛ medi? Ɛna ɔsɛ? Ɔma yɛ. Ɔsɛ ɔsɛ ɔma yɛ. Wɔte we sɔfo wei soso ante na ana kan yɛ. Deɛ akwadaa yi kɛn so ante naa na ɛkae. Sɔfo yɛhia wɔ studio ha. Ɛkyerɛ nyame yɛ adom a bra studio ha yɛhia wo. Bra yɛhia nkɔmmɔdie paa. Video obi na ɛde baeɛ o. Ae obi ɔte Kyɛ sɛ ɔsɛ asɛm no yɛ na hia ma ɛna wasɛn ɔbaa no nyi so na ɛmafoɔ fon no bi ɔno oyi so atikɔpɔ nti ɔni whatsapp ɔni hwee obi asɛm yɛ na si ɛna wapia video no de aba sɛ yɛhwɛ Yɛn yɛn mfe yɛn ani hwɛ. Yɛnhwɛ asetena pa a wo ne wo yere ne wo mma te fie hɔ. Na nka Aka wo sɛ ɔbaa no didi wonyɛ ne akwadaa hwee. koraa deɛ wo nfa nhyɛ n'anim koraa ɔde ati bi koraa gu ne Na ɔbaa nsam. pa nkwadaa nsam hyɛ koraa ɛhyɛ n'aba yi. Eish! Nkwadaa ne nsam hyɛ Ɛmɛ ɛyɛ hyɛ n'aba yi. nhyira. Me se Yesu bɛtena asase yi so mmɔfra yɛ Yesu adamfo. Adɛn nti a? Woma abɔfra sika a Onyame bɛma wo mpempempempempem. Woma no aduane a da biara wobɛdidi. Yesu nnamfofoɔ. Na nka mpɛ sɛ wo a woyɛ mba. Na woyɛ mba mpo na ayɛ no sei na Na abɔnten so ɔba ni ba ba. bɛsi wei wɔ wɔde ababaa wei na wo ama a ɛka aberanteɛ Wɔbɔ wei Nyame paa soboɔ. ka wɔbɔ nyame soboɔ yɛ nyame de maa wɔ kora na adidi ama wɔn yi. Ah! Video of the year mo nfa nto so. Ah, video of the year wei deɛ yɛsrɛ mo yɛhia saa video wei paa. Ɔte fre akwadaa sɛ yɛ flate. Ɔmo a drink ɛhyɛ mu nyina ɔmo nya bi nom. Danseni bi afrɛ si so sɛ ɔpɛ sɛ ɔka bi. Menim deɛ ho bɛka. Hello. Hello, Atena, good afternoon. Eh, good afternoon, awia yi. Na ɛte sɛn? Adom kuta yɛn, awia yi. Atena, awia yi deɛ bɔkɔɔ na ɛnyɛ bɔkɔɔ saa. Bɛrima yi, sɔfo maame, eh, mpa, eh, nante emu ɔya. Bɛɛma yi, ɛkɔ ɔde ɔbɛ yi nam so no, tɔ da bi koraa deɛ nkwadaa, ntaade koraa nkwadaa no hyɛ koraa no wɔn nni bi, nkorɔfoɔ adaro ma, ɛna ɛma nkwadaa no ataade, na nkorɔfoɔ ɔkyɛ ɔbɛ yi ataade wɔ abɔnten, na bɛɛma no amu ataa agye ntaade na nkorɔfoɔ ahyɛ no o, na wɔde a wɔayɛ, wɔde abrɛ ɔbɛ yi, na ɔbɛ yi nso so de ahyɛ, wɔda obi patoɔ mu sesei ara me ne wo kasa yi o, ɛnora wɔfrɛ me ɔse maame, ɛdi sika koraa me ne nkwadaa no retɔ aduane adi koraa menni bi. Me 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 maeko ayi obi ka banku a na wama me baako na ba baako no na ma mayɛ ketewa no hwɛ no m'akyiri masesa ani nsuo ama no anom na deɛ mahono no na mede ama nkwadaa no adi sɔfo no wɔyɛ wiki deɛ mese menim no papa wɔyɛ wiki wɔbɛn wɔtumi boro no ara na ɔde ne ti abɔ wardrobe mu na n'ani ahono ɛkɔm ɛkɔm wei wɔto ɔpɛ ne ne nna daa na wɔde dwa atoa na wɔde no ama na wasan abɛgye no na ɔsan de no kɔ na ɛno ɔkɔ ara na ɔkɔ na ɛkaaka de kɔ boro no a na wasan ama no aba saa ara na ɔne no de teɛ saa ara na ɔne no de teɛ ante na me da bia meka kyerɛ sɛ awareɛ no wɛn ɛna ɔfrɛ me ɔbaa no frɛ me sɛ wahyɛ ɔbɛnum aduro koraa awu na wɔbrɛ wɔte wɔnni maame ni abusua a obiara ni ɔka n'asɛm ɔnenam saa ɔbɛsɛ bio ante na bɔda nni kora na ne ho basaa ne nkurɔfoɔ di no ata ɛyɛ saa na awerɛho o papa yi papa yi papa yi wɔ wɔyɛ ne ho wɔkeka n'anim sɛ nyamesom pa wɔnni suban keteketeketekete koraa. Enti asɛm monhwɛ na monka no yie, ɔyɛ nipa bɔne ni, nte saa girl no sɛ ɔbɛfa aduru anom ama nkwadaa no bi anom, ɛno a na meka kyerɛ no sɛ saa ade no deɛ ɔma ne ma ne tiri, ante na mo na ɛdi sɛ bio, kwasea asɛm no ano ɔdɔ ɔnni bie, nti ɔmfa nkɔ na ɔmo nka n'asɛm ma no, bɛɛma yi wɔ wɔnni suban, suban, wo deɛ mese frɛ kɔkyi kurom, ante na frɛ kɔkyi kurom na na fa tom na obiara ntie the way a bɛɛma wei nso teɛ, n'ano yɛ a. Wɔto ɔbaa ho sɛ wɔto ɔbaa ho. Ne mma yi wɔboa wɔn o. Wɔawo kwa. Nkwadaa yi ɛno ara ne sɛ nkurɔfoɔ adaworoma sukuu koraa wɔayi ani. Sukuu koraa mfa wɔn nkɔɔ bi. Wosɔre a ne woadidi na woada na woanom na nkwadaa yi te hɔ. Ante na asɛm wohwɛ ni yɛ na girl no wɔmmɔbɔ. Wɔka n'asɛm a wɔnni kamafoɔ, wɔnni obiara a wɔka n'asɛm ama no. Medase me dɔfo. Wate, ɔse yɛmfa ne papa video no nto so ma no. Ne ba no se yɛmfa ne papa video. Medase. Medase. Ei, ɛdin o. Ne ba no se momfa nto so. Papa ɛtrɛ ndɛ. Eno. Ansa ɔsan kɔɔ kurom. Wote deɛ meka no? Sɛ wosan kɔ, ɔbɛsan anyem wo num. Enum. Na wo deɛ wokɔ so na ɔsan de dwaato aba adi akyire bra. Enum. Wote deɛ meka kyerɛ wo? Na ɔde dwaato aba na wasan adi n'akyi aba. Na wote hɔ na w'ani ahono na wote hɔ na wawo atena ho anan wonsan nyɛ adwuma. Ka woyɛ adwuma koraa nka ɔyɛɛ sei no w'ani nyɛ ɔya kɛse. Ka wobɛtumi ahwɛ wo mma yi. Awoɔ ne fɛ ne sɛ woawoɔ na wotumi hwɛ ba de no kɔ sukuu. Nyɛ awoɔ ne sɛ ɛbɛka ho ama woanya trouble woa mu ntumi nhwɛ wo ho na woahwɛ wo ba. Na wawo nan mmarima nan. Mema adue. Baako koraa yɛ adwane ne nan. Danseni bi asan afrɛ. Nyɛ deɛ mopɛ sɛ moyɛ sɔfo pa saa o. Ɔbaa pa deɛ ɔmo nim biara ma ɔmo nka. Me dɔfo bɛ na aba line ne so yi. Hello, good afternoon. Good afternoon. Mepa kyɛw ɛɛ eh, ante na asɛm a moka sisi yi me ne ɔmo na na ɛte wɔ fie. Bɛrima no nni suban sei na wɔyɛ wicked wɔ pirikyi na n'ano te sɛ nnwom. Sɛ wɔreprikyi na wogyina hɔ a, wo bɔtɔm nyinaa wobɛto. Nante na n'ano ya. Ɔba no wanya ɔbaa no ne wɔredi n'atɛm a, ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɔbɔ no so so na akɔka bi a, ɔbɛka akyerɛ wo sɛ ɔreware na awareɛ na wonni hɔ. Moma no kɔpɛ, wɔbɛku no. Ɛkɔm ne su na abɛyɛ, yɛsu asu asu, ɔnni maame nni papa. Ante na mommoa no paa, na bɛrima no n'ano ɛdɛ paa, n'ano ɛdɛ. Ɔprikyi nti n'ano ɛdɛ. Meda ase. Hmm. Deɛ ɛwɔ mu nyinaa na yɛaka akyerɛ mu no. Lady Bishop brɛ mu ahi. Papa sɔfo, bɛrima na yɛnim sɛ wotie yɛ paa. Ɔsɔfo, Hwɛ, Yesu baa wiase yi, wahu. Adeɛ a papa yi bɛdaa no adie yɛ dɔ. Wo deɛ sɛbe fa yere dɔ, ɛdie dɔ no fa to nkyɛn. Na anka keka berɛ ara sɛdeɛ Bible aka sɛ yɛnnɔ yɛn yɔnko te sɛ yɛn ho. Ɛsɛ wodɔ wo yere na woma no mpo nkwadaa no wahu. Problem no nyinaa seseɛ nkwadaa no. Ka wo mma kura na anka dwene wɔn ho o papa. Wo deɛ ɔbaa no koraa na ɔyɛ musuo ma wo a, ka dwene nkwadaa nketewa weinom ho. Hwɛ nkwadaa nketenkete nketenkete ɛna wo so koraa sɛ papa sɔfo. Woanto wo bo na wɔma nkwadaa bobɔ so te sɛ ntaafoɔ. Enti nka wo deɛ ne sɛ nka nkwadaa yi nti ka wobɛpɛ adwuma koraa ma ayere yi ayɛ. Na nka wo yere yi deɛ sika a ɔbɛnya no koraa bɛboa fie. Masɔre baabi akyɛ asɔre bɛyi ne yere te fie na wɔyɛ ne meseseɛ. Na mese, Papa, mesrɛ wo, pɛ adwuma ma wo yere yi nyɛ. Ah, me yere ɔde ɔyɛ adwuma deɛ ndean, ɔbɛyɛ dwa, ɔbɛyɛ ahantan. Me yere yɛ adwuma, ɔbɛyɛ, ɔbɛyɛ, ɔbɛbɔ, ɔbɛmema n'abatiri so. Na mese, Papa, mesrɛ wo deɛ pɛ adwuma ma no nyɛ. Ɛmaa me bɛyɛ yɛ aka sɛ Awurade se menka nkyerɛ no sɛ ɔmo ɔbaa no adwuma yɛ na daakye ɔbaa no bɛhwɛ no, ɔbɛboa no. Wone biribi? Deɛ na meka no ɛne sɛ mehyɛ nkɔmtorɔ anaa mede m'adwene na ɛka no. Awieeɛ barima no bɛyɛ akɔdaa ama ɔbaa no na sponsor fie ne mma. Ɔbaa no barima no ankasa ne yere na san hwɛɛ no. Enti mesrɛ mo papa nkwadaa yi nti pɛ baabi ma ba bɛyɛ nkɔ soɛ. Hwɛ wo mɛ nkwadaa ne wo daakye o. Ɛyɛ w'adwene sɛ okura Bible wahu. Eti Nyame wanyi wo ma. Mepakyɛw ebetumi aba sɛ Yesu din no worebɔ. Nanso Nyame watwe ne ho. Nti mɛsrɛ wo papa, mepa wo kyɛw Nyame nipa, Nyame nipa mesrɛ wo, mepa wo kyɛw. Bɔ mmɔden ara ma w'ani nna fam. Deɛ asɔfoɔ ebinom, evangelist ebinom, mesi case bi a meredie, mesi wɔn mfa ma me, na eduru ante na ha ɛyɛ animguaseɛ. Asɔfoɔ mmienu, baako wɔ kɔnɔngo, ɛtɛn kɛkɛ. Wɔn mu nam evangelist yɛ nam odu baabi a na ɔkɔdi twɔ. Saa mma mmabaawa yi mmienu asɛm a ɛde abɛdan me no, sɛ asɛm wei bɛduru antene anim a, ɛbɛyɛ asɛm ɛbɛyɛ asefem. Eti sɔfo, wo mma yi, ma nkwadaa ho hia. Na nkwadaa yi wo daakye, nkwadaa yi wɔ agyapadeɛ. Nyame Nkwadaa bɛbu wɔn ho akonta nti papa mesrɛ wo hwɛ deɛ wo yere no foa yɛ wo si yɛni hɔ na wɔyi yɛ so yɛnhunu yɛ yɛhunu ti papa mesrɛ wo bɔ mmɔden a Bible no ekura yɛn nti no yɛyɛ nipa nanso moma yɛnhu sɛdeɛ ntwerɛ nsɛm no aka no yɛbɛma no ayɛ adwuma na yɛada dɔ adi na wofa ɔbaa a wommu ne kwasea wofa baa na ebu no kwasea sɔfo awie yɛ o Bɛrima bi a obu ɔbaa kwasea biara, ɛne wɔbu kwasea, ɛne ɔbɛbu ɔbaa kwasea, wobɛyɛ sokoo. Ɛbɛwie aseɛ no woayɛ poroporaa. Ti sɔfo mepa wo kyɛw. Hwehwɛ wo mma yi. Hwehwɛ wo mma yi na ababaawa yi. Pɛ sika ma no nkɔ Mama hospital. meda ase. Elder Nana Poku Asenso, Elder ɛwɔ US America man mu. Wɔde 500 Ghana cedis de abrɛ abaayewa Nyame yi. ɔnhyira Sa mo yɛse wate. maame bi de Auntie Joyce more menya no yie anaa? Wɔde 640 Ghana cedis. Eh, mennim deɛ wowɔ nanso nea ɔfaa call no se wasɛnde Nyame nhyira mo. 640. Nti sɛ yɛ Auntie Joyce a, mama Onyame nto ne bo ase na Nyame ɔnhyira nto no wo ɔnyɛ nkwa wo mu ayɛ kɛseɛ. wate. Eh, nea ɔbutu so koraa se Yɛtiefoɔ. eh, eh, ɛnka no. Nyame nhyira Ɔdidi mo. gya ne mma. Mm. Kɔtwɛn yɛn. Yɛwie a yɛbɛyi sika no ama wo. Ɛna ɔbɛtena ase ntɛntɛm so ma me. Yee, ɛnkɔda hɔ bio o. Monkeka mo ho ma me. Mɛka mo nyina mo deɛ, mo deɛ monya aboterɛ. O, ɔhemma keka ho ma me. Awiei. Hɔ bɛyɛ three days ne m'akumaa ne m'ase aba. Wɔn baeɛ a, ɔno ɔntaa mma hɔ. Nti ɔbaeɛ na mese ee akumaa, na wei deɛ bɔkɔɔ? Ɛna ɔse bɔkɔɔ na ɛnyɛ bɔkɔɔ saa. Ɛna mese adɛn? Wɔse aa wokɔ nsuo kɔ bra. Nti mekɔɔ nsuo no baeɛ no, wɔn nso wɔn ka kɔsi ase. Nti mebaeɛ na wɔn reka aa, na mese ɛyɛ dɛn a ɛbɛba twi? Ɛbaa twi na ɔse ae, ɔmaame si ne sika ayera. Enti sika no ɔmo trace yɛ no wɔ me phone so. Ɛna me se maa me ka mo ne m'amanehunu me nim. Na me sika a ɛwɔ me phone so ɛyɛ 1.4. Enti mo sa wɔ me phone so a mo ne nkɔ kurom. Na me deɛ mabɔn yɛ kɔ a yɛ bɛ hu. Ampa yɛ kɔ duru yɛ no na thousand no ɛda me phone so. Ɛna ɔmo yi. Wɔn yi yɛ m'akumaa ka kyerɛ me se haa mobile money wura trace me maame number yi na hwɛ Fon sika dodoɔ a ɛfiri fon no so na mpa wɔn trazi wɔn se ah 1.5 obi de wo maame fon na ɛbɛyi mobile money ha eti kɔ ne kɔ bisa ɛna mpa makuma no kɔ bisa ɛna sista nsa yɛ nokorɛ fon wei deɛ number wei aba ha baa meka sɛ ɔyɛ ɔbaa anaa bɛɛma menim Nipa a ɔbɛyi sika no. Makumaa sɛ kumaa sɛ ɛyɛ a thousand no wɔ hɔ deɛ ɛneɛ faafɛ wo ara na wofaa saa sika no nam sɛ kumaa menim ho hwee kyenkyena me agya me nso obi wɔ hɔ mene obiara wɔ hɔ nom wɔyɛɛ saa no me nso meyɛ mesoa bɔde paa baako one cedi nti meyɛɛ saa metu susu nkakra nkakra ɛna wɔn sɛ ɛneɛ saa deɛ a maase ne makumaa yi sɛ ɛneɛ saa deɛ a menkɔ Baabi a metu susu no, na menkɔ nkɔgye sika no mmra. Na mesɛ Kumai, ɛbɛyɛ a anka monya aboterɛ mma me bɛyɛ one week time na menyɛ dɛ, mede ka wɔ hɔ, nti mesoasoa bɔɔdeɛ a na anka mede atua na matumi agye. Na ma wonim susu mu mmara sɛ wode ka a wontumi ngye foforɔ. Ɛhɔ no Mama Kumaa sɛ ɛnneɛ deɛ woato na wobɛkɔ akɔgye aba a, yɛdeɛ yɛmfa ho. Naawɔtwe no yɛmma wo. Yɛhyɛ wo two days na kyerɛ sɛ yɛ Saturday adeɛ bɛkye Sunday yɛn nso yɛto susu Sunday mema wo two days yɛhia me sika na sɛ woamfa mmaa me sika ama me a ɛneɛ menkɔ ɛna ampa ara maa me nso me ne obiara na mekɔe na me se ma nti seesei mɛyɛ ne dɛn medi ka yi a mo nso mo se mompene wɔsan maasese bɛgye three million kɔtua na gye eight million brɛ me Nna mese, Yoo, mate, agya. Me nso meyɛɛ nkakrankakra na mekɔgyee ne sika no kɔtuae. Mekɔtuaa koraa nso, interest aba, 500,000. Ɛnna meyɛɛ dɛ, megyee obi bosea 500,000 tuae, ɛnna megyee 8.5. Mebaeɛ na mese, Ma, mebaeɛ na makum anokɔ. Wɔn a wɔse menkɔgye sika no mmra ansa na wɔakɔ, mebaeɛ na wɔkɔ. Ɛnna mese, Ma, gye wo 3 million ansa. Ɛnna wɔgyee. Ɛnna mese, Ma, 5 million yi a mode ato me so, mennim ho hwee. Ba, me ne Kamafoɔ nti, ma, Mebaa ha mafaa sika da wɔse daabi na mese yoo mate ma gye sika no ae fa ma me na kɔ kɔ pɛ nipa a ɔfaa sika no a ɔde korɔno too so no na wo kɔ pɛ ɛna bɛkyerɛ sɛ wonyɛ korɔnfoɔ na mese yoo maa mate na agya mede ne sika maa no mede ne sika maa no maa animguaseɛ na ɛdɔɔso na mesɔre kɔɔ me kurom mekɔɔ me kurom na me nso mekɔ pɛ sɛ mehwehwɛ korɔnfo korɔ a ɔfaa sika no nti wɔn de korɔno ɛto me so na saa deɛ no menhuu bi koraa da Enti ante megu so rehwehwɛ me korɔmfoɔ. Nti wɔfrɛɛ me nyinaa na meka sɛ ebi koraa korɔmfoɔ no na wahu no a wɔreka akyerɛ me. Mennim sɛ saa hanom na wɔde me aba. Nti ɔse dua no anya no. Ɛne ɛne na ante me nso mepɛ sɛ wobisa no ma me se ah akumaa na mebisa wo sɛ dua no anya wo deɛ ɛne sika no ɛwɔ wo hɔ anaa? Mehwehwɛ ɛne wo hɔ deɛ bɛn nti na me mehwehwɛ me korɔmfoɔ. Menim sika no ho biribi a, me me. Ɛdeɛ bɛn nti na mehwehwɛ me korɔmfoɔ na ade mabɛgyina ha sɛ memmabɔ dua? Ɛno nso na me nso mente aseɛ. Woka kyerɛ me bla ɔfa yaw sɛ wo maame yɛ kɔmfoɔ nti wonim deɛ wobɛyɛ. Ɛyɛ nokorɛ nso, yɛfrɛɛ wo maame, asɛm no siiɛ, wokɔɛ wobɔ wo amaneɛ. Wo se wo maame amoa bɔ dua, wo maame amfrɛ obi ammisa no hwee. Me bla frɛ wo maame ɛne wo papa a, wo maame ka kyerɛɛ no sɛ, wo maame ka kyerɛɛ no sɛ, yɛde yɛntena hɔ, mohyɛ yɛ 40 days. Na mo bɛ, wo nua kɔne, ɛyi ne recording wɔ me phone so sisi a, se a ɔbɛhye yɛ abusua ase nyinaa. Ɛyɛ nokorɛ, deɛ nti a ɔkaa saa ne sɛ, Wo ne me nua no kasa na wo se, Moawowo mo nkraman awoɔ no a mogugu hɔ no, saa awoɔ no bi deɛ, wonwo. Ɛna ɔse, Sɛ moawowo, yɛawowo yɛn nkraman awoɔ a, yɛdeɛ yɛte aseɛ. Wo bra no huu sɛ yɛyɛ kraman na ɔbɛfaa yɛn. Enti sɛ yɛyɛ kraman na yɛtumi abɛwia mo sika deɛ a, ɛnneɛ yɛn nso yɛgu so yɛ dɛn? Yɛrehwehwɛ. Me, saa tam no a moyɛ mo kɔɔ no, na menne hɔ, baa deɛ mebɛpue so no, ɛna meka. Me me nam anada wadawa agye me ho Me fa nyɛ awoɔ na me nwo Na 15 ne 16 foɔ wo Me fa nyɛ awoɔ na me nwo Na me te hɔ me bɔ aberewa Me maame nhu nyansa Ɛnka nkyerɛ me sɛ me fa nyɛ awoɔ Na me se ah Kwane ei Wo te hɔ na wawo mienu Wo nua akɔ so awo nan Obia ne ne papa no Ɛyɛ awo papa Enti saa nkraman awoɔ no deɛ Me nwo bi da Ɛno na ɛmaa me de kaa Yoo saa asɛm mate. kyerɛ kyerɛɛ wo Na nua me Kwane me no. deɛ. Eno, me feel sɛ dua no anya wo anaa? Ante na me pa kyan. Maame ne sika no ebi afa wo nsam. Ante na ten pesewas koraa nni me hɔ. Kyɛ den na dua no nya wo? Ante na ɛno deɛ mentumi nkyerɛ. Gye den na dua nya wo? Hmm? Ante na sika no mennim ho hwee o. Date na sika no Kyɛ den na bɛyera dua wɔ ɔno me deɛ maame ɔsɛ wɔhwehwɛ. date na sika Moagye no si yera ne wɔ me sika no maame sɛ pɔsu no nyinaa no ɔno na na awia. menni akura hɔ Tie no. me tie me. Interest aba o. Interest Na aba date mi no kɔ na tua me nso bɔɔdeɛ na saa me soa sika mɛyɛ no dɛn na koraa mpo a matua saa sika no nti a mehu ɛho korɔmfoɔ nkyɛnse no mo deɛ ɛyɛ baeɛ dɛ a no mɛhu saa sika no nso anya me wakɔ so sika kɔ wo wo akɔtua. woyɛ aware sɛ me maame nso so ɔno nso kɔgyee susu no ara ho bosea 25 million ɛno nso da hɔ a ɛno nso Me interest deɛ wɔtua. obiara ne ne susu a ɔto hɔ kɔgye ne Ɛnti sika wonyɛ mentumi aware mɛka maame no sesei. kɔgye 25 million kɔ wanka Mese. sɛ wɔma ɔbosea Dua no 10 wobɔ no million sɛ ɛyɛ na wode ama no. ɛko abɔ Nana dua no sɛ. Me meka kyerɛɛ no Na sɛ. 10 million na ɛwɔ wo phone so. 10 million no ɔmo bɛhwɛ na wɔn fon so. Ɛyɛ dɛn na ɛba wo phone so? Ɛno na ɛyɛ me nwanwa no wo a maame no de sika no maa wo sɛ fa kɔ sɛnde no. Maame no baa no asɛm a ɔkae no ɔse wo ɔde maa sɛ fa kɔ Ɔde ma hwan? sɛnde Ne ba bɛn? Maku Mpakyɛw man. wamfa amma me sɛ memfa nkɔ Wɔse ɛda no ɔde maa ante sɛ na fa kɔ mepakyɛw sɛnde mɛtumi mɛka akasa. no sɛ fa to ne fon so yɛ dɛn ɛma no. Na fa to ne fon so ma na mebisa Maku man sɛ me wo ba nyina megye akyinnye na mesɛ sika wei da me fon so a nka nka menha me ho koraa sɛ yɛnkɔ mobile money na monkɔyi m'ade menim sɛ sika yɛ dɛn ɛda so. Eti wo kaa yɛ Ante na na me kaa mepakyɛw sɛ. Obi mɛtumi boa pa na ɔsɛn de bɛgu wo Ɛno phone na so. ma ɛyɛ me nwanwa no Ante na wahu mɛtumi akasa ɛyɛ me kakra. nwanwa sɛ Mepakyɛw kyikyiri a o sɛ ɛyɛ sika no da thousand saa aba da deɛ no na ɔne me 500 no nso maame wɔ me ɛɛkɔ hɔ. gɔɔ so na me me ne wɔn nyinaa na ɛkɔ na mese menni sika mentumi nkɔ nti na me maame ɛduru hɔ na ɔde thousand maa me sɛ mefa nto hɔ na ɔba a na ɔde akɔto ne phone so me nso so me dan mu hɔ nom no metumi pie anytime bia na mesɛ ebia na ɛkyena asɛm nti na mede sika no anɔpa ten o'clock na mekɔyɛ bofrot Na meduru hɔ na mede yɛ dɛn? Mede maa mobile money wura Bra Mike sɛ ɔmfa Sua, wonim. ɔmfa nto me maame phone no so. Dua, dua yɛ nworo ho. Tie me, tie me, tie me, tie me, tie me. Dua no anya wo. Wo nkwa na ɛwɔ sɛ yɛpere. Ɛnka akyi o. Nyi ano bebrebe no nyinaa Mese sɛ ɛho yɛ ama hia. bɛyɛ me akura hɔ Enti sɛ yɛ na Akɔnso ɔde meba bɛyɛ akura me hɔ na nipa wɔ sɛ akura yɛ hɔ. akura hɔ no nipa Akɔnso ne hɔ na a nipa bɛn na na mama ɛwɔ akura baabi a hɔ. ɛkɔyii sika no Ɛhɔnom nyinaa na nnipa Na wɔ hɔ. nnipa wɔ hɔ no, meka kyerɛɛ wo sɛ sika no, nyɛ wo koraa na wokaa sɛ sika no, yɛhu wɔ wo fon so nti wo na yɛde ato so. Me mebɔɔ so wɔ hɔ. Mo, Ɛhɔ wɔkaa saa no mekasae. na mesee, Seesei mode Mobile ato me money so, hɔ sɛ no, wɔ me hɔnom na mekasaeɛ. mode ato me so. Mekasa wɔ mobile By money deɛ hɔ aka koraa no na deɛ, wɔhu sɛ mennim sika ho no wɔ hwee. hɔ Kwan nom. a ɛfaa so baeɛ koraa no, mennim. Kyekyere twatwatwa, me maame si tua na kɔpɛ. Enti me maame Yɛama no mpo na mahu ɛhyɛɛ fie, me me o. me ne wo mmienu ne Menim me sɛ bra na wale nkoa wɔ hɔ. ntam. But me maame no hyɛɛ me sɛ mentwa na menkɔpɛ na yɛnhwɛ korɔmfo korɔ no. Ɛna maa No, no, w'ase no m'ase ne. no. Ɛna ka kyerɛ me sɛ mentwa kɔɔ su na mesu. Mese maa 5 million menim ho hwee na agye. Maa da bɛn na mɛsoasoa abɔdeɛ one cedi anya 5 million no. Wɔse aa Akos sɛ wo sɛ ne wo hɔ a tua me ka ne kɔpɛ. Nti me maame na maa me kwan sɛ menkɔpɛ. Ka me deɛ menim sɛ ma wo koraa de me ba ato mu. Akuma, Akuma, Akuma. Ɛna atwa so sɛ me nso merehwehwɛ me me sika megu so ahwehwɛ Ante na kɔsi ɛnyɛ sɛ date mehu baako na ɔde eti sɛ twa sika wonim no sɛ o sika ante no na na ɛwɔ atwa so me deɛ 24 nipa a wɔfa sika no 26 ɛna a wɔde hyɛ me 27 hɔ na ɛna ɔde twe mehwehwɛ no sika no 24 ne 26 deɛ akosua kɔyi saa sika no adi ɛna ɛyɛ dɛn enti na wonim dua nya me wonim me a wonim ho makɔyi hwee adi ɛyɛ no dɛn ɛyɛ na dɛ biom mese me a makɔyi sika no adi no ɛyɛ dɛ biom ante ɛna na kurɔmfoɔ deɛ ante menim na sɛ sika no akɔ kurɔmfoɔ deɛ wowia adeɛ a woa na wowuo na ɛbaa no sɛn a wo a wonyɛ kurɔmfoɔ adeɛ wura a wobɛwuo Enti ɛnna ɛnneɛ sɛ ɛnyɛ wo a Wo na twa wo so. se wo maame yɛ kɔmfoɔ nti mo yɛ mo nuama. Sɛ me deɛ megu so hwehwɛ me Yes, nneɛma a wo meyɛ ara ne so sɛ nneɛma ma mehwehwɛ wo sɛ maame nti wo maame makɔ na ɛyɛ akɔhu nneɛma me bɔne wɔ korɔmfoɔ akyire ɛna Akos. meka no. Megu so ahwehwɛ sɛ mɛhu me korɔmfoɔ. Megu so a. Ɛ maame ne sika wayi bi da? Maa menyii ne sika da. Wafa maame ne sika pɛn? Memfaa ne sika da. Akos, Me mekɔ mebisaa maame no se maa 24, 26 mebae sika mafa wo no. sika da ɔse daabi. Na ɔmo faa mobile money na wayi sika no bi? Wɔn faa yɛn nso wɔn se thousand thousand naa Na ɛna ɛda mo so. yi mo adeɛ. Nti me baabi a mente aseɛ sɛ thousand no bɛgu wo phone so. Ɛho ɛno nso so nso deɛ menim Seesei na. a so wo so wobɔɔ dua no, wobɔɔ dua sɛ 500 no na wonnim ho hwee. Hwee. Sɛ Nti ana na wanka thousand sɛ no deɛ. thousand no so koraa na menka ho Me na wamfa ne nyinaa na wobɔɔ 500 ho nko ara dua. Ma. Ɔno nso feel sɛ ohuu thousand no wɔ wo phone so deɛ Five ɛna hundred na no kyerɛ wɔ sɛ me 5 hɔ. hundred no Me ɛwɔ nso no, hɔ. me Wo nso ka. wobɔ dua no nka ɛwɔ sɛ wode firi thousand no so aba 500. Ma woyi thousand no a ɛwɔ wo phone no so no si nkyɛn na sɛ 500 wei deɛ menim ho hwee ɛna moakyinkyim me nsa agye na ade Ma, agye wɔn. ɛyɛ nokorɛ the way ɔsi ka no, me wansesa aba me phone so, ɛwɔ me hɔ o, ne me hɔ o, magye atum. Magye atum, but 500 no a still no anaa? Nti ɛno no na wapɛ hwan na ɛde thousand no ɛso Ɛbɛtoo me bɛtoo me phone phone so, so me me but koraa ɛno de. deɛ wopɛ no woyi thousand no a ɛwɔ wo phone so no asi nkyɛn de 500 no nko ara no a ɔmo gyeeɛ no ɛna ɛkɔ ɛkɔbɔ dua. Eno, eno woku nipa a. Na wonyɛ hwee. Mesi woku nipa a. Na wonyɛ hwee. Wobɛtumi abɔ nipa? Daabi. Wobɛtumi abɔ nipa? Daabi, me koraa mpo no mayɛ nsɛ meyi Nti 500 no wo ho afi kyerɛ sɛ saa 500 no wonim ho hwee. Banka wobɔ 1000 no fra 500 no maame a na afei mapɛ nipa koro a ɔde 1000 no ɛbɛto. Ba wobɔ dua a wontumi afa 1000 no anka ho a wayi afiri mu no deɛ 500 no nko ara na wobɔɔ ho dua. 500 no ebia ɛno so no na ɔno nso fomee. Ohuu sɛ 1000 no wɔ hɔ deɛ, ɛnneɛ ɛnneɛ na 500 no wɔ hɔ. Ti dane ma w'akumaa no. Wote nea meka no? Akosua, dane. Ante seesei sɛ mɛdane a, gye sɛ ɔne me nyinaa kɔ baabi a mekɔyɛ Ah, saa ade. yɛbɛdane. Wokɔ he? Ee, mo nante, ɛnkyerɛ na moankɔkunkum nkurɔfoɔ. Nyame abɔ no adeɛ na mode tɔdwɛ tɔdwɛ tɔdwɛ. Nipa koro a ɔfaa sika no, Ɛna asɔ mu. saa nipa koro no a ɔfaa, ɔmfa nkɔma m'ase na ɔnhu sɛ menyɛ korɔmfoɔ. Nti Akosua, ɛyi, w'akuma yi na ɛfae? Me deɛ menim sɛ ɔno na ɛde no aba, me menim sɛ ɔno na ɛfae, me mehwehwɛ nipa no a ɔfaeɛ no. Wase wase nso yɛsi dua no anya no. Wase no nso dua nya da na ɔne wase na ɛbaeɛ ɛnɛ maame no ntumi nante yɛsɔ no so asɔ no mu ti kyerɛ sɛ 500 ho dua no a wobɔeɛ no deɛ ɔmo di fɔ na ɛnni wo hɔ but thousand no a woammɔ anka ho no ɛhɔ no nko ara. Meme no wɔ deɛ meyɛɛ no no sɛ saa me meka no sɛ yɛdi mmie ntie ne sika no a wɔde ato me so nyina menim ho hwee nti na na nipa korɔ a ɔyɛɛ saa adeɛ no hyɛɛ meɛ no Thousand no ka ho. Aa, mese nipa ko a ɔyɛɛ saa adeɛ no hyɛɛ me no animguaseɛ na ɔde gu me. Seesei na mo saa no mebaeɛ me kunu sika 400,000 ɛna ɔde ama me ne me ba. Sɛ wagu ne ho a wabɛwia ne maame sika. Mabɛwia maame sika. Bosome nso naawɔtwe mmiɛnsa nie. Bosome ne naawɔtwe mmiɛnsa nie. Korɔ no ato so wɔ w'ase fie a wobɛtumi atra. Ɛbaa no sɛn? Me bra yɛ ɔgyina hɔ ɔkora ka kyerɛ no sɛ ɔba ɔmfa ne bra mmra. Nti mebisa wo na wobɛn wo bla yɛ dɛn na wamfa Me no mɛn aba. no wo wo yɛ aware sɛ me bɛn no me mɛn no. Na sɛ sankɔ ayi Me mɛn no sankɔle ɛna ne wo nso aboɔ mu deɛ baabi lɔre a ɔmo fɛ wɔ no baabi lɔre a ɔmo fɛ wɔ yɛ no ayi wo pɛ frɛ sɛ no a 15 network cedi nyɛ. osɛ sɛn. Monim biribi? Lɔre fɛ yɛ 15 cedis akɔ. Monyɛ mo akyinnyegye no na afei no monnane dua no. Wate? Ɛɛ, ɛko fa 500 cedis no ma no. Mepaakyɛw aha paa de. Sɛ osuro, ka abɛte. Ka abɛte kwa. Na saa wobɛbɔ dua. Fa 500 cedis ma no. Aha paa deɛ wonye. Hefa na abɛgye no? Efiri sɛ me me. Hefa na abɛgye? Wo deɛ ka kyerɛ me. Bosom no so. Hefa na wobɛgye no? Bosom no hɔ. Mfiri sɛ me meyɛ sɛ nipa a ɔfa adeɛ no de hyɛ me ɔgu m'anim ase. Mate ase. Yɛnkɔ. Wobɔ dua di sɛn? Mefa sɛ na bosom nie. Ei, ɛneɛ fast track. Gye tua toɔ. Gye tua toɔ. Kɔmfoɔ ba, gye tua toɔ. Wohu? Ma, Sane no, sane no. Sane no, nyɛ hwee. Wɔka kyerɛ no Anyɛ hwee kwa, waware ne ne nua. maame nti. Ɛnyɛ hwee. Yɛsɛ ɛnyɛ wasi wasi firi mu na wakuma efiri mu a wa w'ani bɛgye. Nana, m'ani ngye ba. Nti gya menka, gya gya menka. Mɛdwa ato a mesi gya menka wate. Baako kɔ firi mu wɔ. Kɛkyɛ wɔ akuma ne. Akuma sɛ wosɛ yɛn nkwa ne nkɔ dane a. Me deɛ wokɔ a ɛka bi a mebɔ ebi a ɔna abɛtwa ɛne yɛ. Aseda yɛ deɛ adeɛ nantwie. Ɛdeɛ aseda yɛ dɛn. Me deɛ me se nipa no me manka nkyɛn sɛ tua one cedi anaa two cedi nipa no a mobɛkye no na ɔde sika bɛkɔ ɔma ma ase no Mo ara deɛ mobɛgye no biara ɛyɛ mo ne n'asɛm. Enti manka sɛ one cedi anaa two cedi, deɛ wɔbɛgye no biara ɛyɛ wɔn ne. Ɛyɛ wo maame bosom no a? Ɛnyɛ me maame bosom so Wokɔyɛ no nko baabi ara, foforɔ? mekɔɔ mmienu. Sɛ wɔ sɛ ɛyɛ me maame nti, enti mesan kɔɔ baabi foforɔ. Ɛka ho? Ɛka ho. Ɔdene o. Ma na mɛyɛ ne dɛ animguaseɛ ɛyɛ o ma. The way esi gu m'anim ase. Ɛne wodi akyire deɛ wobɛkunkum Mentumi nipa. kɔ mpie o. Mese mese wodi w'akoma akyi ɛdi nipa no akyi a wobɛkunkum nipa nti mmɔ biom why? Yo mate. Me koraa menyɛɛ bi da ɛnyɛ deɛ wɔyɛ Ɛne me kɔfa wo maame da bɛn na mobɛnya ho da bɛn ne ɛbɛkɔ? Me deɛ wɔn ka sɛ nnɛ yi ara koraa mete Wo hɔ. maame bɛtumi akɔ? Monkɔyi firi hɔ. Nti ɛbɛyɛ dɛ ɛwɔ sɛ mopɛ ka na mode no tena mu why? Nkɔ hia wote deɛ meka kyerɛ no hmm. Woyɛ ma me a mɛda wase nkɔ hia wɔn na anim ne baabi a ɔkɔɔe yɛtena baabi ka se kɔdane baabi wobɛdane adane adane ɛnyɛ yie nti kɔ a na ɛwɔ sɛ mo ne no kɔ why? Nti monyɛ no ntɛm. Ma ɛde no aba yi deɛ ɔretwɛn mo. Frɛ wo maame na yɛhu nea yɛyɛ. Momfa bɔga no mmra so ma yɛn. Okay. Yɛkɔ UK. Mama na wo te sɛ? Nyankopɔn adom o, ante na. Ante na ɛyɛ deɛ. Mekyerɛ wo ne w'abadwafoɔ nyinaa. Megye so maame yɛnkɔ. Mekasa fi UK. Mpakyɛ metie o. Mekasa fi UK. Ante na awiei deɛ ɛnyɛ bɔne biara. Ɛbɛyɛ mmere kakra bi a atwam ni, na me maame repɛ abɔfra bi ne no atena. Enti wɔde too ne nua baako anim. Enti ne nua no yɛɛ no sɛ ɔbɛkɔ akɔpɛ abɔfra no bi na ɔde no abrɛ no. Nokwasɛm ne sɛ, wɔdii ne bɔhyɛ so. Enti wɔde abɔfra no brɛɛ me maame. Enti no, abɔfra no nso ne me maame tenae kama. Emu hɔ na yareɛ bɔbɔɔ me maame. Ɛna wɔde firii mu. Enti wɔfirii mu no, mesii m'adwene pɔ sɛ akwadaa no menyaa no kwa. Because anyɛ hwee no, wabɛsi nsuo ama me maame anom. Enti no, mmoa bi a me nso mede bɛboa akwadaa no, Awurade no anka me ho na memfa mmoa akwadaa no. Enti yɛyɛɛ yie no wieeɛ a, Yɛtotoo biribiara wieeɛ no, me ne me sesa a wɔtumi me di m'akyi kasae sɛ anka wɔne abɔfra no ntena na anka ɔntoa so n'education. Nti emu hɔ a na me sista no ka kyerɛɛ me sɛ akwadaa no so ɔntena na ɔbɛkɔ ne maame hɔ. Me ne abɔfra no yɛeɛ a wɔse daabi. Nti no mefrɛɛ wɔ maame. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ sista, asɛm a Elsia ɛreka nie. Ɔpɔɔ sɛ ne nana no wuiɛ akyire no, na anka mempɛ sɛ ɔbɛsan aba ne nkyi. Na anka mepɛ sɛ ɔtena hɔ nom ara na anka ɔwie sukuu na mmoa bi a nnipa bɛtumi de aboa no. Nka yɛde aboa no. Nso ɔse ɔnyɛ dɛ wɔntena. Nti me ne ne maame no kasa na me maame se wate. Sɛ ɔse wɔntena a ɔnyɛ dɛ ɔmmra. Nti abɔfra no megyaa no kwan ma ɔyɛ dɛ ɔkɔe. Nti no ɔkɔduru yɛ akyire no na me me baa back to baabi a mewɔ. Nti me ne maame no kasa. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ akwadaa no yɛne no akasa but ɔse sukuu no ɔnyɛ dɛ ɔnkɔ bio nti no wɔne abɔfra no nkasa na bia a ofi sɛ ɔno ɔbɛyɛ no ɔma maso nyɛ dɛ ɛnte na mmoa bi a yɛde bɛboa no no yɛmfa mmoa no ne nyinaa mu bosome biara na ne akwadaa no Enti wɔmaa me yɛɛ no wɔn Mama sisi a yɛmmra nea asi no so. Deɛ na asi? Yɛmmra deɛ nti a yɛsi nkonnwa awie yi. Deɛ nti a yɛsi nkonnwa no sɛ woagye visa. Deɛ nti a yɛsi nkonnwa wie nyinaa ne sɛ ɔpɔn ne nyinaa mu no mema akwadaa no sua adwuma. Adwuma sua mu naa no menya chance bi ma no nkran mebɛfa akwadaa no kɔtena Accra. Na na wɔyɛ nneɛma bi na m'ani nnye ho. Enti mesan maa ne baa back to baabi a ɔmaame no wɔ no. Mama, deɛn na woayɛ ama akwadaa no a nti yɛaka ho asɛm nnɛ? Maame, deɛ mayɛ ama no no nyinaa ne sɛ, metraa me best sɛ abɔfra no, mefa no na mede no ayɛ dɛn aba me nsu. Anammɔn bi a ɛsɛ sɛ metuo biara no, meyɛɛ dɛn metui. Nokwasɛm ne sɛ, mabena ne sista no mu pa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 . Ɔno ankasa yɛ aware. Woagye visa ama akwadaa no? Magye visa ama akwadaa no. Ɛna ɔse sɛn? Me ne mo kasa yi, Nyankopɔn yɛ adom a Friday wei na visa no bɛwie. Wɔse wɔbɛ wɔaware nti no ɔnyɛ dɛn ɔmma. Nti mɔmi, me deɛ menka no tenten. Dabi na wogye visa no maa no no ɔyɛ aware sɛ woagye visa ama no anaa woatena hɔ a ɛbɛwuo no ansa na wobɔ no amaneɛ? Mɔmi dabi ɔyɛ aware 100%. Ɛna wokaa wɔ se dɛn? Wɔse wɔaware nti ɔnyɛ dɛn ɔmma. Ɔmma UK? Ɔmma. Ampa ne ampa a. Mɔmi ampa ne ampa a. Na me ama Friday na visa. Watena hɔ a bosome nsia visa na ɔmde ma no anaa? Mepa kyɛw maame. Ɛna watena hɔ a bosome nsia fiada wei ɛbɛwu ɔso wɔnkɔ. Wɔte wɔn nkɔmmɔ mi sɛ menim sɛ bi a kɛkɛ nea ɛsɛ sɛ meyɛ bia na mi ma yɛ dɛn ayɛ. Na kasa na wobɔe. Maame yɛ kaa me bɔe deɛ nka mɛsrɛ wo sɛ. Bibi nti wahu. Bibi nti. Na wobɛgye visa ama no no wobusaa no sɛ onya akwantu a wɔbɛtu obi wɔ hɔ a na wayɛ n'adwene sɛ plane koraa ɔmfo bi da ɛna wawu wobusaa no. Wɔn ankasa yɛ awo a kyerɛ sɛ up and down a meba ne biribiara meba na meba kra kyerɛ sɛ ɔyɛ awo 100%. Ɔwɔ he sisi a? Sɛsi a mekasa yi, akoto ntua ɛte sɛ ma wɔne wo kunu wɔ Saahafo hɔ baabi o. Na woabɔ ne kunu amanneɛ sɛ ne yere no wopɛ sɛ ɔde ne to kwan nti? Ɔmaame mo afrɛ wɔ kunu no de ato bɛrima no anim. Na wɔmaame koraa yare wɔ ho koraa sɛ wɔte. Mo momma yɛnkɔ ahafoe. Woanya ayi UK visa. Woantua kaprɛ taku dama. Wote hɔ a haben abɛtɔ na so se menkɔ enwu. Ei! Na wode anyɛ hwɛ kura kɔsra kɔ hɔ nsrahwɛ. Kɔ hɔ bosome pɛ na wode abɛtɔ awareɛ no so na mmie kwan ama wo. Woatena ebinom retua billions of cedis. Ghanafoɔ yɛwɔ ahodoɔ. Billions of cedis wo deɛ kyɛ sɛ woammrɛ ho hwee yɛde atim mu atim mu ama bosome nsia UK visa na wɔtu kwan pɛn maame wɔtu kwan pɛn ah awuraba ne visa na ɛbɛwu Friday no na ah Anita Asamoah Anita ah. Momfa no nto so na mehwɛ deɛ nti a maame bi ɔkɔ deɛ ɔte m'ani ɔkɔ South Africa berɛ a wakɔ berɛ a wɔde abɛtena ha woanya UK visa woantua ka pere o kɔ kɛkɛ wode wo nkɔtena hɔ koraa bosome nsia no wo maame sɛ wɔtwa ticket aba kɔ na wo deɛ kɔyɛ adwuma na san bra woma visa no nwu ah Asamoah Anita Asamoah Anita hɔ na wowɔ Ah, Asamoah Anita, ɛna ɛbɔ hɔ yi mu. Asamoah Anita, hɔ na wowɔ. Hɔ aba no. Wɔn mu ɛhwehwɛ mɛ sɛ yafra keteesie yi afrafrafra na wɔn akɔ so ɔfa. Odi dɔ. Hey. Monsan frɛ no. Wei deɛ ɔnkɔ ɔn deɛ ɔnkɔ ɔnkɔ da koro koraa ma me da koro pɛ. Afei deɛ kɔ Asamoah Anita wo visa no ntia. Wei sɛ wodi nkɔmɔ. Ei Anita. Ah odi nkɔmɔ yɛn hwɛ sɛ ɔbɛfa yɛ call a. Anita. Wo te sɛ. Wo maame abɔ wo amanneɛ sɛ woanya UK visa? Na bosome nsia woatena Ghana ha sɛ wonkɔ visa no wompɛ? Adɛn? Adɛn? Awia nhyɛ wɔ Ghana. Anaa wote ahodwo? Wo ho adwo wo? Adɛn nti na wonkɔ? Sɛ yɛanye wo sika, wantɔn visa ama wo, wayɛ biribia process, wode wo passport ama no, watuatua wo ka meɛ de visa bɔ mu ama wo, wo se menkɔ. Na wonkɔ a, ɛdɛn na wode wo passport ma no ma yɛde akɔtintim ama wo? Because ɔmo bɔɔ pɔ, ɔne me maame ankasa a ɔwoo me bɔɔ pɔ to hɔ nom, nti ɛpɔ no na ɛnam so na me me kɔ huu wɔ me maame hɔ nom wɔ akyire no pɔ. Ɛna me se saa deɛ a ne kyerɛ sɛ me kɔ a, me no either sɛ me kɔ akɔ wu wɔ hɔ nom anaa me kɔ bla to agu, ɛno nti na me se akwantuo no me nkɔ. Ɛpɔ bɛn na ɔne wo maame bɔɔe? Ɛpɔ bɛn a? Afei nso so, afei Bɛn na nso wokɔ so. wɔ wo ankasa wo maame hɔ? Ɔka kyerɛɛ, ɔne me maame bɔɔ pɔ sɛ Ɔno ne ka kyerɛ me maame sɛ ae, sɛ nkakrankakrakra na sɛ me meba abɛduru akwantuo mu hɔ nom a, ɛna me mɛgye kwan a mɛfa so a mɛba Ghana ha sei. Nti me maame nyɛ me me bɔkɔ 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 na ɔnnɛdɛfɛdɛfɛ me ara na ɔmfa me mbra. Nti sɛ wade papa bi a mɛnyma di dede ama mebe so a mente ama wontumi mɛhwɛ no nti a. Oh because ɛna bɛɛma no nso huu me no ɔ wɔbɛɛ fie wɔbɛɛ so akɔma te sɛ wɔbɛɛ Wayɛ wo ho adeɛ? Wayɛ wo ho adeɛ? Anita wayɛ wo ho adeɛ? Mepatwa ae wa wayɛ me ho adeɛ. Ti wo kɔ a wontumi kɔyɛ adwuma na mɛfa no nkɔ. Ah six months visa. Ei Anita ebinom ke sika a wɔn tua ansa na wɔn aduru a ɛna fam o. Ti visa no mu ɛnɛ yɛ adwuma da wowɔ up to Friday. Wonkɔ? Menkɔ. Wonkɔ? Daabi. Wonkɔ? Daabi. Wawo sɛn? Wawo sɛn? Menwoeɛ. Ɛna wonkɔ? Mm. Mm. Woyɛ deɛ adwuma? Ah, meyɛ adwuma. Woyɛ deɛ? Meyɛ hairdressing. Nti wonkɔ nti wokɔ hɔ a wontumi nkɔ yɛ tire menyɛ sika ɛnɛ pound sterling mu odu kyɛn sika biara wontumi nkɔ hɔ na nkɔ yɛ tire menyɛ sika Anita ebinom pere nye o Ebinom koraa nya a wɔn nna. Wɔn kɔ tra bepɔ so mountains de nyame ase munimuni saa. Na adwene kuta ne me maame adwene bɔne kuta wɔn na sɛ in case sɛ ɔde obi koraa bɛto. Wa wo maame a ɔwoo wo adwene bɔne kuta no. Ɔne me maame a ɔwoo me wɔn mmienu ɔne me maame a ɔwoo me adwene bɔne kuta wɔn mmienu. Yie ntia. Adwene bɔne paa. Yie ntia. Ɛkwan a wɔde ma bɛfa so no. Ɛkwan a wɔde me fa so no, sɛ meka sɛ meka a, bebree. Ɛkwan a ɔne me maame de ma bɛfa so no, ɛwɔ akwantuo wei ho. Sɛ even koraa sɛ wode me tu kwan na sɛ obi aba sɛ ɔba abɛware me a, moantumi ammɔ so ankyerɛ bɛrima no sɛ ebia nnipa asom asi obi sɛ ɔba abɛware me ba no, nti sɛ daakye bi a no ware akwadaa no akwantuo no ba a, ebia sei anaase sɛ, moantumi ammɔ so da. Afei a bɛrima no, moatena ase agye me tiri nsa, agye me ho sika o. Afei a bɛrima no aware me awie no, afei na wo aba sɛ, afei na ɛyi no visa no aba nti woba abɛfa me akɔ. Yo, tena ase na ware wae. Anita, tena ase na ware. Why? Anita. Mese tena ase na ware. Wohu mma a atu kwan nso bɛyɛ fie yie fa wɔn kunu kɔ ɔho. Wohu bi da? Anita, wohu bi da? Wonni baabi ŋaaŋaa bi a w'ani kura wɔ w'akyi. Wonkɔ. Ka kyerɛ wo maame no wɔ ahoma no so. Deɛ wama no abɔ kaa to agu, ka kyerɛ no sɛ wonkɔ na yɛntwa so. Onim sɛ ne ba ne me a, nka ɔmmɔ saa pɔ no mfa me ho. Ɔno, ɔnim sɛ ne ba ne me, me, me Murphy a meteɛ yi a, nka wɔmmɔ saa. Maame no, ne maame na wo ne no kɔtenaeɛ o. Mese ne maame te ase no, bɔga no, ne maame na wokɔsom no o, ɛna ne maame no awuo. Ɛna som pa a wosom yɛ nti no, wɔyɛ wei ayɛ wo papa. Wonkɔ. Anita wonkɔ wonkɔ mm. wo kunu da ase wae. Maame, ama Peter kɛse. Ukuru da ase sɛ wowu visa nyinaa wɔde ayi wo kuru wo kuru da ase. Na kuru yɛ fɛn sɛ Peter nso da ase. Wo kuru yɛ fɛn sɛ. Mebu sɛ wonim ne din. Wo kunu da ase sɛ wohu UK visa bosome nsia amena da hɔ a afia de bɛwu. Wo kunu da ase wae aware sɔ sɔfo aware sɔ dodoo yoo hey maame mabrɛ. Wonni ba ha a wogya yɛ hɔ na waka sɛ me mma ni nti na ɛne ɛkɔ no bɛfɛ wo kunu korɛ awura Bishop agye wo sɛ wawo. Awuraba asante kasa yɛsɛ bɛrima nyɛ sumyɛ ne yɛde tiri atwerɛ no wate. Ne deɛ ne deɛ sumyɛ ɔbɛtwerɛ no daa. Maame nka nokorɛ nkyerɛ wo. Nyame de wo si yie a, na akɔduru aburokyire a, wobɛfa wo dɔfo no ade no kɔ, na moakɔdi dɔ no awareɛ no koraa atumi agyina. Wote akwareɛ wei so pɛ dɔ sene akwantuo a maame no rebɔ wo ho ka de dɔ de wo som Ɛsɛ twa ticket. wo som pɔ o a wɔpɛ sɛ oyi wo ayɛ daakye na daakye wo wo wonya siberɛ no wompɛ. Eii ababaawa yi wo dɔ mu odu. Ɛda bɛrima no bɛbɔ no gada wei no ɛyɛ na wɔbɛyɛ sɛ ɛn wo na me di ma no nim a wo nti na me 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 ma ayi me UK ma nkɔ ɛna hwɛ deɛ ɔde yɛ me onyini mma saa berɛ no ɔde awɔ wɔ UK UK kwan na ɛtwa akyerɛ yɛ no UK na ɛtwa ɔsɛ ɔkɔ manyima de dede Anita ne be so a wɔnte Anita adeɛ yɛ nnoa adeɛ yɛ nkye adeɛ yɛ toto Anita ɛɛ mehu bi da mehu Peter mehu bi da o obi nya Kenya visa koraa ɔso wadu heaven obi nya South Africa visa ɔso wadu heaven wanya UK ɔsi mekɔ bronsam gyem Vikel Vikel mama mo ne yɛ ɔte kafra so ɔbɔ ka agu ɔte ɔma mm ayɛ adeɛ wei. Ɔyɛ nipa bɔne ni. Ɛnwene bɔne ma wo maame ne nkantɔ sɛ obi ba obi maame. Anita, wo maame pɛ wo yie o. Ne kapra nim ne sɛ boa nim. Ɔpɛ sɛ obi mmoa wo na wonya daakye. Wo daakye o, wɔbɛboa abusua o. Anita, sisi a yɛrekasa yi, yɛreka a yɛreka yi. Anita, maame yi ka a wabɔ nti ɛno nso wonwene ne ho. Sika no deɛ ɛwɔ sɛ ɛwɔ sɛ wogye m'adeɛ ma me. Oh, Anita. Ɛnokorɛ. Maame no amra mɛgye ampa. Yɛ Anita, wanka yɛ nsua daakye wobɛka yɛ asere o. Maame no amɛgye ne sika. Ɔno amɛgye. Ɛnokorɛ. Wo tiri mu yɛ wo dɛ papa awuraa yi. Ma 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 ha ho koraa. Anita tena Ghana wae. Mm. Michael, mama nyame nhyira wo. Deɛ ɔbɛyɛ ano ayɛ no ba ma ne mu aba mu. Wahwɛ yɛ next time kora wɔ mmoa bi kora ɔmfa mmoa wɔ bia bi. Mm. Eh, sɛ Peter. Mo asɛm ɛna da pono so nnɛ. Awia yɛtie o. Yoo awia yi deɛ yɛ ne nkura ne bɔne pakyɛw me ne bɛɛma bi tena 28 good years ni ɔnyɛ me ho adeɛ a ɔde nɛ bronya ɔkyena Easter aa bɛpem me ne no awo baako ɛbɛpem nnɛ wanyɛ me ho adeɛ yɛanante baabi biara yɛnam biara nso me ne ne mmienu a na ɛnam adwuma bi a ɔyɛɛ biara me ne ne na ɛyɛɛyɛ ɛna yɛanya pɔtwea bɛɛ mmienu mmiɛnsa bi Ɛnnɛ ade kɔkye a, mentu, memfa ha, mensen ha. Ɛdan yi a me ne no da mu, wɔatu me afiri mu, wɔasesa me nneɛma nyinaa atu agu ɛdan abɔntene, na masesa akɔgu dan baako mu. Ɛdan baako no nso a meda mu no nso, ɔmma mennya ahotɔ, ɔse menni dan wɔ fie hɔ. Enti ɔsɔre a, ɛdan no, maka, me, meda koraa na meto mu koraa, mekɔpɛ safoa bɛto mu a, na wayiyi kredo no ato atwene sɛ menni dan wɔ fie hɔ. Ɔnsii dan mfa mmaa me. Enti no menni right sɛ mede safoa to dan no mu. Meyɛ me store kakra. Adeɛ kɔkye a, store yi, memma wo ntena mu, menyɛ sɛ metɔn nneɛma kakra. Adeɛ kɔkye a, bench yɛ me dea, memma nkurɔfoɔ ntena so. Ɔhaw bebree na yɛde te hɔnom. Na n'ano deɛ yi koraa deɛ, me, mennim nea mede ayɛ no. Ɔse me maame ntu mfi efie a yɛte mu. Maame no nso, woa na wode no baa fie hɔ, ɛbɛtena fie hɔ. Ɔbɛtena so many years ni. Wose gold bi ba fi ɛhɔ nom, wose wo ba bi mmɛyɛ bi. Ɔduru hɔ ara pɛ na wose wo ba no ɛnnya baabi nna nti maame ntu. Na maame se oo, woaka a mate, wokaa no ntɛm a anka mekɔɔe. Wei deɛ areɛ mpoano mu nti wodeɛ twɛn na obi te me hɔ nom, me prɔ so, ɔno nso ayɛ pɔtwa kakra bi, ɔtu a na mama no akɔhyɛ hɔ. Makɔhyɛ hɔ na ɔba no anya kwan. Ɔse daabi, maame no ntu da no ara. Ɛnneɛ ɛnyɛ nsɛm ketewa, me maame yɛ bayifoɔ, me maame regu, regu, meregu n'aduane so koraa na me maame gyina hɔ rehwɛ aduane no mu. Nsɛm bebree, maame no yɛ bayifo. Me nua mu ketewa baako ne kun wui, me maame na aku me nua ne kun. Ɛyɛ maame no ya paa na maame sɛ, ah, Frank, nti ayɛ kakra a mete nti ɛna wotumi ka kyerɛ me sɛ mɛyɛ bayifo. Yoo, mate. Wo deɛ mɛtu. Enti that time na me sister baako wɔ hɔ, na me sister ka kyerɛ no sɛ ɔno deɛ ɔntwɛn nti me sister me bra baako kɔfaa kaa me younger brother baako kɔfaa kaa sɛ ɔbɛfa maame ɛna me sister sɛ ɔno deɛ ɔngyae na ɔbɛkɔ ɔkɔ a na ɔbɛba Kumasi a ɔba a na ɔde maame aberewa no ayɛ den aba nti ɔno deɛ ɔntwɛn ah nti da me sister ɛba no na maame no sɛ ɔntumi ba that time nti ɔkɔ ne plot so ɛfiri hɔ no still bra yi ma me nya ho Ɔkasa a ɔse meyɛ kwasea, mayɛ dosoo, mayɛ kɛse asɛe, ɔmpɛ me ɛnnɛ, ɔkyena. Nsɛm no so ɛbaeɛ no, ɛnyɛ wei nko, ɛbaeɛ akyɛ. Abere biara yɛkɔ ne yɛkɔka asɛm no a, ɔse mɛware wo. Ɔdu mpanyinfoɔ no anim a ɔse mɛware wo. Yɛnya duru fie a na wasan astate, deɛ ɔyɛ ara na ɔyɛ. Yɛnya kɔ kaka pɛ, ɔse mɛware wo. Yɛnya duru fie a, ɛnyɛ several times. Ɛna ɔde adi me aa. Na wei yɛbɛse kɔ ne maame ayie. Eti eduru hɔ na nadamfo baako se ah still aa mote nea mote ɔse ɛɛ na ɔse daabi asɛm no akyɛ dodo nti ɔfrɛɛ sɛ ɔbɛka akyerɛ ne wɔfa nom na wɔn aka asɛm no. Yɛfrɛɛ ne wɔfa meduru ayie no ase koraa nka ɔmma me baabi koraa nda wamma me baabi anda. Me ne me nkurɔfoɔ a yɛbaeɛ. Biribiara mu, me na meyɛɛ, yɛkɔsie maame no, biribiara mu, me ara na mebɔɔ bosea kɔyɛɛ biribiara wɔ hɔ, me ne me nuanom adidie nyinaa. Second one a yɛkɔyɛɛ ayie, yɛduru hɔ no nso no, wanhwɛ m'anim, ɛnneɛ me sister na na ɔne no kasa, me deɛ mete nkyɛn na merehwɛ wɔn. Ɛnna ɛtɔ nti yɛkɔbɔɔ, mekɔbɔɔ no wɔfa no amaneɛ, yɛgu so a yɛka asɛm no. Yɛ asɛm no a yɛreka no, ɔka kyerɛ sɛ, Ade a mempɛ na mokeka me ti wuram sɛ na ɔpɛ sɛ ɔyɛ style bi na ne wɔfa no twe n'ano wɔ fam sɛ ɔnyɛ nneɛma no a ɔyɛ no. Ɔyɛ a ɔsɛ ɛɛ ade no mese mempɛ moka me ti wuram saa nipa no mese mempɛ no moka me ti wuram ɛna ɔmo turanturam no wɔ hɔ. Ɔsɔreɛ na ɔkɔ a ɔse hwɛ nea ɔkyerɛ wo kyerɛ sɛ wote hɔ wopɛ awareɛ hwɛ nea wayɛ doso ɔte hɔ wopɛ awareɛ. Na wɔdidi mata. Me deɛ agya mankasa ɛna mede te ɛhɔ nom. Baabi a mete, ɔtumi kɔfa ɔbaa na ɔde no aba dan, ɔtu me firi dan no mu. Ɔgyaa me six good years. Na mete dan baako mu, na ɔte dan baako mu, na ɔde ba ɛkɔ, na ɔde wɔn reba, na ɔde wɔn kɔ, na wɔn reba. Mankasa mekɔka sa ɔsɛ ɔne me gyae ɔmpɛ me biom nti no agya menkasa beginning no ɔwɔ start no meyɛeɛ a na nka me ne ne pere so paa ɛdan baako koraa ɛwɔ hɔ sɛ wokɔ hɔ sɛsi a ɛpono no mabubu no nyinaa ɔkɔfa ɔbaa bɛhyɛɛ dan mu hɔ na mebubu pono no ɛsɛn ne sɛ ɔne ɔbaa ne ɔmo mpie mfi dan mu hɔ nom Ɛna agya, opiee pɛ na ɔto hyɛɛ me so, ɛne ɔde me hwe fam, me me mu odu nti opia me ankɔhwee fam, ɛna hee kikikikiki na nkurɔfoɔ agyefoɔ bɛgyee me. Nti ɔma me nnya hwee him, me se sɛsi a yɛte wɔ m'akyi, wakɔwɔ nkwadaa mmienu, mmiɛnsa mpo. Nanom mewɔ hɔ nom ara akyɛ kakra ɛna wɔn de akwadaa no bi baeɛ. Ei na akwadaa wei deɛ ofiri he? Obi na ɛde no baeɛ. Afei yɛnkɔ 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 yɛ last minute ofi kwan so baeɛ no na kyerɛ sɛ ɛyɛ ne baa. Mɛka dɛn mesusususususu a ne baa. Ɛno akyi ɛyi girl bi a ɔno so wɔ kɛde station ɛno so wakɔfa ne mpra mete ya ne sɛ ɛno so ɔne no awo. Ɔmo ba a ɔmo mmu me ketekete because bɛɛma no sɛ ɔmpɛ me nti no ɔmo ba ɛno ara ne sɛ ɔmo ba prada prada mada koraa a yɛbɛ nante sɛnea ɛbɛyɛ a mɛsɔre abɛhwɛ nnipa a wɔba me nti kaa yɛatɔ no ɔkɔtɔ tinted glass hyɛ mu sɛnea ɛbɛyɛ a beginning ɔde mmaa no reba a mehu eti ɔde ɔmo ba a. Na metete hɔ dinn, mesɔre wura dan mu a na wɔn abɛsen akɔwura dan mu. Ɛso ne nyinaa me na mehu because mepɛ adeɛ ahwɛ nti metumi tetɛ na mehwɛ na ɔde no akɔwura dan mu na wɔn hyɛ hɔ. Ɔyɛeɛ ara ma m'adamfo M'adamfo paa a me ne no kɔ mpaebɔ, kɔ asɔre yɛ biribi, ɔkɔfaa ne mpena. Na sista mese wote hɔnom na sɛ obi wo ko kɔfa ɔbaa na ɔde aduane reba a, aduane gu basket no mu ne yɛde reba m'anim mehu a, me yam tumi hye me te sɛ nea biribi ayɛ me. Na masɔre nwaa na makɔwura dɛm. Deɛ me deɛ ara ne esu ne mpaebɔ ara. Ɔkɔwura dan mu. Ne nyinaa akyi no nso ɔma me ho ntɔ me. Ɛpono mato mu a mada no, ɔtumi bɛbue pono gbra na wo yam ahye wo. Sɔre a ɔse hey, memma wo dan wɔ hanom. Na mesɛ ei, adɛn nti na meda me dan wo deɛ wo se woagya me da wo dan na menna me dan mu. Na wo disturb me saa. Ɔse memma wo dan, wonni dan wɔ ha. Nti sɔre fi ha. Nansa yi me ba baako Me sister awu me agya me akwadaa baako wɔpɔn ne ho wɔ Accra ɛna me kɔɔyɛ me wɔ hɔ nom na me tee sɛ yɛse wɔka dedenden sɛ boy no a me de me store no agya no ntu mfiri store no mu na me so ɔntumi ntu no wɔn frɛ me frɛ me me baa mpaniampaa wɔatu boy no afiri mu ama wɔn atoto store no mu nyinaa Na me se, Ah, woatu boy afiri mu. Mekɔɔ wo maame ayie, me ara na mekɔeɛ o. Mebɔɔ bosea, susu a meto, mebɔɔ bosea ɛna mede kɔeɛ. Meto susu na megyee loan no bi kaa ho na mede kɔeɛ. Enti boy no, me se ɔntena mu na ɔntoto susu no na ɔmfa nte sika no. Dɛn nti na watu no? Mefrɛ no mekasa a atɛmdidie nko ara. Obue n'ano a Okay, atɛmdidie nti nko ara kyerɛ sɛ papa no ɛna ɔdi. reteetee wo. Ɔtetee me papa. Me nso Agya Frank metumi wɔ toa so me ne no firi afuo. me ba, wo kunu no ɔwɔ ahoma no so. Mepɛ sɛ nea woka biara wobɔ no pɔ na wosi asɛm no so. Um, wo so wohyiaa papa yi 26 years. 28. 28. Nti memfa two nka ho, 28 years. Woatena ase 28 years ɔnyɛ wo ho adeɛ ɛna wote ho 28 years dɛn ntia dɛn nti na papa sɛ ɔnyɛ wo ho adeɛ. Ah me ne ne wo bibi ne bibi no no me ne ne wo yɛ no a me papa de bɛto n'anim no ɛna ɔyɛ sɛ papa ampa nso na n'adwuma nyɛ because me koraa me wo yɛ no koraa no ntafoɔ no me papa na na ɛhwɛ yɛn Ɔno ɔdɔ ntoosi bi a anyɛ yie nti ɛduru sɛ ɛyi yɛbɛdidi a ɔno no watu kwan nti me maame fa ɛɛ ɛɛ kumasefoɔ mmaa ɛɛ bucket ɛyi bi black wine no nti me maame ahomakye no wakɔ tete na wabɛsen de akɔ tɔn wɔ dwom ase. Mekyerɛ sɛ 28 years yi nyinaa na n'adwuma nyɛ. Oh yɛyɛ adwuma Me ne no ayɛ Ɛdan adwuma. na efie no a mote mu ho adeɛ a. Yɛn ayɛ dea, me ne Ti no de mmienu. na kyerɛ sɛ papa no bɛtumi ayɛ wo ho adeɛ. Me yam ahyem sɛ 28 years wode me kunu me kunu wote hɔ 28 years ɔnyɛ wo ho adeɛ. Na ɔyɛ sɛ ɔbɛyɛ ɔbɛyɛ. Ti Na ɔsɛ ɔni 28 sika years nti na. sika na ɔno ɔsɛ ɔni no na me nso mehu no sɛ ɔni sika ampa because na menhu ne Nti sika mu. ɔni sika nka ɔsi dan? Ɛhɛn, na Anaa menhu ne sika mu. wokɔɛ no wasi dan no dada? No se me ne ne brɛ ɛhɔ no sɛnea obesi ayɛ no me papa mo koraa bɛto ne nɛ sɛnea obesi Dɛ ayɛ adwuma no na ɔyɛ? na yɛ yɛkɔ kwan so ɛkɔfa wei Wayɛ ɛnam nnua adwuma pɛn? pakyɛw se. Wayɛ nnua adwuma timber adwuma pɛn? Dabi ne yɛkɔfa ɛnam ɛna ne yɛtɔ Kanea ntos. kanea a wo kunu hyia wo no wo se ɔse wayɛ dɔsɔ ei tie o bɛrima hwɛ ɔbaa a ɔne no te wayɛ ɔse wayɛ dɔsɔ sɛ dɛn? Ai ma otumi ka sɛ wayɛ bebree sɛ mpaase nneɛma. Na wo a wayɛ bebree? Mayɛ Mebisa kɛse. Ohyia wo ne nye sɛ na wote? Mpakyɛw daabi. Nti wohwɛ a dɛ dɛn na ama ebia na agya ɔpɛ ɛɛ ɔpɛ sɛ otu fa wiem a ɛ atea betumi de no atu afa wiem. Dɛn dɛn na ɛde kɛse no bae? Sɛ nka papa wohyia me menso saa ɛna me ne wo abɛtena 28 years mayɛ kɛse. Awoɔ Ɛnɛ nkurɔfoɔ awoɔ mu kɔ nsɛm me fitness nyinsɛn me center masterfoɔ no. mate aseɛ mmarima bi sɔ wɔn yerenom nsa de wɔn kɔ fitness center ɔsɛ kɔyɛ exercise dɛn mmoa dɛn mmoa awoɔ mu na ɛyɛ dɛn ɛna woyɛ kɛse. Awoɔ mu nsɛm ɛɛ me me nyinsɛn me mantafoɔ no na mentumi ndidi ne ade nti na m'ani so nti yɛde me kɔɔ hospital yɛgyee me too hɔ no na yɛbɔɔ me nsuo yɛmaa me drip saa nti ɛno firi hɔ no ɛna mehu sɛ saa kɛseɛ no ɛbaeɛ. Mate ase nti ɛbaeɛ no a wohu sɛ papa no ɛha no ɔse woayɛ dɔsɔɔ ɛha no dɛn mmɔdemmɔ na wo so wotu faa ho mebusa o. Mpakyɛw me a? Mm. Yɛ a mebisabisa ho asɛm a yɛka walking. Metumi yɛ walking saa still aa deɛ ɛte a na ɛte. Mekɔ hospital koraa metumi complaini. Me yafunu no yɛɛ saa koraa mekɔ hospital ɛkɔ complaini sɛ in case of sɛ biribi wɔ mu a. Mm, wɔn bɛtumi. Ɛhɛn, Kyɛ sɛ first wɔfunu na ayɛ kɛse. ɛɛ mɛfunu. Afunu kɛseɛ no na ɔmpɛ. Nyɛ saa? Anaa nipadua no kɛseɛ no ara na ɔmpɛ? Ah, ɛnde ɔ, mɛfunu deɛ ɔde ɔtumi de yɛ me, ɛnneɛ nkyɛɛ koraa Ɔka ɔka sɛn? sɛ mɛfu ayɛ kakraka duru so a mede gyina hɔ no. Nti ɛno nti na ɔmpɛ wo? Mm, metum sɛ ɛno a. Wo, wohyɛ aseɛ yɛ kɛse mfeɛ TV sɛn ni? koraa ɔma me nhwɛ bi o. Adɛn nti na ɔmma wohwɛ TV? Ɔma me, mese ɔma me mma dan mu hɔ. Ɔma me nhwɛ TV no bi. Dɛn ntia? Dɛn ntia? Mentumi nhu. Anaa dɔ Sɛ sɔɔ ne no deɛ nti? ɔma me mma dan mu hɔ. Otu firi dan mu deɛ a watu afiri hɔ, mma hɔ. Nti mehwɛ o, sɛ panin wo ne no na te fie, mma ahodoɔ sɛn na wohyɛ dɛm na ɔde ɔbaa foforɔ ba, na ɔba no te ne kaa mu na ɔkɔ, ebi atea na ɔyi akyea, mmaa dodoɔ sɛn na wakan? Mmaa deɛ ante Ɛwɔ so mɛtumi o. aka biribiara sɛ wɔn dɔɔso kyerɛ sɛ fiti kɛde up to ɛyɛ yɛfrɛ no sɛ mankasim ɛdena ɛkwan no so nyina ɔwɔ ɔba wɔ hɔ me mɛtumi de wakɔ Oh, baabiara me fie. sisi a deɛ ɛyɛ me hu ne sɛ abɔnten deɛ deɛ ɛnyɛ no koraa na mehwɛ sɛ wakɔfa obi ba 28 years wo ne no te na fi kuro no a wo ne no te mu no Wohyɛ dɛm na ɔde ɔbaa foforɔ ba, ɛhɔ na ɛhia me. Mepɛ sɛ mebusa sɛ, ɛyɛ nokorɛ sɛ agya woayɛ dɔsɔ a ɔma wo nkɔe na ɔsan hwɛ Nyame anim de wo kɔhyɛ dan foforɔ mu na ɔde ɔbaa foforɔ kɔ ɛna akosua, ɛkyena yaa, ɛkyena adwoa, ɛna mebusa sɛ ɛyɛ nokorɛ saa? Papa no wɔ so? Ɛma dodoɔ sɛn na ɔde wɔn baa fie a wohui? Ɛma dodoɔ. Mekan a, ɔde Esiata bae, mɛbobɔ mu din. Na abobɔ wo Ɔde tie. Comfort bae. Ɛna ɔde yɛfrɛ no sɛn? Esiata, Comfort. Ɛna girl baako wɔ Kede, me werɛ afi ne din. Ɔno na ɔne ne woo ne ɛ ne ba no a meka no. Ɔno nso ka ho. Ɔde wɔn ba, wɔn a wɔn ɔde wɔn baa fie no, wɔn a wɔn de wɔn wɔ ayi deɛ. Away no nka ho. Nka ho. Ti sɛ kɔba sɛ Ɔno koraa deɛ ɔde wohyɛ. ne baa abena ma wobɛwia me maame sika. Wɔse wɔse no wɔ fie hɔ, ne ba ba nso wɔ hɔ, na ompena ba. Ei! Ɛden o. Ti Ɔbaeɛ sɛ no koraa, me. abena no baeɛ no, me maame na ɛsa nsuo maa no, na ɔno deɛ ɔnim sɛ me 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 kun wɔ hɔ hoɔ na waba. Ɔsa nsuo maa no, ɛdwareeɛ. Ɔrekɔ dware no, ntoma a me maame de maa no sii ɛ ɛ adwaeɛ no ase ne n'asen no, sika a ɛbɔ ano na ɔwiae. Ɔno ara barima no nso yɛ aware, ɔkɔwiaa no wɔ baabi a na yɛwɔ no. Gbogbo ahyiam, ɔwɔ hɔ a ɔtie, Auntie bi, gbogbo ahyiam, ɔkɔwia auntie bi no. me ba. Sɛ mmaa no, bɛrima no de mmaa no, ɔde wɔn ba time bɛn? Yɛ a na wada anaa wohu? Me na mete hɔ. Bɛ bɛ time bɛn? Bɛɛ ebi ba tɔ bi ɔno ɔkɔ kwan so ɔba anwummerɛ bi a bɛyɛ 4, 5 na waba. Ɛna anwummerɛ nso bɛyɛ 7 me nnae. Bi wɔ a na mete anim hɔ redwen me ho. Nti sɛ wɔn ba a, dɛn na woka? Meke ne nam meko obiara. Dɛn na yɛ a woyɛ? Me meko baako a ɔde ne bɛhyɛ dɛm meko bubu yɛ pon baako. Meko me ne ne ko yɛ. Woka sɛ woko yɛ a wo ho ɔden. Ante bi wo ho ɔden. Na me ho nyɛ den mede adeɛ na bobom. Ɔmo kɔ hyɛ dɛm wie yɛ no. Ɛna nso omie o. Sɛ ɔmo hyɛ hɔ nti akyire na mehu sɛ ɔmo hyɛ hɔ na mebubu pon. Wote dɛn hu sɛ ɔde ɔba abɛhyɛ hɔ? Na ɔmo kasa wɔ hɔ huhuuhu na. Ah, na sɛ wo kunu aba na ɔhɔhoɔ di n'akyi na ɔmo kasa a, ɛkyerɛ sɛ ne mpena? Daabi o, na ɔmo hyɛ dan mu hɔ huhuuhu. Huhuuhu ne deɛ he? Mpakyɛw se. Ebia meka yi, Agya Frank bɛkasa asɛm a woka nti na mebusa sɛ, huhuuhu, wohyɛ wo dan mu, ɛna huhuuhu wote deɛ a ɛkyerɛ sɛ ne mpena a watam dua anadwo kɔbu pono ani? Mekɔtɛɛ hɔ, metee sɛ huhuuhu no kɔ so. Wotee dɛn? Ɛna mekɔtɛɛ hɔ na metee sɛ ɔka kyerɛ sɛ o, Ɔnyi n'ani, na me deɛ, ɔmfa me nyɛ hwee, wagyaa me koraa, na me deɛ, me ara na mete fie hɔ. Saa na ɔka kyerɛɛ ɔbaa no. Nti sɛ Koo Frank ba so a, 28 years, ɔse ne yere ayɛ dɔsɔɔ, ɔmfa no nkɔ baabiara. Ɛɛ, ɔbaa no so a, ɔnyɛ no, wonnye nni sɛ kane a ɔhyiaa wo no, na ɛnyɛ sei na woteɛ, meka suban mu, ebia woada biribi suban, obi ka kyerɛɛ ɔbaa a ɔne no te sɛ, ɔse apɛtɛhye Ayi kora kora baako kora ɔnfa nyɛ ne ho adeɛ. Hwɛ maame yi anim sɛ ɔsɛ wo wo pa awareɛ apɛtɛsi kora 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 me ntɔ. Da no a maame ne tu no da na meke nso na ɔte maame ne so maame ne tu no etu ne firi ne dɛm. Wonyi ni sɛ woayɛ biribi na ama papa yi sɛ 28 me ah wokɔ wo time atwam wo life atwam Seesei afuru kutu nko ara na eye. Meka sɛ kuntunu mu kɔ ebia wuntumi nti wokɔ koraa. Wonyin sɛ woada suban bi adi akyerɛ papa yi na papa yi sɛ ɔmpɛ. Sister, Me, mete hɔ no, obiara nim sɛnea mesi teɛ wɔ me kurom hɔ. Ɔno ankasa ankasa nim sɛnea mesi teɛ wɔ me hɔ. Me, menyɛ obi a meha adwene koraa. Ɔha adwene papapapapa. Ɔte anim, wakɔ Mewaree no na me deɛ mennim oo, na wawo mmiɛnsa wɔ m'anim. M'akyi, wakɔwo mmiɛnsa saa. Sane sɛ me ho dwo nti no, ɔkɔ ara na wabɛsi me so. Ɔkɔ ara na wabɛsi me so, ɛna ɔne me toɔ. Enti me deɛ, me mehu no sɛ sɛ ka meyɛ ɔbaafo a, anaasɛ me meyɛ meyeyɛ nipa anaasɛ metetetete no atwea a, ɛka ɔntumi. Obi a ɔnyɛ deɛ, nka ɔntumi nkɔ nsa mma ɛmmɛfa Okay, no. wo sister tena ase. Ɛna ɔyɛ mo akɔ aba wo din? Wo din? Meda Amankwaa. Okay, dɛn na wonim fa Agya Frank ne wo sister Beatrice? Ɛyɛ nokorɛ sɛ papa no aka ama moate sɛ wayɛ kɛse aboro so nti ɔmpɛ? Ɛyɛ nokorɛ. Menim biribiara, na mɛtumi akasa kakra afa. Yɛtie, yɛtie. Deɛ ɔdi kan no, mewɔ kurom hɔ. First day na boy no ba kurom hɔ no, na mewɔ kurom hɔ. Me papa yɛ polisini. Nti me papa kɔ retire, ɔde yɛn kɔ ne kurom. Ne kurom hɔ, ɛhɔ yɛ akuraase, yɛfrɛ hɔ Akyem Kwantanan. Ɛhɔ na me papa firi. Nti yɛwɔ hɔ ara na yɛhuu sɛ boy no reba hɔ. Saa time no minister no ɔnni hɔ, na ɔwɔ Tema Ahyeaman, ɛhɔ na na ɔwɔ. Nti boy no baeɛ no, ɛna ɔbɛsi kɔwuraa dan baako mu. Ɛna me papa bisaa, ɛdii bɛn ansa na me papa bisaa boy no a ɔbɛwura ne dan hɔ sɛ, na boy yi ɔfiri he? Ɛna ɔse, ɔyɛ hɔhoɔ, ɔte station hɔ na boy no baa hɔ sɛ ɔɔpɛ baabi atena na ɔde no kɔwuraa dan mu. Ɛna ɔse ɔbɛyɛ deɛ adwuma, ɔse ɔbɛyɛ ntoosi adwuma. Nti ntoosi adwuma no a ɔgu so reyɛ no ara na Mister baeɛ na ɔbɛhuu no kurom hɔ. Ɛna ɔne Mister tenaeɛ. Ɔne Mister tenaeɛ, sɛdeɛ ɔyɛ na boy yi nni sika. Ɔkɔ ntoosi no a, ɔyɛ a ɛmma. Me papa na mma no aduane di. Me maame no, me papa firi adwuma ba a, na ɔbisa sɛ, Aunt Yaa, hɔhoɔ no a ɔba no, ɔma no aduane di? Ɔse, Ae. Anɔpa ɔma no, awia ɔma no, da biara ɔma no aduane di. Ayɛ wom ara na ɔne minista no twee mpena. Ɛkɔbaeɛ sɛ ɔne no kɔnyinsɛneeɛ. Nyinsɛn no mu a ɔne no kɔnyinsɛneeɛ no, ɛyɛ nipa bi a na ɔnyɛ kɛse te sei, na ɔsan tɛm na ɔwɔ ne biribiara bɛsɛ me. Nti ɔkɔkɔ nyinsɛn, ɔbrɛ nyinsɛn mu paa. Ɛnyɛ bere nyinsɛn no koraa, asɛm na ɔde ka wo baako dada no, ɔno ankasa no, ɔnyem a, ɔbrɛ. Ɔda hɔ, ɔnyɛ adwuma biara. Nti yɛde nsuo mmaako mmaako bɛyɛ tɛn na esii me sista so. Ɛwɔ hɔ na ɔne no te ara. So ɔwo wiei koraa no, boy no na ɔnni sika nti boy no anhwɛ no. Ne papa na hwɛɛ no saa, ɔgyaa no kɔɔ baabi. Ne papa na hwɛɛ no saa wɔ n'awoɔ mu nyinaa. Nti ɛkɔbaeɛ sɛ ɛdii bɛyɛ nnawɔtwe ase na na wɔkɔtwaa akwadaa no baako ketewa no, barima no kɔtee no. Ɛna ne papa na ɛkɔtwaeɛ, ne papa no na ɛkɔtwaeɛ na akwadaa no wuiɛ. Ɛdi bɛyɛ kak mmerɛ kakra na akwadaa no firi mu. Akwadaa no firi mu no, wei bɛma no kyerɛ sɛ me sista, me maame ne me papa na ɛku ne ba no. Ɛna maame sɛ, oh, me papa sɛ, oh, akwadaa wo ne sika a de kɔtwa akwadaa no kɔte. Oh, ka ne dua, ka ne dua. Ah, okotwa ne dua. Ɛna mo kɔtwa akwadaa no kɔte. Sale, mesi ka aha kasa ne dua. Wanya adwa na ɔtitiw sɛ noa no no. Ɔfa mi Easter, ɔde kɔ tɛpɛ kura bi ase, ɛkɔ do ntoos, mɛ ntoos ne ba, ɔkɔ yɛ mɛma ɛma asɛm wɔ hɔ ne nyinaa Mr nkasa, ɔnyɛ nipa obi a ɔyɛ ne ɔpɛ kasa. Kɔ yɛ ntoos, ɔso nsuo, ɔde kɔ ɔde ba, ɛna ɔmo bae, mo ba kurom hɔ, mo adɔ ankaafuo, mo adɔ ɛmɛfuo, yɛ papa kurom hɔ no, ankaa ne mmɛ. Ɛna ɛwɔ kurom hɔ, Akyem Kwantanan. Tiantie fie me ba, waka ama moate sɛ ɛɛ wayɛ kɛse aboro so. Ah, ɔse n'afu ayɛ dosoo, wafiri nipa tebea mu. Adɛn, na n'afu yɛ kɛse a, adwuma a ɔpɛ sɛ ɔde no yɛ ɔntumi nyɛ anaa? Ɔmpɛ no. Ah, Mese wayɛ sɛ dosoo, wafu, n'afu yɛ kakraka. ɔntumi Enti nyɛ ɔmpɛ adwuma no no biom. anaa? Ɔse ɔmpɛ no biom. Wayɛ dosoo. Mese Enti sɛ dosoo nti no wayɛ ɛyɛ dɛ sɛ wo ne kɛse wo yere. nti nea Na ne ɔhwehwɛ papa wɔ bɛyi ɔbaa no ho na no. wɔbɔ no no, ɛna ɛha me. Because me firi ase kɔe, me wɔ hɔ nansa yi a ɛyi ansa yɛ bɛdi lockdown yi mu na me wɔ hɔ na ɔse wo maame awu enti wo pɛ sika akɔ yɛ ayie ɛna me bla ɔsɛ me pa nkyɛw me mmla wo sɛn ɛna ɔse o deɛ ɔbɛnya biara ɛna me firi ase kɔ ɛna me sɛ bla frak ɛna me nyɛ 10 million ɔna ɔse wonya bi nka ho na me sɛ deɛ mɛtumi anya ɛna ɔse na fa brɛ meɛ ɛna me de kɔɔyɛ nti me de kɔɔyɛ no Ɛhyɛ me bag mu. Wo se me no akra. Akyire no wakɔyi sika no afiri bag no mu. Ɛmmerɛ kɔ a manhu. Mebusae na meyam yɛ hye. Mebusae na so na ɔyii sika no. Ɛhɔ na sika no wɔ hɔ. Wo yere kuma. Me bag mu. Menyi ni sɛ papa yi. Ogyina so meka ɔte. Ɔte ɔte paa. Mebɛbusa no. Wonni sika wokɔ wohwɛ sika firi meba meba. Wokasa yɛ ahome. Mese wonni sika. Wo yere kumaa ma ɔbosea ha, ɔde sika no adu a, ma no mfa mma wo ɛ. Wɔsan kɔwia wɔ ne baage mu. A menyi ne sɛ agya no bɛyɛ Ɛyɛ saa. nokorɛ. Owia ya na ɔfae. Ɛna me ba ba yɛ panyin. Mese owia ya na ɔfae. Ɛna ɔno ano hɔ. Yɛn kɔ yi. Ɛna me ba ba yɛ panyin mu. Ɔno nso kɔ kurom hɔ na ɔnkɔ hɔ akyɛ. Ɔkɔ hɔ sɛ ɔpankyɛw. Ɔkɔyɛ yie. Ɛna ɔbisa sɛ ɔmenya 10 million ma ne ba no sɛ ɔni sika no. Sika kuta yɛ 6 million. Ɛna me ba ba yɛ no ɛde sika no maa no. Nti sika yi wɔ hɔ. Ne nyinaa obi nka ho hwee. Nti n'ano na me ba wei ba no ɔne ne ba no ɛbaeɛ. Nti ɔne ne baeɛ ɛna ɔmo se ɛyi lockdown no wei nsa apetition na ɔbuo ɛna me ba ne ba no se Akra hɔ ayɛ basaa nti no ɔyi nsa no firi Nkran abrɛ wei ne firi Okay, wo deɛ meba. Agya Agya Frank wɔ ahoma no so. Ɛyɛ ɛyɛ kwadu kwadu mmiɛnsa wato afiri dan mu. Ɔse ne yere afu yɛ dɔsɔɔ 28 years afei na wahu sɛ ne life atwam ɔmpɛ ɛ ɔde nketeesia ba fie wɔ berɛ a ɔbaa no da hɔ. Nti mehwɛ mfie bɛyɛ sɛn ni na ɔma wo ho ɛno mente wo nka o. Mepɛ sɛ mehu sɛ Na yɛbaeɛ de afe. Mfie sɛn na ɔma wo ho ɔde no aba fie sapɛ ne ho afe afe na ɔma wo saa na mpɛ sɛ mehu. Ɛbɛn fie mmiɛnsa. Fie mmiɛnsa na wote hɔ ayɛ nyɛ ɔtɔkom tɔkom deɛ. Wobɛn dɛn. Oh, nti ɛba saa yɛ a ɔyɛ dɛn wonom ice water anaa wonom nso hyɛ miamia ho. Wowɔ rɔb bi a. Woyɛ no me to bo hwɛ nkɔmɔ no a 3 years bɛrima ne wo nae ɛba a woyɛ dɛn wode rɔb yɛ dɛn. Wode fa hɔ a na ɛhɔ hyehye wa. Na bɔ mɔsɔ nnɛ mɔsɔ nnɛ wote hɔ a na woda. Ɛgya Frank, good afternoon. Ɔpɛni, good afternoon. Afternoon. Pom te sɛ. Ɛlɛ onyame adom ɛyɛ o. Pacho nim Auntie Beatrice Ampɔfo a? Aye. Ɔyɛ ɔdɛn a? Ɔyɛ me yera. Woayɛ ne ho adeɛ? Daabi. Adɛn? Hello. Adɛn? Deɛ nti a menyɛɛ ne sɛ, wote me nka? Mete paa. Ɛduru mmerɛ bi ma meyɛ menya sika, meyɛ menya sika bɛyɛ sɛ mebɛyɛ ne ho adeɛ, mede sika no maa wɔn ankasa. Ɔbɛkae a, mekae 5 million maa no. Mekɔ me me kɔtee me kɔtufuo. Ada no ankasa a mma no tua me ka, that day na mbaa na mekae sika no maa no sɛ gye saa sika wei. Na fa sika no to hɔ na mede ba abɛyɛ ho adeɛ. Na kɔ na kɔbusa w'abusuafoɔ na kɔgye ayi, ɛfrɛ no sɛ list brɛ me. Na mede sika no maa no. Sika no wɔ wɔ hɔ. Enti ɛwɔ mu ara sɛ me ne sɛ wote me saa. Metie o, ɔpanin metie paa. Ɔbaa bi a atwam me ne no atena atwam dadadadadada. Deɛ mete kɔkɔɔ ase mebɛduru yɛ a ɛsɛ wo de dawuro abɔ mu firi kuro no afiri kuro no tiri akɔtiri akɔtiri de akɔwura gɛɛ ne fie. A ɔde no kora bɛrima bi aba ɔba aba bɛyɛ sɛ ɔba bɛyɛ na ayɛsɛ bɛrima no so wɔ fie hɔ. Na bɛyiri de dawuro abɔ mu akɔ fie hɔnom akɔka akyerɛ sɛ ɔbaa no di nku. Nti ɔbaa no sɛ ah na bɛrima me ne wo no agya kɔ bɛyɛ bosome bɛyɛ nan sɛ mmiɛnsa makɔ wa bɛrima foforɔ ba bɛware na bɛrima no ho fie ha. Na dɛ wobebu n'anim ase bɛbɔ dede ma bɛrima no san fi ne ti saa kɔde na wɔbɛsɛ ɔkyerɛ sɛ yɛ ne kɔtɔ ma no ahemfie ɛma ɛfrɛ sɛ ɔyɛ ɛkyɛn pii nti mu hɔ no ɛsɛ bi a meba ahemfie hɔ na ɛhɔ ɔmo bɔ ɔbaa no ka no na mehwɛ mentumi hwɛ ɔmo ɔbaa ka no maa no gye sika no ɛyɛ na mekɔ tuatua ahemfie ka ɛna ɔbaa no nya na ɛfiri hɔ no m'adwuma asɛe ɛkɔ bɛyɛ asɛn menya adwuma menya adze natoa so maako maako ɛfiri saa time yi ɛno nti na menyɛ nyɛ sika nsa mfa nyɛɛ no na ɛno akyi koraa no suban bi a wɔyi adi sɛ mu no nti no ɛno nti na ka ho maa meyɛ no ho adeɛ no. Suban bɛn saa? Suban bɛn saa? Suban bi ne sɛ suban bi ne sɛ wɔmmu me. Dɛn na ɔyɛ ɛkyɛ sɛ wɔmmu? Ɔbaa no ɔmmu me. Mese dɛn na ɔyɛ a ɛkyɛ sɛ ɔmmu? Deɛ nti a ɛkyerɛ sɛ wɔmmu me ne sɛ, ɔbaa no, ɔtumi yam wɔ nipa mu. Biribiara a ɔbɛka akyerɛ no sɛ ɔyɛ because ne maame te ne so. Ne ma ɔde ne maame abɛto Na wase wase te wo so anaa ayɛ dɛn? Wose? Wase wase ɔbɛtena wo so anaa ayɛ dɛn? Na aka sɛ ne maame te me so. Sɛ ne maame te ne so no nti na ama no mmu me no, deɛ ɔyɛ biara ne maame hu. Na nea ɔyɛ biara, nam sɛ ne maame te hɔ no nti no, ɔpɛ sɛ ɔyɛ ma ne maame hu sɛ, yes, ɔno na ɛyɛ ɔgya. So wahu? Ɛnna ɛkwan bi a ɔbaa no nam so no wɔ fie ha, because of nam sɛ ne maame te hɔ Ɛnam nti. sɛ ebi ne deɛn, ebia ɔsɔre a ɔnoa aduane ma me, dɛn na ɔyɛ a ɛɛ ne maame te te wo so nti, wɔmfa wo nyɛ hwee? Ɔnoa aduane ma me. Ɛfiri sɛ ɔnsɛ nsuo nkosi w'agya. Ɔbaa no ankasa koraa me ne Meba, meba, meba. Ɔnsɛ nsuo nkosi w'agya ɛ. Hello, hello. Me se, wo se ɔnoa aduane ma wo. Deɛ ɛto so mmienu, ɔnsɛ nsuo nkosi w'agya ɛ. Ɛgya Frank te wo bo tie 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 mehwɛ kwadu a ɛgya Frank ee mɛgya te wo bo mese kwadu a wode bɔ no nti a wose wonyɛ ne ho adeɛ baako ne sɛ ɔmu ɔnoa aduane mma wo ɔnsɛ nsuo nkosi w'adwaeɛ ɛna deɛ Hello. Ɛna deɛ biom. Ɛna atɛmdidie nipa mu ɛyɛ ne nipa mu ne kasa baako mmienu abɔ mmirim. Ɛna wasa wɔbɔ mmirim sɛ wotie yi otumi bɔ mmirim. Adan ɔso kyɛ wɔn anaa. Mɛha mehu no saa sɛ mehu ɔno na mehu nti na mebusa sɛ ɔso ɔso kyɛ wɔn anaa. Hello. Ɛgya Frank mante o. Ɔsɔre a, ɔsɔre a, wobɛ, wobɛkɔ kurom bɛba na ɔbaa no ɔni, ɔni fie. Wɔbɛtumi akɔhyia mu ha, ne nuanom bi wɔ Nkran, ne nuanom bi wɔ Kumase. Dabi, wo se ɔbɔ wo menim, meba, meba, meba. Sɛ ɔba besia a ɔne barima te, ɔbɔ wo menim, ɛna mebusa sɛ ɔso kyɛn wo nti anaa, ɛna ɔtumi. Ɛno nti na ɔbɔ, ah, ɛno nti na ɔbɔ menim no. Ɛno ntia. Na sɛ Na bɛrima yɛ no a ɔbaa woyɛ no dɛn, ɔbɔ, ɔbɔ, yɛ a woyɛ dɛn na ɔbɔ wo menim? ɔbɔ, Agya Frank, woyɛ dɛn na ɔba no bɔ wo menim? Ose. Woyɛ dɛn ɛna ɔbaa. Mese woyɛ dɛn nti wonyɛ hwee na ante bi sɔre ano asɔ pɔsa yɛnkyerɛ amene na mia wɔ mia. Metie o. Ɛɛ mete. Metie mese woyɛ ne dɛn a ɔbɔɔ wo menem. Wo ne wo ne no kasa a, nam sɛ ne maame te hɔ nti no, awareɛ yi deɛ ɛyɛ den a akasakasa bɛba mu. Ɛnam sɛ nam ne ne maame te fie nti no, akasakasa bɛba mu baako mmienu paa. Bɔ menim, akasakasa bɛba mu baako mmienu paa na waholu. So woahu saa? Ɔpɛ sɛ ɔgu anim ase ama ne maame hu sɛ yɛ ɔno na ɛyɛ ɔbaa ɛwɔ fie ha. So adan ne ne ɔba ne ho ɔbaa nso bi ɛwɔ fie ha. Because of ne maame ɛwɔ fie ha nti no, maame nso nea ɛkɔ so nyinaa maame no ɔhu ɛna ɔhwɛ. Ɛna maame no abu n'ani agu maame no bɔ n'ani kyɛ no ba na ne ba no yɛ saa nneɛma no. Adɛn, akɔnhoma nyinaa ɔba no na ɛbɔ anaa? Akɔnhoma me na me bɔ na ɔbaa no. Wobɔ akɔnhoma nka ɔbaa noa aduane ma wo. Me me bɔ akɔnhoma pa because wo nim me na wo na bo sɛ yes. Dabi me busa sɛ wotumi yi sika ɛto hɔ ɛna ɔnoa aduane ma daa nso woyi. Saa na wo na ɔse na wayɛ dɔsɔn sɛ mpa se nneɛma no. Ɔno deɛ ɔno na ɛka n'asɛm ɔno na ɛka n'asɛm. Ah, ɔno na ɛka sɛ, wonkae? Ɔno na ɛka sɛ, ɔno na ɛka sɛ. Na woaka kyerɛ sɛ wayɛ kɛse dodo nti wompɛ? Ɔno na ɛka, ɔno na ɛdi sika yi ne ho saa, nyɛ nyɛ obi ɛnka saa nkyerɛ no, ɔno na ɛdi. Auntie bi, papa yi se wɔnkae, busa no, berɛ bɛn na ɔkae? Busa no, Waka ma busa no. n'ano, wo wo Bɔ ne werɛ din. fi sɛ woka kyerɛ me sɛ m'afu ayɛ kakra, mehwɛ ɔbaa bi a megyina hɔ, mehwɛ m'afu na meka kyerɛ wo sɛ mehwɛ wo ba ama nso afu no, ɔno so, ɔno deɛ me deɛ meyɛ aberewa, ababaawa ɔba, ɔno nso nhwɛ n'afu a, woka kyerɛ me sɛ ɛfrɛ sɛ ɔno deɛ ɔnyem. Wo werɛ fi? Woka kyerɛ me sɛ ɔno deɛ ɔnyem na me na me menyem a, ɛna me nso meka kyerɛ wo sɛ ɛnneɛ me nso menyem. Me wo werɛ fi? Wo nea wokeka ka nyinaa wankasa ayɛ sɛ wada asɛ nna bi na wada na woyɛ saa adeɛ no na wo ɛfɛ ɛfɛ sɛ wo nkasa na wogu ho anim ase wɔ hɔ o wankasa na wogu ho anim ase wɔ hɔ menyɛ me ho anim ase o wogu wankasa ho anim ase na wo wo Deɛ woayɛ na meka deɛ wowayɛ na meka mengu w'anim ase deɛ wowayɛ na meka dabɛn na mebɔɔ wo menim dabɛn na mebɔɔ wo menim Dabɛn na mebɔɔ wo menim? Me mɛtumi abɔ wo Frank wo menim? Wo. Mɛtumi abɔ wo menim? Me a ne wa ka me. Me a ne wa nka me. Mmaa no a wode wɔn bɛgu wo dan mu hɔ bebrebe no a wodi wɔn afiri pa no, wɔn ne wo na aniwu aka wo. Me deɛ wo wɔn kan me. Dako ɛ wo change mmaa te sɛ nea wofura ntoma pa no. Agya wa. Mimi mimi bɔ tutu. Wo ne yɛn na bɛma wo yere abɔ tutu o. Fi sɛ wo yerenom a wagya wɔn nyinaa wɔn bɔ tutu na wogyaa wɔn. Enti wo fi sɛ saa na meme teɛ. Meboa, menkyerɛ obi. Woka kyerɛ me sɛ Amadwo boa maame, yɛkɔdii no sɛbi m'ano a m'ano afo. Woka kyerɛ me sɛ yɛkɔfaa no na wode wode gyae no, ɛna wo ba Kofi nso maame no ne ko ɛ wo ne no woo Kofi no, ɛ yɛfrɛ no sɛn, ɔde lɛtɛ kɔmaa ɔ ɔde Kofi picture ne obi kɔmaa yɛfrɛ no sɛ ne mpena wɔ Tamale. Ɛna ma wo ne no gyae. Wo werɛ fi. Me deɛ mente saa nti saa na ɛyɛ w'adwen. Wo mmɔ akɔnhoma nti no wofe sɛ saa na mebɔ tuutuu abɔ adidie. Wofe sɛ mɛbɔ tuutuu na mede adidie. Memmɔ tuutuu mfa nnidi. Ade wo sɛ obiara mpɛ me na afe tuutuu no meyɛ dɛn na makɔbɔ. Wo se mayɛ dɔ so obiara mpɛ me ne nti hwan na ɛpɛ me a nti mekɔbɔ tuutuu no. Agya, ɔpanin, agya ne yere bo no. Agya Frank, agya Frank a ne yere bɔ ne menem. Hello. Hello, ɔpanin. Hello, hello, yes. Me se, ɔbaa no kɔ edu a ɔde abɔ o, ne sɛ wo se wayɛ dɔsɔ nti wo mpɛ. Wosɔre a change lesson ɛmaa na ade change lesson ɛnɛ akosua ɛkyena yaa woso mpɛ no a ma no nkɔ e. Hello, wote me nka? Ah, mete. Nea ɔka sɛ mede ɔbaa bɛ fie, ɛnte saa o. Ɔbaa no ɔgya awareɛ kɔkyiiɛ, ɔgya awareɛ kɔkyiiɛ. Na womfa womfa ɔbaa bi amɛdada. Wote me nka? Mesɛ womfa ɔbaa bi amɛdada. Mame nka asɛm ankyerɛ wo nua ansa na woabusa me saa question no. Maame nka asɛm kyerɛ ɛkyerɛ onua saa wobisa me saa kɔhyɛn no. Ɔbaa no ɔgya awareɛ na ɔnam na ɔsi. Ɔtumi kɔsɛ safi, ɔtumi kɔsɛ nkran. Wɔn na agya awareɛ. Ɛti sɛ wagya awareɛ na anam na wosi na sɛ ɔba no sɛ akɔ akɔfɔ ɔbaa foforɔ a wonni fie hɔ na akɔfɔ ɔbaa no o. Wonni fie hɔ na ɔbaa no baeɛ o. Na wonni fie hɔ na ɔbaa no Agya baeɛ. Frank tie m'asɛm no. Na wonni fie hɔ na Ɔsɛ ɔbaa no ɔwɔ baeɛ. fie no ɛna wode mmaa ba bɛda tietie no yie. Kasa na ɔno agya awareɛ na ɔno agya awareɛ ɔnam a wɔsi. Na wagyae awareɛ nam ano ɔnam ano ɔsi. Nti wagyae awareɛ na ɔnam ano ɔsi na sɛ makɔ akɔfa ɔba aba fie hɔ nom a, saa mmerɛ na wonni awareɛ no ase o na ante fie hɔ o. Wonam wonam na ante sɛ mede waba na makɔto secondary school. Wowɛ Wonam na ante sɛ mede waba na maame makɔto musa secondary w'asɛm. school. Wonam wonam na Maame ante sɛ musa mede w'asɛm. wode wo ba na akɔto boarding. Dodo dodo sɛ Wo mekɔ sukuu woamfa boarding. mma amba hɔ a ɛnka Wonam hwan na wonam na ɔde ne ante ba sɛ hɔ mede wo ba abere a ɔba hɔ ɔbɛwie ante Ansa na sika wobɛ nɛ. fie ansa na mfie ansa na wobɛ fie ansa na Oh, wobɛ Auntie fie. Bigya. Efie ata nso a ɔde ne baa fie hɔ a mebubu pono nɛ. Comfort ɔnoa aduane baa fie hɔ a yɛsɛe kyɛ ataa sɛe kyɛnse no ɛno so ɛ na menni hɔ menni hɔ na aka sɛ ataa kyɛnse no a wɔsɛ me na masɛe no a meka kyerɛ sɛ ɛnyɛ me na masɛe no a ɛkɔhwehwɛ ataa a yɛhu sɛ ataa na na asɛe kyɛnse no. Ka nokorɛ ka nokorɛ paa ka asɛm nokorɛ asɛm deɛ ɔka ka neɛ ɛwom na nyame antew so ayerɛ wate. Ka asɛm a ɛwom na Onyame ante wo so ayam. W'ani na awu hu sɛ wohu asɛm a wonka. Ɛhɔfoɔ nyina obiara bɛdi adanseɛ sɛ mekɔɔ baabi a na na ɔtwe mmaa ne ba no a. Ɛhefa na mekɔɔ yɛ a ɔtwe mmaa ba? Mete hɔ na ɔde mmaa kɔ ɔba. Mete hɔ na ɔde mmaa kɔ ɛba. Ɛyɛ dɛn na mebubuu pono no? Ɛpono no a ɛwɔ hɔ no, obiara ba ɛyɛ adanse. Ɛyɛ dɛn na mebubuu pono no? Ɛpono no, mewɔ baabi a anka mɛtumi abɛbubu pono no. Kyɛnse no nso, mewɔ baabi a anka wobɛbusa me sɛ me na mesɛe kyɛnse no. Auntie Bi, me ba. Agya Frank, nti ɔkɔɔ fie mmiɛnsa no, ɛna wode Comfort bae, Esiata bae, ɛma mmiɛnsa din na wɔbɔ o. Nti mmerɛ tiawa bi a ɔfiri wo nkyɛn no, Woasesa mmaa mmiɛnsa. Miss, ɛnyɛ no na mebisa wo. Wo se na ɔnni hɔ, tie me, tie me. Na ɔnni hɔ ɛna wokɔfaa comfort. Na mebisa wo sɛ, ɔnni hɔ no, metiawa bi, woasesa mmaa ahodoɔ mmiɛnsa. Ɔno no ba, ɔno no ba, ne ɔnni fie na mede ne ba kɔto secondary school maa no. Agya, ɛnyɛ wo ba no, woayɛ adeɛ. Tie me, ɔbaa no se ɔte hɔ na wosesa mma nti n'akoma ntumi, ɛna waba n'awofoɔ. Ɛnyɛ nokorɛ, ɛnyɛ nokorɛ, ɛnyɛ nokorɛ. Ɛna sɛ ɛnyɛ nokorɛ na ɔkɔɔ mmerɛ tiawa no, ɛma ahodoɔ sɛn na wode wɔn abɛda? Ɛna mese tie deɛ meka no, ɛnyɛ nokorɛ kyerɛ sɛ ɔnni fie ɛna mede ne ba no kɔto secondary school. Wode Paa Kwasi brɛɛ me no a metetee no no. Menni menni fie hɔ na akɔfaa no a wo ne ne maame kɔnyin sɛ ɔbɛto no toro wo so wɔ kaa mu sɛ womma ne sika a ɔto ne twere wo so wɔ kaa mu a wode akwadaa no brɛ me wode no kɔma wo mpra esiata esiata so sɛ womfa sika mma a wode akwadaa no brɛ me mekyɛ sɛ ɛnyɛ wo na wode ayi esi ayi ɛɛ fɛ sɛ paakɔsi brɛ me a metetee no Ɔse dɛn? Agya Frank, Agya Frank, ɔpani, ɔpani ei, tie o, ɔba no abɔ o, kwaadu, deɛ ɛdi kan ne sɛ 28 years, wo se wayɛ eh, obolobo, oboshi. Enti wompɛ. Na me baabi a ɛhia me ne sɛ wompɛ no, wogya no kwan 28 years, woasɛe ne mmerɛ nyinaa, obolo, wompɛ. Hello. Mm. Hello. Wote me nka? Mete. Ɔbaa no, hello, wote me nka? Ɔbaa Afei wo sɛ pɛ bosea wɔ wo yere ketewa nkyɛn a, wɔde sika no ba wo sɛ kɔwia wɔn baage mu. Hello. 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 Agya metie metie o. Hello. Metie mete paa. Ɔbaa no ne suban yɛ wɔ mu sika no nyɛ ne ho ade o. Ɔbaa ne suban yɛ wɔ mu. Ɛti na nyɛ ne ho ade. Ne suban bɛn? Mesi ne su ɔmpɛ adwuma. Kɛseɛ ne nyinaa yɛ faako tena ɔmpɛ brɛ. Bere a yɛkɔɔ dɛ ma kɔdɔ yɛkɔɔ asusuae kɔdɔ ntoosu no, yɛkɔɔ asusuae kɔdɔ ntoosu na mempɛ brɛ. Yɛ yɛ yɛkɔdɔ nkaefuo no na mempɛ brɛ. Mmɛfoɔ na yɛdɔe na mempɛ brɛ. Yɛsɛn sɛn store no a wodi gya me no ɛno nti chemicals na ne yɛtɔn chemicals a yɛtɔn no ɛkɔ yɛn hwenem ne yɛn mmienu mmienu nyinaa ne yɛyare yɛkɔdɔ ntoso ɛ ɛ yɛkɔdɔ ntoso yɛfrɛ sɛ ɛ ɛ ɛhyehyɛeɛ yɛkɔdɔ ntoso ɛhyehyɛ mmienu mmienu pɛ ɛna ne yɛwɔ hɔ wosi nsuom that time na so bɛtɔ kaa mama da mu owura fi. Me no mmienu pɛ na ne yɛ wɔ hɔ. Wotu baako mmienu ɛna ma gye nsuo no. Ne yɛ wɔta etumi kɔ nsuo baako baako. Ɛgye ɛgya 12. Ɛgya Frank. Wura fi anaa? Ɛgya Frank. Wura wobɛtumi aka ho ntam sɛ me ne yɛ adwuma biara. Wogyae adwuma, nyɛ me na me mekɔyɛ adwuma no. Ɛnam adwuma no, nyɛ me na mekɔkɔ yɛ adwuma no. Ɔntumi Mpo mpra akokɔ fie. ne ɛsi yɛ ma Agya nam a, Frank meba. ɛnyɛ me na na yɛ na mebɛ, wobɛfrɛ me na mekɔpa kyɛw. Agya Frank, Auntie bi meba. Agya Frank, 28 years na wo ne no tenae nti ɔmpɛ brɛ ɛna wotumi ne no tenae. Ɔmpra fie. Wosi kɔ adu baako kɔ ɔsɛ ɔsɛ ɔsɔre kɔ ɔmpra fie. Ti 28 years ɔmpra fie deɛ ɛna mu fie yɛ bɔla. Yɛse kɔhwɛ me yɛde me bɔ mpoa yɛde me twa mpoa me sonso me fie deɛ mempɛ fie Yɛse kɔhwɛ kɔmpa kakraka me me a me pra yɛ akɔpem bɛ menya nkwalaa efi mempɛ wo fie wɔ ɛhɔ afuda wo fie wɔ ɛhɔ afuda. Ɔpanin bɔ mmɔden yɛbɛhia wɔ fie ha ɛwɔ sɛ me change lesson papa yi ɛwɔ sɛ wo ba kwan biara so sɛ wo mpɛ no a 28 years adwumaden a moayɛ no gya no kwan no nkɔ wo deɛ ɛnɛ wɔ so ɛɛ wagye atom ɔso biribiara nni hɔ a ɔntumi nkɔtwitwa ne ho ɛno bi na wobɛhu na mmaa yi ɔntumi kora na ɔkɔyi ne yam saa adeɛ adeɛ bɛkyɛ no wawu sɛ wohwɛ na wo mpɛ no a sɛdeɛ ɔsi teɛ no Ebia wobɛnya obi nso a ɔpɛ no 28 years ɛnwɔsi ne time na afei wo de rekɔ na wo de reba wo de rekɔ ebia na ɔba nso wantumi antena na nea ɛnsɛ no na wakɔyɛ afei wo sɛ ɔyɛ ahyɛwo ɛna ɔnam ɛna wɔrekyini hwɛ wo nkɔ obi fie a yɛ a mɛmmua no bɛn hɔ na hu nea ɛkɔ ansa na abɛka bi a wakɔ maame yi ka sɛ nya sɔfo mete hɔ m'ani nyinaa tetɛ m'ani m'ani atetɛ m'ani atetɛ mama yɛn ka bio change lesson ka bio. Wo so ɔdɔ ma meɛ nkɔm sɛ sie do wo so ɛnɛ case mmiɛnsa kwan a bɛfa so yɛbɛdi no yɛbɛdi pagya mu pagya mu ma me case mmiɛnsa yɛwie a producer bɛto nsa afrɛ no ɛwɔ sɛ ɔba sɛ ɔmpɛw na sɛ ɔne watena na moabɔ bra sɔfoɔ kɛseɛ nso yɛmpɛ ɔbɔ sui Momma sɔfo Mike ma yɛn. Ɛnɛ obi kura ni abiri kura tɔ ho nnuro. Ɔnom kɛse duro. Ɔnom kɛse. Ɛpɛ nnuro a ɔbɛyɛ kɛseɛ. Yɛn yɛ yɛyɛ kɛseɛ. Yɛpɛ sɛ yɛkyɛ. Obi kura hyɛ da kura kɔtɔ brɛ ne yere sɛ ne yere no no ɔnyɛ kɛse. Na ɔdeɛ deɛ nyame aboa na ayere ayɛ kɛseɛ ama wo a. Wosi wosi kɛseɛ di ti mi pɛ. Awoɔ tumi awoɔ awoɔ tumi. Ɛno deɛ no korɛ. Ɛde kɛseɛ ba. Ɛyɛ no korɛ. Meyi me tete pɛ. Ɔbaa bi hɔ no ɔba ɔba pɔ wɔyɛ tiatiatiatiatia. Oh sɔfo. Asoso ɔwo a no wayɛ kɛse. Ɛnɛ yɛn nyinaa yɛdi dɛm. Ɛyɛ adeɛ sɛ. Yɛdi dɛm yɛdi dɛm na no a ɔka ne picture bi yɛdi dɛm. Ah yɛdi dɛm kɛse no so ɛkasa ɛba afɔfo. Ɛbɛ picture yi a mehwɛ na meka wo asɛm. Ɛba sɛ yɛ ha. Wokɔ no kura no ɔba. Papa sɛ abira ba na me nwo da na meka sɛ ah ɔba pa. Ɔyɛ sɔfo ha yɛ kɔ aho. Animuonyam deɛ ɔba pa. Ha yɛ kɔ aho. Ha yɛ kɔ aho. Ɔnokura ne yɛ ka. Ɔba pa. Wɔho wɔho adwa. Nka kyerɛ sɛ over to her. Wo deɛ wo. Me me de adwa tete picture bɛba. Ɛsɛ wɔra ne oyu. Ɔho eti ɔba pa deɛ meka ne sɛ yɛsrɛ agya Frank yɛpa ne kyɛw ɔmɔ mɔden amra ne yɛne ne nyinaa ne mama ntena ase na asɛm no yɛhu no ne poma si berɛ yɛbɛ baabi a susu Sɔfo meda ase. Kwadwo Fletcher wɔ ha. Good afternoon. Awia yi. Good afternoon, Antina. Awia yi. Oh, awia deɛ bɔne biara nni mu. Ɛna wototo ayampia paa o. Me mede wo fa soro mede wo bɛfa fam. Me mabe mabe a. Kane deɛ ne yɛko ntɔkwa honam fam. Seesei yɛkɔ sunsum fam. Ɛwa. Ɛyɛ me a. Okay, dɛn na ɛde waba awie? Biribi abɔkɔɔ. Ma mate sɛ krataa bi asum. Dɛn na ɛde waba? Na afei atiefoɔ ne alɔyafoɔ ne agyagyefoɔ a ɛwɔ platform yi so. Kwadwo sɛdeɛ esi toto ma ne yɛn ano fi ada no ɛnɛ waba. Kwadwo dɛn na ɛde wo nam? Yo, ante na meda ase. Ɔbenfo. Eh, Nyankopɔn nhyira wo sɛ eh, wama me platform no na eh, megye di yie paa sɛ eh, adwuma yi eh, yɛn nyinaa no yɛyɛ adwuma baako na eh, sɛbi deɛ ɔtwa sɛ nim sɛ n'akyiakyia ɛna mpanimfoɔ bu bɛ bi sɛ ewiase no Deɛ ɔsu atenatene no, yɛ a na ɛden sɛ ɔbɛkɔ n'anim. Mante na ɛm sɛ mayɛ adwuma wei akyɛ kakra, memfa no bɛyɛ 16 good years ni. Kwadwo kɔ so ma me, ɛnnɛ me wɔ case bɛyɛ mmiɛnsa, dɛn na ɛde wo nam? Yoo, deɛ ɛde me nyinaa nam sɛ me nua girl bi de me baa sɛ Adwoa. M'adwoa sɛ mabɔ no dua. Na ante na ɛyɛ nokorɛ sɛ duabɔ no kɔɔ so saa. Na me nua no na ɛdi kan bɔɔ dua. Na baabi a asɛm no kɔeɛ no deɛ meka sɛ mekyerɛ mu a ɛno no ɛmmoa. Ɛyɛ abusuasɛm. Na ɛme sɛ sɛ woyɛ panyin a megye di yie paa sɛ due. Woyɛ panyin a ɛyɛ sɛ obiara tiatia wo so bi but tiatia bi wɔ hɔ so na ɛtiatia na ɛkɔ so a woanhwɛ yie a na ɛkɔ akɔfa nsɛm pii ade aba. But. na ɛnam no so maa saa case no baeɛ no, eh, wɔn bɔ se wɔ yɛ kurom sɛ wate sɛ yɛse yɛyi madi wɔ eh, baabi a meyɛ adwuma. Eh, sɛ yɛyi madi o, sɛ yɛnyɛ din o, ne nyinaa wɔ Awurade nsam. Enti mɛsrɛ atiefoɔ ne ahwɛfoɔ sɛ eh, nneɛma a ɛkɔɔ so, pa, temper a ɛkɔɔ so no no. Kwadwo, wo se yɛyi wo adi o, yɛnyi wo adi o, ɛwɔ Awurade nsam. Eh, ɛwɔ, According, ɔ, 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 eh, yɛyi madi. Yɛyi wo adi. Yɛyi madi, Na but. afei yɛnhu kwan a yɛbɛfa so a Yeah, yɛn nyinaa de yɛ, yɛn yɛyi ho madi, gye na mu. deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, eh, matiri ba no a, barima no nam no so a, Fa saa ɔbaeɛ no. akwannya yi so fa eh, kyɛw pa ma w'adwuma mu Yeah. mpanimfoɔ, wo Nti nuabaa deɛ ɛwɔ no. mu ne sɛ, Kasa yie, eh, deɛ Kwadwo. ɛwɔ mu ne sɛ, eh, mɛsrɛ, eh, me, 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 me boss anaa me director, Bishop Nana Kwadwo Obiri Yeboah, eh, station no, Spiritu TV no a ɛka ho a me nuabaa no de bɛtageeɛ no, Nyame nokorɛ ni, mɛsrɛ sɛ ɔmfa nkyɛ me, na ɛnyɛ sɛ bi a baabi a adwuma, yɛ, medi dwuma no na mede saa asɛm no kɔɔ so, na ɛyɛ efie asɛm, ɛyɛ abusuasɛm. Nti mɛpa station no ne management ne eh, wɔde sɛn, wɔn a wɔhwɛ me ne me fans foɔ nyinaa sɛ mepɛ wɔn akyɛw. Sɛ mpanimfoɔ a wɔdi m'anim, nneɛma bi wɔ hɔ na ankɔ so a, eh, antwa yie a, wɔn mfa nkyɛ me. Na Okay, sɛ dua no bɛyɛ a, wobɛdane anaa wonnane? eh, dua no. Dua no wobɛdane anaa Oh, wonnane? mɛdane no tie, eh, mɛdane no ntɛntɛm. Okay. Na deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, ante na menclear biribi kakra wɔ ha. Dua no koraa no a ɔno no di kan bɔɔ me no, na anka mepɛ asiesie, enti ɔde de koraa di kan de kɔtoo obi anim sɛ nka ɔmmra. Enti me meyɛɛ sɛ atɛmdidie a wɔdii me ne sɛbe ɔno dua no a ɔdi kan bɔeɛ no, nka wɔmmra na anka efie no nka yɛmpa kyɛw. But deɛ mehuiɛ ara ne sɛ, sɛbe. Kwadwo me ba, sɛ wo so woabɛn? Mepa kyɛw se? Wo so woabɛn? Oh, ante na. Dɛn na woka? Wo so wabɛn? Oh, ante na. Aduro no wɛ? Aduro no ayera? Abufuo ba a. Dabi, Kwadwo me sɛ w'aduro no ayera na. Oh, dabi. Asɛ nante w'ani so. Ayera. Dabi, wotie. Aduro bi aka dɛm. Ante na wontie, ɔn sɛ abufuo ba a, ɛwɔ ɛɛ sɛ obi bu mfo yi a ɛwɔ ha a ɔsi kasa. Na bi na wobɛkum nipa deɛ. Hwɛ, wiase yɛntumi mmɔ nipa. Enti nya w'adwene sɛ nea wontumi mmɔ no no, wobɛku no. Wo ne wo nua baa na anya asɛm. Wiase man nyinaa retie. Ebi ne sɛ akɔdu w'adwuma wura hɔ a yɛde krataa ma wo yi. Wo, afei na me, kane deɛ na ɛyɛ honam fam. Afei deɛ, yɛrebɛkɔ sunsum mu. Tumi nyinaa wura ne Nyankopɔn. Yɛnte aseɛ? Tumi nyinaa wura. Hwɛ, Nyankopɔn mma sɔhwɛ a ɛboro yɛn so mma yɛn so. Sɛ wobɛkum nnipa, gye sɛ Awurade aka sɛ ebia mmra mu. Na sɛ wowɔ gyedie te sɛ sinapi aba a, Nipa dasani ntom gye sɛ Nyame ama ho kwan sɛ ebia onua yi ne brɛ na aso na wo ne onua nya sɛ wo afei na me bɛ deali wo me deali wo honhom fam. Anyɛ me dɛ ma me nka nkyerɛ anyɛ me dɛ ɛno nko ara na anyɛ me dɛ. Ɛntwa yie ɛntwa yie na deɛ ɛkɔbaeɛ ne sɛ me nua no baabi a meyɛ adwuma sɛbi me papa na meyɛ adwuma no ɔyɛ sɔfo panyini but ɔtumi bie n'ano ɛm sɛ voice na ɔde baeɛ no Wamfa ne wamfa deɛ ɔno yɛɛ no, ɔtumi buee n'ano kaa sɛ, Baabi a meyɛ adwuma, hɔ yɛ abosomfie, na ɔbuee n'ano didii. Tete na wapɛ w'adwuma. Hwɛ, kukuru kukuru no gyae a, keka keka ɛbɛgyae. Sɛ wo ne wo nua no moko ntɔkwa na ɛkaa dan mu a, nka mepue ha mɛbia nka w'adwuma wura. Nti woapa kyɛw a, Yɛmfa saa akwannya yi so. Mesrɛ wo, momfa no adwuma ma me wae. Sɔfoɔ, ɔnyɛ bio. Ɔba pa nokorɛ, nokorɛ. Deɛ afa m'ani soɔ yi. Ɔba pa, ae, wɔmfa n'abrabɔ nto kyakya. Ɔba pa, yɛfi yɛ platform yi so de adesrɛdeɛ a ɛnni kabea ama yɛ wura. Afa n'ani so. Yɛ wura Obiri Yeboah. Okay, Madwoa. Bishop Nana Kwadwo Obiri Yeboah. Bishop Nana Sɔfo meba meba. Madwoa wɔ so. Wo bra sɛ odwa toɔ o. W'asɛm a wode ba ha n'ano fi ada no ara, n'adwuma wura yi no adi. W'agyae mu anaa? Ante na infact metee saa na ɛyɛ me yaw o. Me ɛbɛyɛ 3 days me nna da because ɔyɛ me nua mentumi mma n'adwuma mmɔ no. Ɛna sɛ sɛ ɛnyɛ duabɔ na ɔbɔɔ me no a nka me memfa me ne me nua asɛm mma hɔ. Nti na na me adesrɛdeɛ na mesrɛ mo sɛ momfa n'adwuma wura no kyɛw. Sɛ mepa no kyɛw, nea me nua no ayɛ biara, me ne no aka biribiara ma yie atɔ yie nti mesrɛ no ɔmfa me nua no adwuma ma me. Cause me koraa meteeɛ na ɛyɛ ayɛ me ya. Madwo Mentumi yɛ nna. yɛ yɛpagya yɛ mu a wobɛte sɛ yɛafa onua no adwuma. Ɛyɛ ma obi anka bio. Ɛɛ sɔfo. Fletcher pakyɛw. Fletcher pakyɛw. Hmm. Eti yɛn nso so yɛ gyina ne kyɛw. Na okura sɛ ɔsɔfoɔ bi a na ɔwɔ radio mu Kwadwo Fletcher n'ankasa na ɔwɔ hɔ wɔyɛ adwuma ɛɛ eh, Spirit FM, Fox FM. Yɛwɔ Kwadwo Fletcher ankasa a sɛsi a nyame afrɛ no a radio no onim ɔno nso kora kɔkaa no nkra ee ɔsɔfoɔ na ɔsɔfoɔ na woso wobɔ dua ɛna ɔsɔfoɔ no Kwadwo Fletcher original Kwadwo Fletcher. Ɔno nso so nim ho hwee. Nti ɛkɔtwetwe nsɛm bae. Yɛsrɛ yɛ wura bishop mm, mm. wada wura ma bishop wadeɛ wo nuanom ni wo nua apostle yankyerɛ so na meka sɛ na mmom na sɛ ma mu nkɔmmɔdua ka kyerɛ Fletcher sɛ wɔmmɔdua Fletcher ɔntumi mmɔ nipa no nkɔmmɔdua dabi wɔntumi nyɛ saa bio ɛnɛ deɛ Fletcher ayɛ yi ɛnɛ yɛgyina wɔ noa ne mfomsoɔ so ne yɛwura yɛ apaw kyɛw san fa no adwuma mu ma yɛn mfomsoɔ no di aba wie nti yɛsrɛ wo ɔhene kɛse N'ano fi ada besi na n'akatua adeɛ a yɛn sɛ yɛbɛyi wadi na ɛyɛ 24 20 wo sika no kora kam right uh, next time ɔbɛtoto ayampia wɔ radio so ame ahwɛ mahu sɛ case 3 mpakyɛ wo din Mpakyɛw mede sɛ w'abɔ nsu. Awia yi. Awia yi deɛ bɔkɔɔ na me ba abarimaa no yare na me se me ba. Asɛm no nyinaa ne sɛ, wohu sɛ berɛ no kɔ Asɛm ti. no nyinaa ne sɛ me ba no na ɔkɔ sukuu, ɛwɔ hɔ a na asɛ wayɛ wɔyɛ gidigidi wɔ sukuu mu hɔ nom. Nti me wɔ fie na obi frɛ me sɛ sɛwa wo ba no yare ɛna me kɔ. Nti me kɔɛ na meka kyerɛɛ madam no sɛ me ba no ɔse me ba no ɔnni hɔ nom. Nti maame ne madam no koraa yɛ ntɔkwa kakra na me pie ɔse me nkɔ ɔma me hu na me pie. Nti me kɔɔ apɔ na meka kyerɛ no sɛ akwadaa no ɔse yareɛ no koraa starte na me se ah na sɛ me menim sɛ akwadaa no koraa ɔyare na ɛsɛ sɛ yɛde no to hospital mu nso ɔno nim no nti bi a na mede no kɔ na wakɔgye aduro ɛna me sɛdeɛ adeɛ no esi yɛ no adeɛ no ntimi nko nti ɔmpe mpɛ baabi mɛmfa akwadaa no mfa na ɔse n'adamfo bi yɛ sɔfo ɔsahwi Nti me fa no kɔ nti mede akwadaa no kɔ kɔdii 7 days wɔ hɔ nom. Me baɛ manhunu ho so hwee. Nti ɔhɔ a na yale no asan aba na ɔworɔworɔworɔ ne ho na mese dabi Stephen sɛdeɛ yale no si ha akwadaa no si yɛampɛ baabi amfa akwadaa no anwura a wei nyɛ yaleɛ kwa. Wɔsee kyesɛ me saa de wo kɔ sahwi hɔ nom na ɛnyɛ hɔ paa deɛ a baabi ɛno a mɛyi sika de ama sɛ fa akwadaa no kɔ da. Ɛna mese hɔ nso paa deɛ nyɛ adeɛ sɛ mɛyɛ dɛn mɛkɔ. Nti no Wɔmmɛmpɛ Kumasi a baabi bebree wɔ hɔnom, abibidurofo wɔ hɔnom a yɛbɛnya baabi a akwadaa no, yɛbɛhwɛ no ama ne ho atɔ no, ama yɛn nyinaa nso yɛasom adwo no. Mefrɛ no koraa a, wɔmfa. Afei mekɔ fie koraa a, mekyia no a, ɔnnye so. Wɔmpɛ m'anom kasa koraa yɛ dɛn atie. Na mese mesrɛ mo, mede ba abɛdaa mo, na mpamokyɛw moaboa me. Me ba, wo ba barima no wanya mfie sɛn? Ɔkɔ 18 years. 18. Dɛn na ɛyɛ na wo sɛ ama wayɛ kekakeka? Ɛba a ayɛ sɛ high fever no, na ɔkasa kasa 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 saa. Anadwo koraa na ɔpue abɔnten. Ɔtumi, baabi a mete ne baabi a ɔte, ɔtumi bɛdu me hɔ bɛyɛ one o'clock. Nti me koraa mesuro sɛ obi koraa de bɛtumi de biribi abɔ no apira no. Nansa yi sei, mewɔ hɔ ara na obi frɛ me bɛyɛ 1:30 anadwo one. Wɔse sɛ wa wɛ na mese mpakyɛw mewɔ fie o mada. Wɔse bɛhwɛ ɔba no na ɔgyina obi kaa ho no. Mekɔɔɛ na ɔgyina obi kaa ho tutututu Ɛdɛn kaa no. Prosper mahu sɛ Prosper no a ne maame ko ama no no waka ɔyɛ a na wayam sign ɔse memma no Obi kwan no. kaa obi private car wabɛ parke no obi fie ɔgyina ho bawee ɛna me sister no sɛ Prosper wamma. mente mente deɛ woka no. Mɛfɔ obi kan mɛ mɛ subscribe sese ni se ni se. Wogye ogyina kaa no ho tututu kaa no ho nneɛma. Ɛna mekɔɛ na sista no frɛɛ me, sista no me ne no yɛ free. Enti wɔfrɛɛ me no, ɛna mekɔɛ na mekɔtwee no na mede no yɛɛ dɛn, mede no baa fie maa no bɛdaeɛ. Enti ɛwɔ Prosper hɔ me ara ba na. ma wo maame nwie Ɛwɔ ma wo hɔ maame ara na nwie. yareɛ no, ɛwɔ hɔ ara na ɛkɔ bɛyɛ 2 weeks, ɛba a, Ɛba no kekakeka saa, wɔyɛ ne ho hwee nyɛ yie, wɔtumi worɔ ne ho na aka ne nika ketewa, boxer, na ɔde nenam. Boxer ne shirt, ɛno ano. Shirt, wɔworɔ na ɔnenam saa, na nkurɔfoɔ reka sɛ, Ɔbɛn, me ne bɛrima yi atena ase, so ɔmmea kwan sɛ ɔmpɛ sɛ me ne bɛtena ase koraa ka kyerɛ no sɛ, akwadaa no problem no, yɛmpɛ baabi mfa no nwura. Ɛno ara ne sɛ memfa no nkɔ sahwi nkɔtena asɔrefie hɔ, na mese hɔ nso menkɔ. Baabi bebree wɔ kurom hanom a wobɛnya baabi de obi bɛtumi ahwɛ no ama ne ho atɔ no. Enti bɛyɛ baabi a ɛbɛkɔ nso a ɛbɛhu baabi a adeɛ no firi no. Ɛna mpɛ sɛ wɔn ehu baabi a yareɛ no firi a ɛbaeɛ na obi a nipa korɔ apɛ aduro de aka akwadaa no ama ne ho Wode no atɔ akɔ no. hospital? Ae mede no kɔ ɔnom Dɛn na nnuro. dɛn dɛn na doctor ka? Nti sɛ Doctor no doctor rehwɛ no a dɛn nti na ɔde bɛhyɛ wo mu sɛ yareɛ no a ɔyare gye sɛ mede no akɔ baabi nso ansa? Doctor no wɔhwɛɛ no wɔse ɔnyɛ adwene mu yareɛ sɛ ɔnom aduro no deɛ a yareɛ no bɛkɔ nso Na mohwɛ ma no nom? wɔnom aduro no nso so yareɛ no Ɛbrɛ ase a na asan aba gidigidigidi Me ara na paa. meyɛ, me ara na meyɛ ne yareɛ koraa, me ara na mehyɛ da yɛ saa adeɛ no because woyɛ adeɛ na mempɛ deɛ a saa na mɛyɛ because I Prosper, go school akɔyɛ wo fashion meba a meba meba. meyɛ Prosper, business. dɛn na ɛha wo pɔtee? Dɛn na wo maame ne wo papa yɛ a wompɛ? Ne kwan sɛ wɔde by force yɛ adeɛ a mempɛ no ana? Bra nkasa mu no ma me, bra w'anim. Pɔpii ne mɔmi. Aha, Simple. pɔpii ne Ne kwan mɔmi. sɛ wɔyɛ adeɛ a ɛyɛ ɔhyɛ ɛno ano no simple. Dɛn na wɔyɛ a ɛyɛ ɔhyɛ a wompɛ? Ɔhyɛ one. Ɛde nti na me ka me kɔyɛ fashion wɔ SS. Wode by force twa me tiri no. Ebia nka mede yɛ fashion. Ebia metwa pictures ne nnoɔma nnoɔma bi a mɛhu sɛ no me kɔ SS a mɛkɔ akɔyɛ fashion sei ne sei nti a me take me designers. Ne kwan sɛ wode by force yɛ dɛ twa me tiri no. Ɛno nkyerɛ sɛ me kɔ gyina ne pufu akɔ. Hwan na ɛde by force twa wo Basaa tiri nwi? basaa. Hwan na ɛde ba? Poppy. Wo papa? Ah, by Ɔyɛ wo force, dɛn na ɔde Poppy. by force twae? Sɛ bi a onim sɛ bi a mekɔ school akɔyɛ some nnoɔma basaa basaa o deɛ nti by force na ɔde ayi no mia me mene saa no. Gyina Mia hɔ wo, mekɔ wo papa mia wo SS mene? ma perform yie. Me ara na mehyɛɛ da amperform yie because meyɛ clever boy. Clever boy deɛ meyɛ clever boy paa, me ara na mahyɛ da amperform yie simple. Adɛn na wohyɛɛ da sɛ wompɛfɔm Because yie? yɛmfa adeɛ by force ɛnyere me ti, ɛntwa me tirinwi by force. Kyerɛ sɛ wo papa hu sɛ wo tirinwi no afu ɛna watwa ama wo? Dabi dabi, na me take me designers. Me take Designers ne because deɛ mede he? hyɛ me so sɛ mekɔ mekɔ SS akɔyɛ fashion. Ɛhɛn, nti wonyi wo ti? Me mɛyi me take ne designers but me take ne advantage saa na meyɛ no sɛ me kɔ SS woyɛ me wrong a me nso mɛyɛ wo wrong me ntake right thing ɛwɔ ɛyi exams perform stage a me mekɔ exams a wo bɛka sɛ bi a sɛ ni sɛ mefa nneɛma serious serious dabi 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 meyɛ ne saa da because ne kora deɛ yɛ nokware meyɛ fashion a fashion na mekɔ yɛ ɛno nkyerɛ sɛ mekɔ Prosper, saa saa na ti sɛ fashion na wopɛ sɛ woyɛ wɔ school fashion na mepɛ sɛ ɛna wo meyɛ papa ne wo maame mpene so aha nti na woboa pa? Wo so boapa na woyɛ saa nneɛma no? Ahaa mehyɛ da deɛ ɛɛ mehyɛ da yɛ because woyɛ adeɛ na mempɛ deɛ a mfa ho sɛ nsuansoɔ bebree bɛtumi aba me so because Okay me ba, mfa by force ɛnyɛ wo adeɛ a maame, mempɛ. dɛn na wo maame yɛ a wompɛ? One, sɛ me take biology ka sɛ me take phone ɛyɛ starte me business business things a mehwɛ me business things a na wafa phone ama me ɛno nkwan sɛ ɔteatea me ɛdidi m'atɛm na waka nnwom a ɛnyɛ So wate aseɛ? Ɛna two, mɛmfa by force ɛm ɛnkɔ me hɔ ɛnkɔ hospital nka sɛ sɛ me menkɔ nom aduro by force anaa sɛ sei. Because ɛno koraa no, ansa na wɔde mɛkɔ aduro so koraa no, wɔ ama nom aduro no koraa no, hwɛ sɛ sei ne sei ne sei na ɛteɛ because ɛmfa by force nyɛ adeɛ ma me. So wate aseɛ? Meyɛ akora bi a me mempɛ ntɔkwa, menko ntɔkwa, medidi atɛm, medidi panimu atɛm, meyɛ right thing, mɛyɛ busy a na ebi a adeɛ a wayɛ a wayɛ wayɛ a mempɛ no, ɛno na mɛyɛ busy a mɛhyɛ da ha adwene kakra because training no manyi a. Mede asi me so no mekɔyɛ fashion no deɛ me take advantage wɔ pictures me use phone me yɛ sei me yɛ sei take advantage because designers no mummy sɛ atare ɛhyɛ no na sɛ ɛyɛ fashion fashion designers ohun na nya fashion no nhyɛ ɛno ano no. Awerɛho. Wiase awerɛho. Awerɛho. Ase nyɛ dɛ. Ti mfe mfe sei ni na Prosper nte apɔ. Prosper deɛ ɔso ɔnyare o. Ɔno ɔso ɔnyare. 2 years papa no atumi adi akyire ama eh. Ae papa no sɛ ɔne wɔn yɛ fɔ wɔn nyinaa wɔ papa no hɔ na yareɛ no ba a na ɔba me hɔ nom sɛ ne ɛ ɔnom aduro no sɛ ɛte ne ne so kakra me hɔ no ɔma ɛna me hɔ nso ɔba a ɔma me nna ɔbɛtumi ayɛ dede wɔ fie hɔ saa baabi a mete ɔbɛtumi ayɛ dede wɔ hɔ saa ntɛm hɔ na wɔn kasa ɛna mu sɛ sɛ maame m'ani ammere a me se mesɛ mede ba abɛda mo na wɔn aboa me na manya baabi wɔ papa no ɛde n'ani ahwɛ akwadaa no yie. Dabi dabi dabi. Saa fie no a ɔte no koraa inside koraa me wura hɔ bio because wo wura hɔ a mfuturo nko ara wokɔ wokɔ na ɔmo akɔ wɔ so na waba a ɛno nko ara sɛ ɔkyerɛ sɛ ɛno nkyerɛ sɛ ɔyɛ dɛ ɛdi ma tɛm ase akɔ sɛ mpanyinfoɔ agorɔ wɔn bɛn nkyerɛ sɛ di ma tɛm Wo maame nom nsa? fie hɔ na me wura Mese hɔ wo maame wo maame nom saa nsa? system fie hɔ mfuturo ne deɛ mekɔ koraa me nan so bɛyɛ fi nti me nkɔ hɔ da simple ɛno ano no Okay. ebi anyɛ by force Okay. aha maame mi da ase. Okay. Sesei yɛn yɛ bɛhwɛ ama woanom aduro ɔho. Gye bi akɔyɛ me blood test sɛ me wura mu a ɔmo nyini me ansa na ma nom aduro because ɛno koraa ɛyɛ me hu because nti ɛwɔ de me fam no deɛ bi a attitude no bi a me pɛ sɛ me yɛ business fashion a de nti na wama me kwan na sɛwi se ne se ne se nwura mu kwan ne nwoma nwoma me de ɔyɛ saa koraa na hwɛ na me pie afiri ofie koraa nhu me biem. Ɛnna ɔde wo kɔ asɔre. Bɛka sɛ Meba, Prosper, ɛnna wo maame de wo kɔ asɔre. Prosper, ɛnna ɔde wo kɔ gyina asɔre dɛm. Fashion yɛ fashion, business a ɔyɛ business. Mate aseɛ, mate aseɛ. Fashion no deɛ ɔbɛyɛ, yɛn bɛhwɛ. Ɔsɛ fashion na ɔpɛ. Ɛnɛ wo maame de wo kɔ asɔre? Ɛnɛ mekɔ asɔre, me ne me sister na ɛkɔ asɔre. Dɛn na wokɔ yɛ wɔ asɔre hɔ? Mekɔ, mekɔ bɔ, me like sɛ asɔre deɛ, me, mekɔ asɔre deɛ a mekɔ. Asɔre a wokɔ? Mekɔyɛ anwoma. Wokɔ yɛ dɛn? Kind things a, wobrɛ ho ase. Na wa take advan like ahobraseɛ ne nneɛma nneɛma a akɔ asɔre a akɔ yɛ ana kyerɛ sɛ woyɛ nyame ba so ase. Nti ɛnɛ wokɔɛ woayɛ nyame ba. Aw me me kɔɛ me yareɛ me ɛfa ho sɛ bia me ti bɛyɛ me ya me kɔ na me yam ya saa yɛ me ya ɛtra me kɔ friends hɔ me kɔ maduma koraa na me kɔ na me friends ɛyi boys no gu hɔ a me ba na me yam yɛ me ya me ti yɛ me ya ne some style bi nti yareɛ no ahodoɔ bebree nti ɛkɔ ne wei aba ɛkɔ ne wei aba because pressure no ɛwɔ me so ɛma me nya fie. Kyerɛ sɛ yɛteetee wo wɔ fie nti ɛma wontumi nsisi wo ho so. Ahaa me ho nsisi me so ɛno ano no. Ok mepɛ nneɛma num a wo maame yɛ a wompɛ ɛna nneɛma num a wo papa nso yɛ a wompɛ. Sɛsɛ wo ti no wo sɛ afu. Ah. Nti ɛwɔ sɛ woyi ma me. Mepɛ sɛ meyi koraa firi so because ayɛ tan. Ahaa, meda ase sɛ woagye atom. Nti deɛ biom na wo papa yɛ a wompɛ? One, sɛ me take advantage sɛ meyɛ me serious thing business a, na mepɛ mepɛ phone a, onim sɛ ɔmma me bi a, hɔ na wamfa mankɔ baabi akyirikyiri anaasɛ bi a ayi aha sɛ hwee anaasɛ sei because mehyɛ me dan mu koraa no ayɛ dee a, ɛmfa ho sɛ mɛtumi akɔ perform anaasɛ bi a mɛkɔ akɔyɛ biribi because ɛno ɛma mekɔyɛ ebi a ɛgye me sɛ akɔ mekɔ baabi Na sɛ ebia friends no ɛɛperforme stage a na makɔyɛ dance ɛwɔ programs ɛno nnoɔma nnoɔma ne music ɛɛ dance musics ne nnoɔma nnoɔma ɛno gye me so akɔyɛ dance ansa na mayɛ dɛ ebia menya baabi si a matɔ phone no bi ayɛ dɛ ayɛ me fashion things business ɛno ano no. Ok nti na mehwɛ nneɛma a wo maame yɛ a wompɛ eh ɔpanin a wobɛne eh Kwaku Steven bɔ mmɔden sɛ wobɛfa ahoma no na nea anim yi ara hwɛ ah aberanteɛ kamakama kama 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 Prosper deɛ ɔso ɔnyare Nea ɔte mu no biribiara yɛ, nso awofoɔ ne yɛn a yɛaka yi deɛ yɛnim nea ɛrekɔ, nti kwan a ɛbɛfa so na aba mu aka yɛ sɛ ɔyɛ intelligent, ɔnim adeɛ, ɔnim adeɛ, ɔnim adeɛ. Prosper, wokɔ sukuu na wodi sɛn? Ne sɛ mekɔ sukuu no na meyɛ just. Adɛn nti na exams no woanyɛ? Yɛ study by one SS one ɛyɛ SS JHS form 1 to 3. Ɔn, ɛna sɛ aban sɔɔ mu saa no, me, saa time me duru one no, aban sɔɔ, ab, saa time na aban asɔ 1 to 3 exams, ɛsɛ saa time na aban asɔ mu, na saa time president o, asɛ, saa time na Dramani, John Mahani Mahama, president, best president, a ɔyɛ Ghana, Dramani, na ɔ, ɔ, John na Dramani ne pɛn so Mahama. no, ɛna sɛ eduru hɔ no 1 to 3. JHS na aban soo mu nti woyɛ exams koraa no yɛtumi ka sɛ no ɛkyena koraa no ayɛ dɛ no no ɛyi yɛyɛ exams wie a sei ne sei ne sei a ɛmfa ho because yɛde yɛ test kɛkɛ yɛhwɛ sɛ ɔyɛ clever so ase but no nkyerɛ sɛ yɛ yɛ take Okay pastor wonim biribi seesei no nnuro no a yɛn yɛn yɛ bɛhwɛ wo deɛ wo nyare but yɛn yɛ bɛhwɛ na wahyɛ yɛ bɔ sɛ ti nwi no koraa wɔn deɛ wɔn nyae wo a wobɛko yɛn bɛhwɛ sɛ nnuro a ɛɛ yɛde bɛma wo bɛnom yɛn a sɛ wo sɛ wo maame ne wo papa wonyɛ wɔn nni Sɛ yɛ deɛ ɔgye yɛ di. Dabi dabi me Yɛ mpɛ kɔ sɛ nye adeɛ bi. by force. Yɛ nfɔ so yɛ nfɔ so papa sɔfo de bɛ ma wo. Ɛ mesɔ ɛgya Steven bɔ mmɔden sɛ ɔbɛfɔ wɔ ahoma. Ɛ girls brɛ mu ɛ. Ɛ woatie maame yi asɛm no yɛ ma awerɛho asɛm sɛ aba mu a kama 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 na Auntie Adwoa nso nkyerɛ n'adwene ne yɛnkɔ. Ah, sɛ sɛ deɛ eh, m'adwene kyerɛ wɔ me ba Case mmienu na yɛaka yi. Eh. Case mmienu, Oboshi Ah, oh, ɛne. Eh, case mmienu deɛ sɛ eh, Obolotwi. Sɛ sɛ Nyame ayɛ adom, sɛ woware ɔbaa, na sɛ ɔbaa no fɔn a, ɛyɛ w'adwendwene. Obi koraa se wɔnhwe ɔbaa no yie. Na sɛ Nyame yɛ adom na sɛ ɔbaa no nso yɛ kɛse a, ɛdeɛn nti na wompɛ? Woayɛ fine woman te sɛ wo koraa barima no woahwɛ ɔbaa no yie. Enti ɛwɔ sɛ ɔne wo ɔdeɛ tena, na kwan bi a mobɛfa a asomdwoeɛ bɛba. Na ɔbaa no ayɛ kɛseɛ, ne pɛ na ɔde yɛɛ kɛseɛ. Ɔno ɔnom deɛ Nyame yɛ, enti wo nso wonim deɛ Nyame ka. Enti ɛsɛ me ne wo mmienu nyinaa tena aseɛ na yɛhu kwan korɔ a ɛfaa so a kɛseɛ no baeɛ. Na ɛnnɛ yi meforo kaa yi a mete sɛ mekɔhyiaa maame bi. Maame no paa ne to no ɛna mese ei na saa toɔ wɔ deɛ ɛfiri he? Nkonkɔn no wɔde biribi a mode kyekyɛɛ sɛ yɛto yɛ na adwɔso dwɔso yi. Wɔn nso deɛ no dwɔso ɛyɛ ɔno ara ne body. Enti ɛwɔ sɛ paapa wote w'ani na wohwɛ ɔba na ahwɛ ɔyere nka sɛ wayɛ kɛse nti wompɛ no. Wompɛ no sɛn? Wɔ ɔso saa koraa a wotumi di deɛ wo a wopɛ biara. Oh, womfira no ntoma ma me. Ayi, wodi fufuo, mesi fufuo asɛm. Wodi fufuo a, ɛtoa no, woyi toa baako a, Adeɛ kye a, ɔsɛ yi toa baako. Ɛno koraa berɛ nnim. Ɛno ara sɛ wokora si so na ahuruhuru sɛ yɛ a, ɛkyerɛ sɛ waa ɔkɔn da ho. Ɛdeɛn nti na ɛkyerɛ sɛ wobɔ ne w'ansɔ am sɛ ɔnkɔ? Ɔkɔ ɛnyɛ yie. Papa, mesrɛ wo, ware w'adeɛ na gyaa mmaa bebree no. Ah, woware ɔbaa wɔ so ɔsebɔ yi, wɔfa nso a ɛsebɔ yi, na afei kɔsi ɛnkɔsi, kɔdɛ nkɔda. Ɛdeɛn na mmarima yi, ebinom yɛnyɛ ma mo? Mma awerɛhoɔ nku maame no, mma ayamhyehyeɛ nku no. Wɔso wɔn wɔyɛ agyapadeɛ, yɛayɛ mmɛ, yɛasan ayɛ ntoosi. Yɛsan yɛ ankaa. Obi a ne ho ɔden koraa a wɔse ɔyɛ feafea koraa no, wɔntumi nyɛ saa adwuma no. Enti sɛ woyɛ saa kwan no deɛ a, na woanyɛ no yie. Bɔ mmɔden na fa maame no, wonguare no a, fa no kɔma n'abusuafoɔ. Adwuma a ne ne yɛeɛ no, kyɛ na fa ne deɛ ma no, na agya wɔntena ne baabi. Ɛnyɛ saa mma awerɛhoɔ nku no, na wonwuiɛ a, wonnim nea ɔbɛnya. Na mesrɛ paapa a wo ba yɛ adeɛ, mepaakyɛw bebree, mesrɛ wo, wadaworoma. Yɛn nyinaa na yɛdiiɛ na yɛnyaaeɛ. Wompoo nkwadaa yi, wode wɔn ahyɛ ɔyam kama, ɛyɛ. Na mmom saa yadeɛ kakra yi a abɛtɔ yɛn so yi a ɛde awerɛhoɔ aba yi, ɛna yɛpɛ sɛ yɛn nyinaa yɛ yɛ yɛsika ase, yɛdwendwene ho, Dabi, me kwa me na me yɛn gyi nyinaa sɛ me hu yare kwan a o. yɛbɛfa so a Me ana me yɛ biribiara the ayɛ steps, ba me nyare. ɛhɛn, So na ara se. ɛnokorɛ ɛbɛtɔ yie Asa nti me mesrɛ aduro no koraa no. Yɛn maame kɔ bɔ ɛbra steps, mmɔdene obi a paapa, otu ba ɔba bɔ ɔba pan mmɔdene me a bra because na the yɛnwene same ho, fam kwa me na me agya gyi mu di atiefoɔ sa. adaworo So ma so obi bɛsɔ ɔmo bi a ɛwɔ Nyame hɔ, na wei ɛfrɛ wo na woamfa a, agorɔ no ɛnyɛ dɛ, yɛsrɛ wo, wowo ba a, ɛnyɛ wo nko ara wo deɛ o, sɛ wɔhyɛ ɔyɛ ma na wo nko ara wo dea, wɔpie deɛ a, the whole Ghana, Central region, yɛn nyinaa yɛba, obiara tumi soma no bi, enti mesrɛ wo bebrebee, bɔ mmɔden ara na bra na yɛhu kwan koro a yɛbɛfa na yɛahwɛ yɛn ba, ɛfiri sɛ yɛba yi, wɔyɛ yie a, me girls megyina yɛ koraa, mɛtumi anya bi, papa bi a yɛfrɛ no ɛɛm, Agya yaw a ɔte ha ɔtɔn nneɛma yi. Da biara mekɔ a wɔsoma me. Me da biara mama 100,000. Bɛgye na fa kɔtɔ aduane di. Ɛnam yɛ kurom ne kɛkɛ o. Mene no baabiara. Enti bɛtumi aba sɛ aberanteɛ wanya baabi atena na wayɛ yie a, wo koraa wohu me a wobɛtumi ama me sika. Yɛn nyinaa yɛ dea. Yɛbɔ mpaeɛ sɛ Nyame bɛboa yɛn na yɛde yie atoa yie. Asomdwoeɛ nko ara na yɛpɛ. Okay, Meda adwo ase. abrɛ mu ɛ na maame difoɔ mɛkyɛ ntoma no ma yɛn. Na na mɛ mɛsrɛ ɛɛ yɛ sista ɔbɛtena yɛ nua yi nkyɛn. Ɔkae sɛ bɛɛma no baeɛ ɔbɛsrɛɛ sɛ ɔpɛ baabi atena ne adeade. Ɔbaa a wakɔwura ne fie sɛbe mprɛduasa ɔnyɛɛ ne ho adeɛ. Ne maame ne ne papa gye wo ahwɛ wo ara. Fa no sɛ woman yi ne so nipa bɔnefoɔ koraa deɛ Ghanafoɔ mmaa nyinaa yɛnhunu bi da. Na nka wopem akokɔ bɔne a na akokɔ pɛ di akyire. Na nka hwɛ maame no ne papa no a wɔatua wɔn gyee woɔ. Ɔbaa yi wɔmpɛ adwuma. Ɛɛ ɛnte a yɛnya kyerɛ sɛ ntoosi a mokɔdɔeɛ wo ne ɔbaa no ara adɛn na wokɔ mete ha woammɛfa me ne mankɔdɔ ntoosi no adɛn na wokɔdɔɔ mmɛ no woammɛfa me ne mankɔdɔ wo ne ɔbaa no na ɛkɔyɛ abɛfuo no ɛyɛɛ dɛn ɛna woankasa mmerɛ bi a na woyɛ adwuma no wokaa sɛ adwuma no wontumi Enti ɔbaa no nkɔpɛ besia mmɛhyɛ mu a, yɛnya no nteɛ sɛ ɔbaa no ara na ɛkɔpɛɛ saa tam no 5000 de bɛhyɛɛ mu. Ɛna ɔbaa no, wo se wo ne no agyae koraa a wonhu no, ɛyɛ den a n'ano na worekɔ ayie. Wokɔbɔɔ wɔbaa no nua abesia ayie no nso, ɛnii bosome o, n'ano Memeneda yi a ɛtwaa mu a Memeneda ɛbɛn na naawɔtwe yi ara yi ɛna ayie no mokɔeɛ. Enti wɔbɛn sɛbe ne so baafo wonhyiaa bi da. Mmaa no a na ne wɔn reba fie hɔ no, adɛn na bere a ɛto ɔpentene no, wɔampɛ saa mmaa no bi akyira kwan ne wɔn ammɔ bra? Da biara no, yɛde gyimifoɔ hyɛ afudu ase, yɛde gyimifoɔ hyɛ abrabɔ ase. Ɛrekɔwie sɛ asekyerɛ ne woɔ deɛ a, wɔse wɔbaa, wo so gyimifoɔ deɛ, ɛnsɛ sɛ ɔtafere bie. Me ne mmaa anyansafoɔ na ɛbɛtafrɛ. Ɔrekasa no, mete sɛ ɔrekasa seesei n'adwuma sɛe. Wo ara wokura w'awo ntaafoɔ, woresan asisi ɔbaa. Hwɛ, mmarima bi nim ewiase wɔ hɔ wɔ hɔ yi no, ɛhyɛ mmaa nsa. Deɛ mmaa tumi yɛ anadwo dasuom wɔ dwaeɛ ne mmeammea bi no, sɛ barima bi a ɔwɔ ɔyɛ badwendwen ba, ɛyɛ ba nyansani no, anka wahunu wɔ ba a, anka ɔbɛbu nkotodwe. Sɛbe ɛnyɛ ado, sɛbe mprɛ aduasa, yɛnka sɛ. Hello. Pacho wo din. Pacho wo din. Me pacho. Me gyina ne John boy. John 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 yɛnkɔ. Mo ei ɛnura birthday deɛ na yɛ special o. Kɔ w'anim ma me kɔ w'anim kɔ w'anim John John kɔ w'anim kɔ w'anim. Ma me nkɔ m'anim. Mama me werɛ aho. Menya kɔɔ bi firi baabi a maame yi tenaeɛ. Ɛ papa no ɔboa nsɛm a ɔka nyinaa ɔboa. Mama nsɛm na ɔka ne nyinaa wahyɛ me maame yɛ ya papapapa 28 years. Mama woantumi anyɛ ɔba yi ho adeɛ, n'abusua ntumi annye snap akɔtoa mpo a annom o. Na deɛ wo nkekakeka yi kyɛ sɛ ɛntɔ aso mu a yɛte sika kɔtɔ aduro ma yɛ yerenom sɛ ɔmo nom na ɔmo to nyɛ akɛseɛ no, wo deɛ woanya bi, wopo, meboa. Adeɛ a sɛ na wafa yɛkeka no saa no, sɛdeɛ wokae no, ɔmmra na ɔmmɛka n'asɛm yie, sɛ ɔka n'asɛm na antɔ aso mu a, mama ɔnsum no na ɔnkɔ, sɛdeɛ ɛteɛ no no, ɛnni anaa? Ma menkyia, meda ase. Right, 0322 494 771. Hello. I'm very fantastic woman. Fantastic one. Meda ase papaapa. Sɛdeɛ me nua Dwamboa di akyi pɛpɛɛpɛ no, me nso metoa so paa. Na mɛsrɛ papa no yie. Wate aseɛ? Mmaa kɛsefoɔ no, megye di sɛ ne yere no, ɔkɔ wale no, menyɛ sure sɛ no wɔ so sei. Ɛna megye di sɛ na nka ɔso a, anaa sɛdeɛ wɔsi yɛ no atantantan deɛ no sɛ ɔso ɔso no, ɔkɔfa no hu. Ɛnyɛ obi na ɛka kyerɛ no sɛ ɔnkɔfa deɛ ɔso. Nti sɛ wɔtwa adeɛ no mu ara, tu adeɛ mu ara, ɛnyɛ ɔkɔte kɛkɛ sɛ ɔso ɔso nti ɛnyɛ nan. Ebi ɛnyɛ yɛ ɔso sɛ deɛ ɛnyɛ ɔne ɛhwɛ mu amena, ɛnyɛ hɔ ne ɛhwɛ. Adeɛ atwa sɛ ɔyɛ ma no ma no so ne no, ɔnkɔ no nkɔ nkɔyɛ. Yɛ deɛ yɛntu no fo sɛ ɔnyae. Dabi, mekɔ wo pɛ no nti na akɔfaeɛ. Na mede ma no bɛsie kora no, yɛn nua bɛma no a ɔbaeɛ no ɔse ɔbɛpa akyɛw no, yɛda no ase. Because wontumi ntwa nua da, wontumi ntwa wo nua baa da paa saa. Ɛma no nyɛ yie. Nti sɛ nnɛ woagye atum na woanu ho sɛ woabɛ bɛpa akyɛw a, yɛse yɛagye atum na mmom hwɛ na woankɔyɛ biom. Because bɛma deɛ ni kwan sɛ ɔtwa wo nua ba dapaa saa. Nti maame na ma me pɛnsi na obi so mmra. 0322494771 hello. Hello anapa. Neɛ na. Maame. Wo so wakyia o. Meda me so ase me ne ne kasa deɛ na ɛkum yɛ anapa wonim ah Auntie Badu se yɛnna Nyame ase ma wo awodan deɛ yɛda Nyame ase Awurade nyɛ wo kɛse anapa menim maame a ɔbɛtena hɔ yi ne ne kunu Na nokorɛ berɛ bi nni hɔ, Mickey koro pɛ. Woba Step ha a, yɛn nyinaa yɛkɔ saa kuro no a wɔkaeɛ no hɔ kɔdɔ ntoosi no bi. Na wɔn dan no, na ɛyɛ store dan. Na ɛnapa kuro ketewa mu store dan, na wɔatwa mu de nnuro agu fa, chemicals a wɔtɔn na wɔda fa. Na awerɛhosɛm ne sɛ, wɔdwane wɔ fie, wɔba fie mu na wɔabɛda. Frank no, papa no, yɛfrɛ no Frank, ɔno tumi tete hu sɛ me yere no rekɔdwale a, ɔbaa yi so. Ɔkɔduru fie hɔ a, ɔbɛsɔ gya anoa nsuo ama no abene no, na ɔno bɛdi nkɔmmɔ bɛwie ɔbɛtuatua no gya na Frank de ɔba abɛhyɛ dan mu hɔ awie kɔ. Ɛda a me cup yɛɛ ma no, ɛyɛ awaresɛm, obiara ntumi nka. Ɔbaa no kɔdwareeɛ a ɔreba no, ɔbɛtoo so, ɔnyaa daade tenaa abɔntene bama no nso ɔwɔ wɔn anim hɔ ara maa barima no wiee. Obi rekɔ no a ɔbaa no repue no, ɔbaa no damfofoɔ gyaa ne mpaboa hɔ maa maame wei frɛɛ no sɛ, Sista, mesrɛ wo gya wo mpaboa bra bɛgye. Wanka ho asɛm da boro bosome mmiɛnsa ɔne Frankie anko. Ɛda a ɛhantee bɛrima no ara, wo yere nso ware sene woayɛ sɛ aturu deɛ. Ɛda a ɛhantee no ara no, ɔbaa no kɔdwaneeɛ a ɔreba da foforɔ na ɔde nkotodwe guu n'anim sɔɔ ne nan. Frankie sui sɛ akwadaa. Asɛm a maame buee n'ano bisaa no ara ne sɛ, Frankie menso woaka? Ɔno ara na ɛsɔɔ ne mu pagyaa no firii fam. Papa yi ɔwɔ ɔnɛ ɔnhwɛ yie na me me m'anim nyɛ. Okay. Mate ne ɛna. 0322494771. Hello. Ah, ɔba pa na mepakyɛw w'apɔm te sɛn? Bibi ne takyi ɛsɛ so. Ɛna mbutu a akɔkoraa meka sɛ Nyame nhyira wo paa. Na awiei panyin kɛseɛ bi tie wo ma menkyia no paa Nana Daafo Adomakɔ ɔtɔ so mmienu. Sɛ hene, ɔpaa program yi nni agorɔ koraa, Nana, kia o. Ɛ, kakra a meka ne sɛ, me nua baa no a ɔdii kan baeɛ na ne kunu se wayɛ kɛse a, ɛno nti no wɔnhunuu bi da. Saa na ɔbaa pii kɔpɛ sɛ nkɔmfɔn anaa? Nkɔmfɔn ne ɛnka sɛ woanhwɛ no yie. Me, mɛsrɛ me nuanom mmaa no, Wo ne barima te mfie baako, mmienu, mmiɛnsa, 25 years na ɔnyɛɛ wo ho adeɛ na ɔno te hɔnom. Hwɛ hu sɛ barima no wampɛ wo. Wo ne barima tena mfie baako, mfie mmienu na woka sɛ ɔnkɔyɛ wo ho adeɛ sɛ ɔse ɔnkɔyɛ wo ho adeɛ a, pɛ baabi fa wo tiri fa. Because saa barima no yɛ obi a ɔmpɛ wo. Susuan paa sɛ sɛ nka ne te 25 good years wo ne no abɔ bra te fie ɛna nka ɔyɛ wo ho adeɛ a, nka ɔbɛyɛ wo sei. Ɔntumi nyɛ wo saa. But yɛkyɛɛ no wafa wo sɛ mpena bi na ɔne wo tenaeɛ na ɔne wo awoɔ nti ɔtumi yɛ deɛ ɔpɛ biara na ɔkɔ. Nti mɛsrɛ me nuanom mmaa no momma mo ani nna hɔ paa na Nasimbɔwerɛ so mmarima no wɔn aba kuro yi mu paa. Nyame nhyira wo. Okay, hello. Maame na. Pacho wo din. Ah, nyame asomdwe nka ma me wa. Ɛnka wo so. Woyɛ sɔfo ba no nie. Kumase. O, mede waduru abepa kɔkɔ so. Ɛɛ, ɛnɛ me ba ba na me nua ba bi wɔ hɔ n'ani wɔ sɛ nyame nhyira no. Na na kasa a mepɛ sɛ meka no sɛ ewiase no mmarima no mu bi wɔ hɔ nom a otie bo. Bɛrima wowɔ hɔ no sɛ woamfa buo paa ma wo yere a mfa saa na ɛya. Ɛne sɛn? Sɛ wobɛfa mpena wɔ wo yere akyi paa na wo yere ani gɛnigɛni na wode no retwam a, na ɛyɛ ade a ɛte akoma papapapapapa. Na yɛn nuanom mmarima no bi wɔ hɔnom a, deɛ wɔyɛ no, wɔhwɛ yie, na so nsunsuansoɔ no bɛba a, wɔanhwɛ a, wɔnhunu ano. Esiane sɛ ɔbaa wɔ wei, da biara meka asɛm yi sɛ ɔbaa te sɛ bosom. Bosom deɛ wohu ne mogya mu. Enti wo ne ɔbaa yɛ biribi a na woahwɛ no yie. Ma memfa no ntoɔ. Me nua bɛrima yi a ɔyare yi, mɛsrɛ papa no a ɔwoo ba no, ɔdawuroma. Wei sɛ Nyame yɛ adom na sɛ ɔbɛyɛ president, ɔbɛyɛ MP bi a, wode bɛhoahoa wo ho. Ɔba TV so koraa a, w'adamfo bi abɛsra na me ba na ɛgyina TV so no. Mɛsrɛ, deɛ bɛba biara no a ɛwɔ sɛ woboa ma akwadaa no nya n'ayaresa no, yɛbɛsrɛ papa no sɛ ɔmmoa na biribiara nyɛ fine. Maame Naa, meda ase. Alright, 0322494771 hello. Adela. Ah. Adela ma hi. Agya, brata. Ah, me me yɛ dede kakra gu w'asom nanso fa kyɛ me agya. Akora me machine yɛ a w'ani tua mebɔ adwuma. Ante na awiɛ me do aduru Aggrey Junction. Na ayɛ a na ɛyɛ me ya papapapapa sɛ mmarima nom bi anya mmaa nom binom a wɔn tete wɔn de wɔn fa saa kwan wei so. Na adɛn nti ahyɛaseɛ no a ɔkɔ akɔse ne pɛ sɛ ɔpɛ no na ɔbɛware no, bɛrima no mebisa no sɛ wahu sɛ ɔbaa no ɔso anaa sɛ ɔhuu no sɛn ansa na ɔreka saa asɛm no kyerɛ no? So wahu? Aduru mmerɛ a mmarima no bi nsua nyansa, kyerɛ sɛ adwene bi a ɛda mmarima no bi tirim no, wodwen ho baabi a wonte aseɛ. Yɛbɛsrɛ me nuabarima no ɔmmra na ɔmmɛka asɛm ma ɛntɔ nnipa asom na ɔnnya ayamfea no a wɔtoto no na yɛntena hɔ mmarima mmarima no bi no a wɔn adwene nyɛ adwuma no ngu mmarima no bi anim ase saa. So wahu? Nanso na yɛbɛda yɛn maamenom nso ase, yɛnom a yɛtumi ayi mmoa paa wɔ yere pa deɛ. Ante na meka mekyerɛ wo sɛ w'akonya a wote so yi, Ɛɛ Nyame anim nokorɛ sɛ nka Nana Akufo Addo dee na ate so paa nti na nka Ghana nka yɛ nsu biem nka yɛ nsu Nyankopɔn nka mo ho nhyira a mode hyira ayi akunafoɔ ɛnɛ me maame yi nso ato nwom ama m'ani agye papa so ahu ɛno na Bible se yɛnyɛ na nipa sɔre yɛ yɛnenam abosom so ne yɛtwa nkokɔ ne nnwan de da abosom ase ne nipa te hɔ brɛ yɛntumi mmoa yɛ yɛ ho yɛ ho Antena. Bertha Nyame medase nhyira wo ase. medase Ase pii. hello hello. Last caller yɛnkɔ. Ah, nso meka ne sɛ yɛde awia no ase kwadwo no sɛdeɛ wabɛpa kyɛw yɛbɛsrɛ ne mpanimfoɔ no sɛ wɔn nso de ne bɔne bɛfiri no na adwuma bi a ɔyɛ no nso wɔatumi atoa so ama yɛn. Ana yɛn nua barima no nso a wagya ne yere no na ɔrebɔ ɔbaa bi a ɛnsɛ mfa ɛnsɛ mfata no, ɔnhwɛ no yie na wiase no woanto wo bo ase a wobɛkyi a na afei de woabɛsi w'ananmu. Nti Nyame nka wɔn nyinaa ho na wɔn adwene mmra fie. Okay. Ɔdɔfoɔ video yi a hwɛ me starte mfiri ɛyɛ abaayewa yi a wanya free visa yi a UK 6 months ei me anka me ho pere me girigirigirigiri yi sɛ obi atua sika atuatuatuatuatua almost 3 years ni ɔnyae da biara yɛde yɛbɛfrɛ no da biara yɛde yɛbɛfrɛ no na sɛ wode Nyame adom akwanya sɛ yɛaba abɛto hɔ ama wo a ose menkɔ maware nti menkɔ ɛdɛn na bɛɛma bɛyɛ wo Ɛdɛn na bɛrima de bɛyɛ wo? Ɛbɛwie akyire koraa mpo wobɛhu na wagya wo asi, na wode w'anim atwa vee na wote hɔ, wo na wobɛ wode wo se bɛsi wo se so aka sɛ, Ah, mehuu yɛ anka, nso na aka akyi. Nso na aka akyi o, ɔdɔfoɔ. Akwanya bi ba sɛ mma wo a, ma wo nan bɔ wo to turu mmirika kyerɛ sɛ, me ne wo koraa mpo anka mɛkɔ akɔduru hɔ koraa ansa na ɛyi ɛyi wɔde nneɛma me nneɛma mpo atoa me wɔ hɔ. Ansa na wɔde me nneɛma atoa me wɔ hɔ, na ada ose maware ɛna nipa no yɛ nipa bɔne ni. Ɔyɛ nipa bɔne ni. Ɔyɛ nipa bɔne ni. Adɔfoɔ, sɛ akwanya bi aba w'anim a, ɛntena wo to so, wate? Ɛntena wo to so. Tutu mmirika. Dwane na kɔkye saa akwanya no. Dwane na kɔkye no. Na memfa ɛyɛ ɛwei, odiyifoɔ yi die yi. Odiyifoɔ, wobɛɛdidi a, ɛɛ, woredidi na sɛ wobɛgyina wo nkyɛn a, ketewa, atere ketewa bi a wobɛte de ahyehyɛ nkwadaa no anim, anum mu anwanwanwanwanwa nti no, wopampam nkwadaa no. Kyerɛ sɛ wayi n'ani koraa ato nkyɛn. Wobɛka sɛ ɔnnim wɔn mpo, wobɛka sɛ obi mma na aba abɛgyinagyina ne nkyɛn. Odiyifoɔ, nti ɔkɔ kurom kɔka Nyame asɛm, amanfoɔ nso tie o, amanfoɔ nso tie. Hwɛ, ɔba fie a, na ɔba abɛdi ne Nyame asɛm. Hwɛ ateetee a ɔde ɔbaa yi fa mu. Hwɛ su ama ɔbaa yi esu. Na ɛma nso a yɛn nso ano yɛ pere anka a 18 years girl deɛ wokɔ aware ase sɛn? Wɔn a wɔanya ɛɛ 30, 29 koraa mpo no, ebinom nwareeɛ. Na wo 18 years, woasan awo nkwadaa four. Hwɛ wɔn ɛ. Hwɛ wɔn. Ɛyɛ a na bebree no ara ɛfiri yɛn mmaa no o, ɛfiri yɛn mmaa no. Mfiri yɛn a anka 18 years deɛ wonsesa wo nneɛma nkɔtena bɛrima so. Wompaake wo ho nkɔ nkɔtena bɛrima so. Aberɛ a wowɔ wo nsa ano adwuma, wowɔ biribi yɛ. Woantumi amfa nsa ano adwuma yi amfa ammɔ bra o. Hwɛ. Mom yɛmfa wei ntu yɛn ho fo. 18 years nkɔ awareɛ. Deɛ bɛma no si tie biara sɛ ɔwɔ sika o sɛ dɛn o, nya wo nsa ano adwuma anaasɛ nya biribi a wobɛyɛ na kɔ anim kakra ansa na woakɔ awareɛ ae awareɛ ase. Na mo yɛngyae sɛ da biara radio so, TV so, mmaa ɛ, ɛna me kunu ayɛ me sei na me kunu ayɛ me sei. Yɛngyae saa adeɛ no yɛ. Yɛnnyae saa adeɛ no yɛ. Na memfa ababaawa yi nso ɔno nso ɔse sister yi atwe ne sika yi. Monhwehwɛ mu yie. Biribi ni a monhwehwɛ mu yie ansa na moatu ho anammɔn. Nyɛ sɛ mofitii ara na moretu ho anammɔn. Ɛba saa no a, yɛbɛtumi akum obi ba ato atwene. Aberɛ a yɛbɛkɔ akɔhwehwɛ mu yie no, na ɛnyɛ saa na na ɛteɛ. Afei akora ɛɛ ɛɛ boy yi a ɔno nso high fever mompɛ no ntɛm na momfa akora no nkɔ baabi monkɔ sa no yareɛ na high fever deɛ ɛnyɛ yare papa sɛ ɛbɛ mu gidigidi paa na ɛte fa so ate wansa obetumi kora twitwi obi obetumi atwa sikan atwitwi obi. Nansa story bi a ɛbaeɛ, aberanteɛ no high fever saa ɛna ɔkɔ kɔtɔ nsuo mu, ɔte hɔ a ɔse me deɛ mɛkɔ akɔtɔ nsuo mu o, na ɔmo ɔɔka ɔɔka, ne ne nua bɛɛma amfii no, ne maame amfii no, deɛ ehu yɛ ara ne sɛ da koro wakɔ akɔtɔ nsuo mu awu, pra so, wakɔtɔ nsuo mu awu, ewu yaaya. Adɔfoɔ, fa wei fa tu wo ho fo. Na sɛ ɔba bi yare a, pɛ ho ntɛm pa ara, pɛ ho aduro na fa sa no yareɛ ntɛmntɛm ara ansa na ayɛ too late. Aha na mede wo bɛsi. Mesrɛ wo sɛ wobɛ subscribe na wa like na wa share na afei wode wo comment no nso ayɛ dɛn aba. Me din ara ne Queen Blings. Makra mo. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Coplan to tackle this problem. So Coplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.